Wei a. Broni bi oo na ɔde abibiduro sa no yadeɛ na broni no ho tɔɔ no no na ɔse oo you are wonderful doctor ɛna ayɛ Doctor Wonder seesei aka hɔ no. Mese nansa yi ara mekɔ hɔ nom na nnipa bu abu fa so no wɔyɛ adwuma. Ampa oo, da biara wokɔ Doctor Wonder Herbal Clinic a nneɛma ɛkɔ anim paa. Na deɛ ɛteɛ ne sɛ Doctor Mensah seesei ɛbɔ no mmara ne Doctor Wonder no bere biara wɔyɛ research, wɔsua deɛ enti nimdeɛ mu no wɔkɔ n'anim da biara. Ɛtɔ da bi a ɔne n'adwumayɛfo no nyinaa kɔ Bobiri Forest kɔkyerɛ wɔn adwuma no ani so te sɛ yadeɛ biara nni hɔ yɛ a Dɔkta Mensah osuro no. Na hwɛ sɛ ɔde abibiduro asa buroni fitaa yadeɛ ma no abɔ ne nsam ama no. Sɛ woyare na woduru Dɔkta Mensah ɛbɔ no mana ne Dɔkta Wonder hɔ a, wo haw nyinaa to atwa. Seesei sɛ meka sɛ mebobɔ yadeɛ ahodoɔ din mmaako mmaako a, adeɛ bɛkye yɛ. Sɛ wote nka sɛ woyare a, kɔ Dɔkta Mensah Herbal Clinic. Deɛ ɔde abibiduro yɛ no deɛ, ebinom nte aseɛ bɛsi nnɛ. Ɔrekɔtwi, ɔne Guinness Depot na ɛdi nhwɛanimu anaasɛ ka sɛ wobɛsi Dɔkta Mensah Junction. Numbers a wobɛfrɛ nie, 0271 173 551, wei yɛ WhatsApp, anaa 0245 958 768. Deɛ ɛtwa toɔ yɛ 0209 500 273. Doctor Mensah, Doctor Wonder, ne nyinaa yɛ nipa korɔ no ara. Jesus, Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Me nua dɔfoɔ a wohwɛ me, gyina ne odiyifoɔ Samuel a mewɔ Manhyia Ahemboboa no, Agyaba Family House. Ɔho haw nti na ɛma migyina ha. Ɔhaw biara a ɛda wo so, sɛ amanneɛ na ɛda wo so, ɛka na ɛda wo so, yareɛ korankorɔ na ɛda wo so, wotɔne a yɛntɔ anaa, obi na ebu wo kwasea, obi regye w'adwuma afiri wo nsam, ɔbaa bi na esisi wo anaa, kɔɔto asɛm, naasɛ ɛyɛ deɛn, bɛfa me so ama wo, wo, wo a wohwɛ me no, woayɛ nhyira. Me din ara ne Odiyifoɔ Samuel Akwankyerɛ Agya. Ah Ɔbaa Kos, wonim sɛ wo bra panyin ne ne yere asɛm yi, ɛno a yɛantumi anka o. Yɛbɔ no bɔ no bɔ no bɔ no, ɔbaa yi se kyekyena a, wɔnware. Komfanko, hmm, asɛm wɔ mu o, biribi paa wɔ hɔ. Me deɛ sɛ me nua bɛɛma no ɔne makasa. Wohu sɛ nansa yi a na wɔka ne sisi yɛ ne ya, ne sisi yɛ ne ya. Ɛnyɛ ne sisi, biribi paa na ɛkɔ soɔ. Ɔnwaree foforɔ, wohu sɛ na ɛnte saa. Ah, ɛna m'adamfo ɔnka nkyerɛ me. Ah, na sɛ nnɛ deɛ wei deɛ ɛyɛ asɛm ketewa bi. Ɛnneɛ na tiefoɔ, obiara ntie deɛ meka yie. Barima duru bere bi a, ɛsɛ sɛ ɔyɛ wo ho aduru. Deɛ ɛma anigyeɛ ba wo ne wo yere awadeɛ mu no, mmuaeɛ no yɛ simple koraa. Aduro bi wɔ Semens Herbal Soap, Asokore Mampɔn. Yɛfrɛ no Semens Vital Herbal Mixture. Ne nsuo wɔ hɔ, ne topa yɛ nso wɔ hɔ. Na saa aduro yi, mmarima nyinaa frɛ no agan. Mmarima aduro a yɛfrɛ no agan no, ɛnni hwammɔ. Wo deɛ ne sɛ wobɛnom. Sɛ wopɛ mmarima aduro a yɛfrɛ no agan yi bi atɔ a, ebi wɔ Asokore Mampɔn, Semens Herbal Soap, ne mmeammea a yɛtɔn abibiduro ne aborɔfoduro dodoɔ no ara. Sɛ wopɛ no dodoɔ tu a, kɔ Danny Pharma, Kolinak, Misty, Apidank. Frɛ saa numbers yi. 0240 61 60 61. Barima duru a yɛfrɛ no agan yi, barima a wadi mfeɛ dunwɔtwe ntumi nnom bi. Sɛm manso. Sɛ yɛsisie ne kwasi awuo ko ade a ɛno ara ne Sompa FM asɛmpɛ nipa dwumadie so asa me nua obi wu kwase a sɛ yɛ asɔre mu sɛ yɛ wadeɛ mu sɛ yɛ adwuma mu sɛ yɛ mpratwe mu ɛno ara ne asɛmpɛ nipa dwumadie so Sompa FM 93.1 de asɛm ha nom biara wɔmfrɛ mmeranteɛ ne abadwafoɔ ɛwɔ nɔmba yi so na yɛtwitwa nye no 0546883287 anaa 0243585878 Sompa FM 93.1 asɛm kɛseɛ biara deɛ ɛno ara ne mmeranteɛ he program no so. Asɛm bɛ nipa na nipa no ara pɛ ne ho asɛm. Yabɔ yaba sompa sompa. Agyinamoa da hɔ awia ketee bi ɛredwene ne ho a yɛde akura bɛyi kyerɛ agyinamoa dua na wogye di agorɔ yi. Asɛm mpɛ nipa wae nipa na pɛ ne ho asɛm. Kusie pia wie yɛ busuo nso. Onipa dasani ɛde nkraman di n'akyi awia kete ɔkɔpɛ kusie akye noa. Sɛ ɔde nkraman yi fɔɔ so na sɛ anyɛ yie afe ansa na ɔde gya abɛgum. Ɔde gya gum na sɛ amoa no a ɔde mako bɛka ho. Na sɛ wo tiri anyɛ yie na sɛ kusie ampie na ɔpra mmerɛ pii a na asɛm mpɛ nipa o. bi sɛ, Asɛm mpɛ nnipa o, onipa na pɛ ne ho asɛm a. Ɔbɔfoɔ yi a mohu koraa, ɔdaa so kɔɔ n'anim biom, na ɔnkɔ nkɔhwɛ a, sɛ akyekyedeɛ ɛna ɔrebɔ gyitae, ɛna ne yere nso ɛto dwom di n'akyi sɛ, Asɛm mpɛ nnipa wae, asɛm mpɛ nnipa, onipa na pɛ ne ho asɛm a. Nkwadaa no nso so abɔ kyankuo no, na ebi redi asa, ebi nso rebɔ yɛn nsam a. Ese ɔbɔfoɔ ansuro, esiane anumɔdɛ nti, ɔbɔfoɔ kɔnwene bɛdɛ, ɛyɛ n'adwene sɛ ɔbɛsesa nkyekyedeɛ aba fie. Ofiri aseɛ sɛ ɔsesa nkyekyedeɛ yi. Yei na ɔbaako bi bisa. Wiɛ, abusuafoɔ, yɛma obiara dwo. Sompa 93.1 ne Sompa TV na ɛrekyeakyea mo no. Asɛmpɛ Nnipa dwumadie berɛ adu sɛ yɛde brɛ mo. Pɛ baabi tena ah, na tie asɛm mu asɛm paa. Ɛnnɛ, haa, kɔkɔte wɔde baabi bɛpam kyekye nnɛ. Kachika Adona Kafacha. Ɛnnɛ bɛyere papapapapapa. Na yɛnsa adagyeɛ koraa no, yɛbɛkɔ afutusɛm no so, na afei yɛaka gya gum gidigidigidigidigidigidi. Bible aka asɛm bi wɔ Deuteronomy 24 verse 14. Asɛm no na mede bi yɛ mfatoho de ama wɔ. Wɔse nhyɛ ɔpaani mmɔborɔni hiani yɛ a wɔfiri wo nuanom anaa ɔhɔhoɔ a wɔwɔ w'asase soɔ wo kuro mu no so, nhyɛ no so. Na ɛnnɛ Asantefoɔ Bible no etiri 34 nkyekyɛmu 17 no na madane asɛm de kɔɔ sɛ, Nhyɛ wo kunu hiani mmɔborɔni ahometeɛ wɔ sikasɛm mu, sikasɛm mu. Sikasɛm mu, Ah, aberanteɛ bi wɔ se wɔfa wo ne me yere nkasa, nkwaseasɛm a wɔdie no, sɛdeɛ wɔsi fefe me no, wɔfa ɛdene. Eh? Kyerɛ sɛ aberanteɛ se wɔnware ɔbaa no. Metie aberanteɛ asɛm, metie ɔbaa yi asɛm a, ɔbaa yi wɔnyɛ bɔne bi a ɛsɛ wɔfa so gyaa no. Na meka sɛ ɔbaa nso ɔma ma excuse. Ɛna ɔbaa no pieeɛ. Na mese, Bɛrima, nsɛm a woka yi, biara nni hɔ a ɛsɛ sɛ wogyina so gyaa ɔbaa yi, na adɛn? Ɔsan ɔfa, biara nni hɔ koraa a mefa so gyaa koraa mɛgyaa no. Adɛn? Ɔsɛ, ah, ɔfa me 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 hɔ a na me sika san na ɛsa. Na mese, ah, saa. Nti nka wo ware baa no, meyɛ bo afari na me sika nsa. Na wɔyɛ wo agyaba kwaku a. Abusuafoɔ, mmaa a motie me nnɛ da yie, Bɛrima no ɔnnya nwaree baa no na ɔkɔyi n'accounts, ɔmiamia ne phone hwɛ n'accounts a na n'ani agye. Ɔware ɔbaa no wieɛ na yɛtɔ bidie, yɛtua light bill, yɛyɛ sei, yɛyɛ sei, ne kyɛ sɛ ne sika saa na ɛsa. Ei, ɛnsɛ wo kunu hiani mmɔborɔni anibere. Mesrɛ wo, ɔbaa, expenses no, Twa bi to gu. Barima yi, wonim n'ahoɔden wɔ sikasɛm mu. Mm, ɔbaa, nhyɛ wo kunu sɛ wɔnyɛ nea wɔntumi. Nea wɔntumi. Ah, ɛyɛ nokorɛ, wo nua awu, ɛna wagya nkwadaa akyiri. Na wopɛ sɛ barima yi nka, wɔmfa wo nua no mma a wagya yi akyiri no nka ɔno ne deɛ a ɔne wo awoɔ no ho, na wɔnhwɛ wɔn. Barima no, ɔntumi. Ahometeɛ ne amemenemfe. Ɛna ɔde ayɛ ato mu. Meka kyerɛ wo sɛ bɛrima no ne dɔ so bɛte papapapapapapapa. Nea ɔbɛtumi no, ma no nyɛ. Ayie koraa na ɛbɛba wo fie a, ma wo kunu wɔnyɛ nea ɔbɛtumi, na nnipa yɛ nea ne ho bɛtɔ no, nyɛ deɛ amanfoɔ pɛ. Ah, mfa wo kunu ahoɔden nto nkyea. Mfa wo kunu ahoɔden nkɔto nkyea, ɛfiri sɛ ɛyɛ Wo nua w'akyiri mma mmienu no, barima a ɔnyaa no wareɛ no, ɔyɛ politician. Ɔfa sika kwa. Maka maka. Politicians no, eh, wɔn di aba sika. So ho. Every politician, in general, Nigeria, Nigerian politicians, eh, Senegalfoɔ, eh, Guineafoɔ ne baabiara, wɔn they consume government's money. Enti ɛnka nkyerɛ wo kunu sɛ, 'Me nua kumaa no ne kunu kɔbɔ nsaa sei, enti kyenkyen ara a ɛsɛ okunu kɔduru hɔ. Yɛmfa obi ahoɔden nto nkyea, Panyin Kwaa na ɛkaeɛ. Ɔse yɛmfa obi ahoɔden nto nkyea. Ah! Ah, Zuma Nelson ne akoa bi a obiriki no rekɔko no, ɛyɛ wɔbɛbo no, wɔbɛbo no agya Kwaa Paa se nkwadaa deɛ mo anyimi. Yɛde obi ahoɔden to nkyea. Yɛso yɛn nsa de si yɛn nea yɛbo. Yɛnse obi nsa mfa nsi yɛn bo. Ma barima no nyɛ nea obetumi na expenses bebrebe no edum barima gya. Maka maka mentwe nsan. Expenses bebrebe na wosesa gu barima no so no ebedum ne dɔ. Ebedum ne gya si afɔn. Enti kikiri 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 woanhwɛ yie a wɔgye sɛ hane. Wɔkɔ long time. Ɔbaa bi bɛka kyerɛ yɛn sɛ ne kunu asɔre anɔpa afa shirt agu ne kɔn ho. Wate ayi paste ato brush so asɛ nsuo wɔ glass mu. Okogyina afɛn so wɔ n'akyi sɛ deɛ ɛwɔ paste no. Wɔde ah bra Kwame na ama wonyɛ ne ntɛm ɛfa sika ma nkwadaa nkɔ sukuu. Wɔn awie o. Wɔn yɛ late o, wɔn yɛ late o. Ah na deɛ na ɔyɛ n'anim hɔ no bɛkɔ akɔyɛ. Ɔkɔɛ na brush no da nsuo ne glass no so. Ɛne nnɛ. Wɔkɔ deda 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 deda. Aberanteɛ bi firi Mesuam, Asokɔ Mampɔn, kuro bi hyɛ hɔ, Mesuam. Awo aka ne yere ɛna ne maame ne ne nua baa ne ɔno. Wɔn de no reba Aprade, Nkwanta hɔnom na wɔn abɛfa kaa na wɔn de no akɔ hospital. Na ɔbaa ta ɔbaa no a waka no ɔduru baabi a na ɔde ne nsa si ne kotodwe ɔntumi nkɔ. Na ɔse maame ɛnea wo ne sista momfa no mmra kakraka na me medi kan wɔ Aprade junction na mafa mapɛ taxi de ahyia mo. Ɛne na ɛbɛgyina ha ɛkasa yi. Ɔduru hɔ a ne ba hɔ dadadadadadadada wɔhwɛ nneɛma edi ahim no a a wɔn ayɛ brɛbrɛ yɛbɛhyia no yɛbɛhyia no wɔn duru Aprade nkwanta a fawu a mpamokyɛw ayi brɛ bi wɔhyɛ yellow shirt bi a wɔduru afa trɔtrɔ kɔ wɔduru ha no wɔduru ha na trɔtrɔ fɔ kurom anaa kurom anaa Kurom anaafo no bi, ɛduru baabi a yɛasan line a, wɔmfa nnipa nyɛ hwee. Duru baabi a yɛasan line a, trɔtrɔ matefoɔ mfa nnipa nyɛ hwee. Na ɛduru baabi a ayere so paa, ɔse kurom anaa, wofiri no emu no ho ara na ɛba wɔbɛtwɛn wo. Bɛrima no kɔ dadadada. Eei, adeɛ akye wamma, adi nansa, nnannan, naawɔtwe aba, bosome aba, ɛne sɛ mete ha a mekasa yi. Ɔba no akɔwo koraa ma seesei akwadaa no kɔ sukuu. Obi baeɛ na ɔse ah na asomasi wɔ wɔn na ayi wɔn bisabisa sɛ asomasi wɔ wɔn na adamfo no ah mehu no boɔ sɛ so ɔyɛ galamsey ebire bi o na wɔmae abusuafoɔ sɛ bɛmma to apenten wɔbɛkɔ don't overload your husband. Mɛmma no nyɛ ne expenses no nyɛ overloaded. Na why? Ah, wo ne wo sikani yere nkɔ competition wate. Wo ahia wo kunu ne sikani ha bɛmma biara hia ni mɔburoni atitiw mɔyere mu ansa na wanya sika. Sɛ wo yere adamfo ne kunu yɛ politician na wɔne saa politician ne yere no kɔ competition a wo brɛ. Papapapapapa wobɛbrɛ wobɛ sweat paa na so hmm abusua mese ɔbaa ɛnhyɛ wo kunu anibereɛ ɛwɔ sika ho ɛyɛ by all means wobɛgye sika afiri wo kunu hɔ deɛ na ɛma no nyɛ ntoatoaso ntoatoaso na nkɔfa bɛɛdi bi mɛyaa ne kɔm ah na ma ne kwan ma wɔnyɛ nea ne sikasɛm bɛduru ho, anyɛ sɛ ɛto apenten a, eei, kukuro wɔ hɔ a brane nni aku, wɔkɔ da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 . Maame bi hyɛɛ ne kunu ara sɛ, Bɛrima, seesei woammɔ pirebuo bi amma yɛn a, daakye bi wonni hɔ a, me ne nkwadaa yi wɔfa berɛ ne hene. Agya bɛrima no ahoɔden no timi kokoo no nya nyɛ ayi na agya ɔkɔgyee bosea tata de bɔ sida bɔɔ so kamakama na Buronya duruiɛ no ɔbaa no wɔ nneɛma bi a ɔbubu ma bɛrima no so na ɔse ei Akua wonim sɛ makɔgye bosea paa de ayɛ dɛn sɛdeɛ ɛbɛyɛ na daakye bi anam ɔsɛ deɛ bɛyɛ nwa yɛ ho ɔno ɛsi aborɔsaa me yɛne no koraa no yɛnsa antɔ ntoma ma no Papa no se da no sɛ ne tuo ne tuo wɔ ne ho a kɔkum ne yere no. Ɔse da na ne tuo ɔno nko bɛkum ne yere no. Hɛ! Mesi ha kyea mo pii. Don't overload your husband. Ana nyɛ deɛ n'ahoɔden bɛ. Nfa kunu ahoɔden kɔto nkyea. Nka sɛ eh, maame wuyɛ asoma asi kunu ɔbɛbɔ nsa ase. Wonim baabi onya ne sika. Ah? Wonim baabi a onipa no wonya ne sika. Akwa bɛ to adwuma bi deɛ bi a na tuo na atwe de gye wo sika. Dase bere dwamena. Okay. Mesi ha yi a. Ɔmo no momfa 22 minutes bi nka mi ne yɛnkɔ ntɛntɛntɛntɛntɛm. Yo, katakyɛ dase. Eh, yɛnkyia yɛ tiefo ne yɛahwɛfo a wɔhwɛ yɛ YouTube ne ade nyina. Katakyɛ ɛyɛ dase. Eh, asɛm wei no ɛyɛ ade a ɛpira ɛpira mmarima no binom. Na woka no sei a na wanhwɛ yi a na obi nkɔ. N'ano no yɛyɛ program bi ma de bɛto so ma nipa bi kaa sɛ akɔnhomabɔ nso yɛ baabi a akɔnhomabɔ nso yɛ baabi a. Hmm. Baabi kakra a mɛtumi aka no sɛ baabi a na woka sɛ ɔbaa bi ne awoɔ kaa ne ne kunu anaa ne yere a ɔde ne kɔ mesuam. Wokɔtena wokɔ hɔ anaa kɔbi sɛ ɔbɛka kyerɛ wo. Ɔhɔ no deɛ kakra a mɛtumi aka advice nipa sɛ yɛnhwɛ bi a na hospital no a ɔbaa no ɛrekɔ no n'ahoɔden ntumi na ɛno deɛ ana yɛbɛka hyɛ sɛ sɛ wonya nyem ɔbaa no na de ne kɔ hospital na pa bam deɛ a in fact waha adwen. Ɔbɛ sɛ ɔkɔ wo. Sɛ ɔmo tuatua ka nyinaa. Sɛ deɛ ana yɛ pa bam na wodwane saa deɛ a ɛnde ana ha adwen na deɛ ɛkɔ so paa no katakyɛw keesi bi aba ho anaa nneɛma bi abɛsensɛn wiem wɔ yɛ Kumase a sɛ akɔyɛ sɛ yɛ Kumaseafoɔ mmaa no bi de ahyɛ wɔn adwene mu sɛ kyinkyin a ɛsɛ sɛ barima na sɛbe ɔyɛ ofie nneɛma anaasɛ sika sɛm oyi. Ɛno nti ɔwɔ bi a na ɔde tetɛ. Ma menka asɛm kyerɛ wo sɛ, sɛ wopɛ w'awaleɛ yie paa ɛdu mmerɛ bi a, sɛ wopɛ sɛ w'awaleɛ sɛe ɛfiri saa nnoɔma no. Sɛ wopɛ sɛ w'awareɛ kɔ so nso a ɛfiri wo ɔbaa no w'ankasa ankasa. Yɛreka a yɛreka yi, ɔbaa bi wɔ sika bɔ n'asene paa nso ɔne kunu hu da. Kyerɛ sɛ n'adwene nyinaa da biara no mmarima deɛ ɛne wɔhu a wɔbɛgyegye de akɔma ɔbaa foforɔ. Ɛnyɛ yɛn nyinaa na ɛte saa o. Maka kyerɛ wo sɛ nyansa mmiɛnsa bi a mmaa nim paa no, emu baako ne nyansa a ɔbaa de ne sika esie ne kunu. Maka maka. Ghanafoɔ mmaa no bi ne ɛyɛ demanding sɛ sɛ kura deɛ kɛtɛkyɛw ɛyɛ too much dodo. Kyerɛ sɛ mfatoho Adeɛ a ɔbɛhu wɔ n'adamfo ho. Hwɛ, wedding, wedding ɛno a ne yɛka ho asɛm, wedding a yɛka sɛ ɛnyɛ yɛ yie. Hwɛ, ɔkɔɔ obi deɛ. Ɔnim nipa no ɔkɔɔ n'abusua mu. Ɛnso kyinkyin a ɛduru ne deɛ so a, nka ne kunu a ɔdɔ no, a ne yere nso a nka ɔdɔ no, ɛbɛtumi ayɛ biribi ka no abɛyɛ ne dea no. Hei, kye sɛ mepɛ nipa som asi deɛ no bi. Ɛbɛyɛ dɛn na wayɛ? Ampa, wokɔhyia obi a, obɛtumi akɔgye aban bɛsɛn adeɛ akɔ akɔyɛ. N'akyiri asɛm, obi yɛ wedding, picture nko a yɛtwaeɛ, but ɔbaa yi twa krɛ, krɛ, tuubu o, tuubu o, yɛwie na picture no, picture otwaeɛ nko a ho ɛka ɛnyɛ asɛm ketewa. Obi tumi kɔ han kaa, obi tumi kɔgye obi kaa, Any time a yɛnwie na car no akɔ a, ne nyinaa yɛ pressure a ɔbaa no de guu barima no so. Yɛbɛsrɛ, saa nnoɔma a mmarima bebree anyinyɛ stroke ne mmarima bebree adwane ne yareɛ nyinaa, most of them no firi yɛn yɛn nua mmaa no mu Ne bi. mmarima bebree barima wuo no. So ahu? Ne nyinaa firi saa. Enti yɛbɛsrɛ yɛn nua mmaa no bi no, da bia yɛgu asɔre dan mu bɔ mpaeɛ sɛ Awurade ma yɛkunu o, ma yɛkunu, Nyankopɔn maa wo bi, but ɛnam ntoma bi a wopɛ atwa Adeɛ bi a ɛbɛba so bi ɔbaa bi pɛ bi nanso pɛ a ɔpɛ no wɔ sika nso wɔgye afiri ne kunu hɔ. Meda wo Ɛyɛ ase. too much. Meda wo ase. Ɛɛ bɛrima bi ne bɛ ne bɛrima wu ɛyɛ expenses ya. Mm, eh, wo so waka waka ne bi. Ah, kasa kyɛ maka maka. Ah, ɔyɛ bu ɔyɛ bu mic no. Ah, expenses gu so bebree a wo bɛrima tumi wu. Ah. Na sɛ adeɛ wɔ katakyɛ expenses gu ntumi nsɔre. Ɛmpɛ mpɛ nim ka ho. Bɛrima pɛ nyini. Mpɛ nim ka koraa. Asɛm ba pɛ na wamoa. Ah. Bɛrima yi a ɔkɔ bɔ ɔkɔ ɔsɔfo ɔkɔ obi dɛm a yɛboro yɛka ne si sofa mu no. Oh. Ne bɛrima no na hu. Amoa. Wahu hwee. Okay, sɔfo. Katakyɛ bɛrima. Katakyɛ onyame pa na si fa wedding ring no bra. Yɛnkɔ. Anaa de wobɛhyira sɛ wofa ma me. Oh, mese fa bra. Ah, yɛpɛ sɛ yɛde yadeɛ bi dɛm ha. Asɛm mpanyinfo. Wode bɛba. Wode bɛba. Ɛwɔ brasmeet hɔ. Obi mu. Nana pia o. Katakyɛ bɛma nyame ɔnhyira wo. Asɛm no ano ɔden naa. Yɛn nua ma no, ɛwɔ mu sɛ dwom ayɛ dene, na na dwom ayɛ den mmom. Ɛnyɛ easy, ɛnɛ kyɛre wote koraa no. Wotumi sɛ akɔ 110 cedis and 120. Baa ne nyinaa no yɛreka no so no. Ebinom afa saa advantage no. Ɛfa so ɛmia bɛrima. Ɛna yɛma yɛn nua mmarima no nso hu sɛ nokorɛ Nyame anim ni, ɔbaa biara te ne fie, ɔnka sɛ bɛfa no bɛtena wo dɛm. Maka maka. Ɛnɛ maka maka na dɔɔso bia wɔ. Eti sɛ wonya nkokoduro kɔfɔ ɔbaa. Ɔboa ɔmono aka ɛɛ ɔsɔfo so aka. A yɛhwɛ ɔbaa yi sɛ maka maka no. Wobɛka bia. Na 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 wadaworo ma wotumi kɔfɔ ɔbaa no bɛtena fie deɛ a. Ɛyɛ wo na ɛsɛ sɛ woyɛ asɛdeɛ, na mmom sɛ ɔbaa no wɔ bi na sɛ ɔde akokoduro retaa w'akyi, ɛnyɛ kyenkyen a ɔbaa no mfa ne sika mmoa wo. Dabi, ɛhɔ nte saa. Wo bɛrima woyɛ na ayɛ ma no yɛ fa a, ɛna ɔbaa no nso ɛreboa wɔ. Na na wɔdaworo ma mmarima no bi so wɔ hɔ a, sɛ ɔbaa no antaake na ɔnyi, ɔnim sɛ ɔbaa no ɔkɔ dwuma adwuma ɔmmerɛ. Wafa no negative ɔho mm, demanded. Wasoɛ mu ɔ ne so yɛ. Na ne bɛte asi mu. Ah ɔ wode kɔ. Ɔn bɛrima no bi wɔ hɔ nom a ana ɔhene ne mmoa. Ampa. Ampa. Nyame hyira wo. Amen. Ɔn ebinom suro fie. Ah ne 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 asɛm no. Ebinom suro fie. Ɔn mmarima no bi wɔ hɔ nom a sɛ nana wadaworo ma sɛ Ɔbaa no yɛ sɛ, Oh, me kunu ayi ten cedis, sika nni hɔ, na memfa bi nsɔ so a, ɔbaa ɔbɛkyerɛ deɛ ɛwɔ nam nim ne aduane nim, ɔbɛyɛ kakabe na wei nkɔ yie. Woso sika na ɔba na abɔ ne ho mmɔden ɛna ɔde ayɛ aduane no, ɔwɔ so yɛnhwɛ hɔ. Na yɛka no nyinaa so no, mmaa bi nso so afa ho de bu ma mmarima no so mene. Enti yɛbɛhwɛ sɛ yɛn nua mmaa nom kwan yɛ wɔn fa so a ebinom ne yɛ tena because sɛ me mete hɔ yi na ade me kɔ toto yɛ papa despite a wadaworo ma ɛnkyɛ no mafa ahoma no masɛ me mene no maku me ho because edwom sika no ɔno ɔkɔ a nantwie serɛ no wɔkan ne podua na ɔde akɔgu fridge mu ne deep freezer kɛseɛ. Yɛn nso yɛkɔ a, yɛn deɛ no yɛ beef ne amane ti ɛna yɛtaa de gu fie. Nti yɛntumi mfa yɛn ho ntoto. Nti yɛbɛsrɛ yɛn nuammaa no sɛ, sɛ wokɔfa obi a sɛbi o, ɔyɛ masonni te sɛ me anaasɛ ɔyɛ mateni te sɛ me a, wadawuroma hwɛ me me pay so na fa wuro ruling no ma me na ɛmmoa me. Nkɔfa obi a ɔte akyire na ɔno atɔ kaa mmienu. Woyi so Benz, wotumi hyɛ furugu daadaa no sɛ bɛrima katakyie bi a menim no adwuma mu ya. Ɔnante wotumi sɛ ahemfofo ananteɛ. Wode me kɔtoto no. Meda m'akoma nim. Me nuabaa, sɛ ɛkɔba ne saa. Ɔdabi owusu na yusu Benz ɛna ɛnɛ so ɔhyɛ batakari mpatsɔ wode bɛsi afa si ɔbɛma mu sɛ wode menka asɛmmɔne ɔbɛma mu wate ase mebɔ no aba so mempɛ ho asɛm mmara aba so nti nana yɛn nua maa nom soso no ɔmo nyɛ yadom sɛ sɛ wo kunu sɛbio ne tebea ne ne bɔberɛ no nnuru sikani ɔtumi si fie a nkɔtaake ne mma nkɔduru baabi afei ohu wa no wɔ dwane ɛna menkɔfefa mafa mafa me bra wei ne ne ba eh, me bra wei wafirim ɛna mesewa Ɛna ne nua menkɔfa no mɛtena na akɔyɛ asɛm nyinaa bebree wotɔ mpaboa na wotɔ socks ɛba saa na asɛbe mprɛduasa ɛnyɛ eti sɛ ɔbaa bɛboa bɛrima a firi wakoma mu na boa bɛrima sɛdeɛ ɛbɛyɛ a ɔno nso ne ho bɛyɛ dɛ ɛbɛha no medase ma menyere bɛrima bebree ɛma ne tinte medase ah. Sɛ aborɔ ma sɛ kwantie mu so nti na ɔtu ɔnwonwan no ɔnkɔ no sɔɔto da yo ɔhene yere come in. Mepakyɛw meda ase na ma mentia atiefoɔ yi a wɔn tie Sompa 93.1 FM a ɛno ɛwɔ Kumase soa me ha sei nom no yɛkyea wɔn nyinaa baabi a obiara wɔ biara no yɛda wɔn ase na kɛtɛkyɛw bɛrima ɛnɛ ɔde asɛm aba Ah, me nso mɛka a mɛka. Ɛnnɛ me nso mɛka bi. Na deɛ meka nyinaa ne sɛ. Maka maka no nso wobɛka bi nnɛ. Ae. Ɛnɛ sɛ sɛ deɛ program no ayɛ maka maka. Ɛkyɛ ɔbɛrima. Ɛɛ aware akwantuo no a yɛtuo no, ayɛ sɛ baako wo nsa benkum redware nifa na nifa no nso redware benkum. Ɛnnɛ yɛngyae abrabɔ no mu nneɛma nyinaa ɛmfa mmɔ bɛrima so. Na deɛ nti a ɛyɛ a na ebinom deɛ no ba no saa no ne sɛ, wonim sɛ wo ne barima na ɛteɛ, ebia wɔyɛ bosome adwuma anaasɛ bodwabodwa bi a naawɔtwe anaa dɛre biara no ebia sei na wonya, wo ankasa wonim sɛ sika kakra ba ne ho ɛtɔ da bi a. Nanso mmarima no bi wɔ hɔ a, na ɔde ne sika asie. Wopɛ biribi a, ɔmfa mma wo. Da biara wɔmoa twɛdeɛ, ɛnyɛ sɛ ɔrepɛ broso ato o. Ɔbɛbue ne nsam aka sɛ ebia me yere Akua anaasɛ me yere Yaa, ɔbaa pa, ɛnnɛ deɛ gye wei sei na ebia worepɛ biribi a wode atotɔ no. Barima bi nnim saa adeɛ no yɛ. Ɔnim sɛ ebia ne mma no rekɔ sukuu no, nneɛma bi wɔ hɔ a, nyɛ dɛ biribiara na ɔbaa no bɛtumi abɛbisa wɔnom. Ɛnnɛ tea roll ne nsamena ne adeade yi a yɛn mma yi rekɔ sukuu a yɛde ma wɔn yi, ɛnyɛ biribiara na ɔbaa bɛtumi abisa barima nti barima no wɔ hɔ a ɛtɔ da bi a, ɛwɔ sɛ woyi sika a ɛmu ɔdu kakra de ma wo yere no sɛ gye na fa siesie fie, baabi a ɛto kyema no, fa hyehyɛ hɔ ma. Barima bi nim saa yɛ. Da biara ɔno deɛ ɔnni sika, da biara ɔhia dondo, ɔno nko ara na ɛbɔ. Na woreyɛ saa no, worepɛ ara kyerɛ sɛ ɔbaa no ɔnya sika bi a ɔnyi no adi mfa nkyerɛ wo anaa? Mmarima no a wɔhwɛ fie yie no, kɛtɛkyɛw, sɛ wɔhwɛ ne yere yie hwɛ ne mma yie a, sɛ ne ho kyere no a, ɔbaa no ankasa tumi hu sɛ naawɔtwe wei anaasɛ da wei sei deɛ me kunu ho nyɛ nti no, there is no way sɛ saa baa no ɔbɛka akyerɛ ne kunu no sɛ ebia wɔnyɛ aduane anaasɛ wɔmma no sika bi mpo mfa nto ne bɔtɔm. Mmaa dodoɔ no ara yi wɔn sika de ma mmarima to wɔn bɔtɔm. Barima a wɔyɛ responsible no, eh, wɔn fra, yɛbue ahoma no so wɔn fra a, ɛyɛ wɔn nka nokorɛ. Barima a wɔhwɛ fie yie no, adeɛ bi ni hɔ no, ne yere ankasa to n'abɔsoɔ mu anaasɛ ɔto ne pɛɛse mu yi sika de ma no sɛ okunu pa, gye to wo ho, anaasɛ ebia gye a wopɛ biribi a wode atɔ. Mmaa dodoɔ no ara no, wɔyɛ saa adeɛ no. Barima a wɔne suban a ɔde da biara wɔn atwɛdeɛ no, wɔn na ɛyɛ a yɛde saa adeɛ no di no. Na ma mensan nka nsi so Ante biom mode sɛ. di mmarima bi saa ɔho. Ae. Good. Ae, deɛ maka a maka. Wei nyɛ twe ma mentwe. Oh, dabi. Eh, yɛka mmarima deɛ na ɔkyena yɛka mmaa deɛ. Oh, menka mmaa asɛm o. Ah, ɛsɛ deɛ. Oh. Ɛsɛ deɛ wode gu yɛ so no. Dabi o. Meme se. Eh, wo deɛ woantumi anka bi na mede ma nwene wo deɛ baabi ade fa ne nyɛ na ma menwene ade na ne yɛ talking about mmaa a wɔyɛ saa. Ɔkyena no meyɛ sure sɛ mmarima nso deɛ bɛbɛ nyɛ saa. Ayi mmaa na ɛyɛ saa no. Saa na teɛ. Mepaakyɛw ɛnka me kasa ma me. Menka wo kasa ma na ɛsɛ da bia na sɛ yɛ na wo fight sɛ ɛmɛ ɔma a ɔmo nyɛ nso ɔmo asɛm na yɛ ka. Menka me kasa ma me. Wo deɛ kawa no tu na baabi abu fae no wo deɛ wo na. Menka ne sɛ awie ne kɛtɛkyɛw ɛɛ ɔmo no menka m'asɛm ma me. Menka w'asɛm na bibi bibi ama dwe deɛ mɛkyerɛ mu. Dabi nkyerɛ mama no nsi ansa. Dabi dabi mama no nsi. Ewie wura ma asɛm mu. Mama na ade ɔwɔ flɔ ɔwɔ flɔ. Sɛ mo ana mo ma kaa me kɔ. Ɔwɔ flɔ. Sɛ egensi wa I am on the floor. Please allow me to speak. Wode wo na wopɛ ho a wobɛkɔ fie o. Me nkɔ fie. Wokɔ hɛ bɛ bo papapa wo baabi asɛm baabi ako afa yɛ. Asɛm ɛkɔ adaa na nam wuram. Kɛtɛkyɛw bɛrima mede ma no sie no. Mmaa no bi nso wɔ hɔ a kɛtɛkyɛw wɔn mu nyɛ mmaa papa. Ɔmo nyɛ mmaa pa. Aha, now you talk. Oh, yɛ ama me nkasa nsi. Oh, gyae. O pele dodo. Gyae. Ah, maka maka. Twema me twene ma betwa ne kra kra. Mmaa no bi wɔ hɔ kɛtɛkyɛw. Wɔyɛ adwuma paa nso ne kunu hu ne bosome akatua da anaasɛ ne bɔdwabɔdwa a wɔyɛ no. Ne kunu hu sɛ bi a mahu sɛ bi a adwo anaasɛ abena ɛnɛ deɛ wanyi sika no ama mahu na mmom no Nkwadaa no hwɛ mu anaasɛ fie hwɛ mu no, wɔde sika no bi boa. Mmaa no bi nim saa adeɛ no yɛ. Yɛde yɛn ani ato so sɛ kane tete no a yɛse barima na ɛhwɛ fie, barima na ɛbɔ akɔnhoma, barima na ɛhwɛ mma, barima na ɛhwɛ nsuom no, wɔn no gye wo tuu. Fa w'adeɛ no. Mempɛ. Back to sender. Ɛmma me tuu. Saa nneɛma no a tete mmerɛ mu na ɛwɔ hɔ sɛ wokɔ awadeɛ a ɔbaa no nya adeɛ a ɔde reba fie na mmom ɔnya ka deɛ a ɛyɛ barima no dea no, ɛnnɛ Ɛnni hɔ biom. Enti mmaa no a wɔnim sɛ barima nko ara na ɛwɔ sɛ bere biara wɔkɔte mfifire na wɔsan ba a, obi wɔ hɔ koraa mpo a wɔnsan ntɔ, ɔnnim kwan a ɛtɔ so tɔ sprash anaasɛ roll-on de si fie sɛ barima nyi so, anaasɛ toothpaste anaasɛ biribiara, biribiara no, wɔbɛbisa barima no. Barima no kɔte mfifire ba a, na sɛbi ne ho reyi nka kakra, n'amɔtoa mu ne biribi reyi nka a, wasan aka akyerɛ barima no sɛ Bɛrima no ho bɔn. Mmaa no bi yɛ saa. Na wɔreyɛ adwumaden no, wo na ɛwɔ sɛ wohwɛ sɛ nneɛma bi a ɛbɛboa no ama no atumi ayɛ adwumaden a ne ho bɛte, ne ho bɛyɛ hwam, ne ho bɛyɛ kama no, ne nyinaa, ne ntadehyɛ mu nyinaa, wo na ɛwɔ sɛ wohwɛ nso no. Mmaa no bi nnim saa adeɛ no yɛ nti no, yɛnhwɛ sɛ bere biara yɛn kununom, yɛbɛsɔpɔɔto wɔn. Sɛdeɛ Bible sɛ yɛyɛ yɛn kunu mo boafoɔ no, bere biara yɛmmoa wɔnom, firi sɛ nnɛ mmerɛ mu, sɛdeɛ abrabɔ no si rekɔ no, sɛ yɛka sɛ yɛregyaa nneɛma no nyinaa abɔ barima so a, woanhwɛ yie a, Wo wo kunu no, wɔ ɔbaa bi a ɔno ayɛ krado sɛ wɔno bɛtumi asponsor wo kunu no, ɔbɛgye no afiri wo nsam, ɛbɛwie no w'ani abere, wode w'anim nisuo na waforo aba ha sɛdeɛ ɛbɛboa wo deɛ, nanso no nka ama yɛ blɛ no so twaeɛ a, nka ɛbɛboa yɛn nyinaa, mpakyɛw ma me mfa nsie a, ɔmo no back to sender de tu. Nsa kɔ ne nsa ba sɛ bɛrima boa ɔbaa a, ɔbaa nya bi a ɔbɛboa bɛrima. Okay, abusuafoɔ, momma yɛnkɔ ahoma no so ntɛntɛm na ɛnnɛ yɛhia berɛ kakra de bɛyɛ biribi. Okay, momma yɛnhwɛ nea waba ahoma no so sesiei. 0551 931 931. Hello. Hello. Yeah. Mama ni adwuma o. Adwuma yɛ bɛrima. Ah, meyɛ ɔbaa mekasa firi Asante Mampong. Ayo, wo kasa firi hene? Asante Mampong to nsuom. Ei, bɛrima wo mpɛ sua so. Okay. Yɛnkɔe. Yo, yɛ mema mo ne adwuma deɛ di kan. Na moakasa bi paa. Yo. Na meyɛ ɔbaa bi a mebɔ me ho mmɔden, meyɛ adwumaden hwɛ me mma hwɛ fie. Na mmerɛ kakra ni a m'adwuma afiri me nsa no, mate kɔkɔɔ teta paa wɔ fie. Nti seesei me nso so ma decide sɛ sɛ Nyame boa me na nso me saa nya anantwi foforɔ gyina so na sɛ meyɛ adwuma a, ɛneɛ me nso mɛhu kwan a me nso mɛfa so a me nso mede me sika ɛbɛsie yie. Firi sɛ meyɛ ɔbaa a meyɛ adwuma a metɔ samina, metɔ, mete, deɛ ɛsɛ ɔbaa yɛ de boa fie biara meyɛ. Na mmerɛ a me ho kyere me kakra bɛkɔ one year ni a metena fie no, ɛnyɛ yize. Bɛrima no akyerɛ wo. Nnwuma bi a ɔbaa ne bɛrima da a yɛfrɛ no Tunisia no a, ɛno bi na mewɔ mu seesei a. Tunisia. Ɔbaa ti hwɛ ha na bɛrima to hwɛ ha. Tunisia. Mema mo ani adwuma nti yɛ a na nsɛm no moka a, momma mmaa no mmom kwan na anka yɛntumi nkasa kɛse. Mede Nyame gya mo, Nyame nhyira mo. Ɔhemaa, yɛde nɔmba bi bɛto dwa yɛ afa na yɛni nkɔmmɔ akyire, wai? Mepaakyɛw yi o. Ah, sɛ bɛrima ni hwɛ dan, ɔbaa ni hwɛ dan, na ɔmo mmienu to mm. ahyia. Ɛna yɛfrɛ no Tunisia. Ɛnyɛ dan mpo, no hwɛ fam, ɔnso ani hwɛ soro, meto hwɛ soro. Yɛfrɛ no Tunisia, saa nam Tunisia. Mm. Ah, wo tiri wokɔ anaafoɔ nso kɔ atifi. Ah, na moto ahyia. Yee. Wei ti hwɛ ha, wei ti hwɛ ha, nti Tunisia saa nam. Mmarima no dii teetee mmara bebree. Nti ama me seesei no, me nso mabɔ m'adwene mu abɔ soɔ sɛ, sɛ menya adwuma yɛ a, sɛbe mprɛ aduasa, sɛdeɛ na me mesuo ne mu ma ne ho hae no no, menyɛ saa adwuma no bio. Ɛno na ɛyɛ a anadwo nka to kye no ɛ? Papa, wo ho koraa nyɛ no akɔnnɔ o. Oh. Mm, nsɛm, nsɛm ha nipa o. Nsɛm ha, nsɛm sɛ nkurɔfoɔ baage mu o. Ɛyɛ a na ɔsɔfo no ɔkasa a, na ɛyi ɔbaa ahemaa no nso kasa a, yɛ a munyae ma wɔn nka nkɔ side ha na ɔka kɔ side ha ɛfiri sɛ yɛsɛ nkate bɔne ɛfra nkate pa. Ɛnyɛ mmaa no nyinaa na ɛte saa. Nsɛm hyɛ nkurɔfoɔ baage mu o. Meda ase. Mese nsɛm hyɛ nkurɔfoɔ baage mu. Nkurɔfoɔ hyehyɛ nsɛm hyehyɛ yɛn yɛfrɛ a yɛnnya. Meda ase. Yɛfrɛ mo a yɛnnya mo nti no. Meda ase. Meda ase. Yo, yɛnkɔ foforɔ so. Hello. Hello, maadeɛ maadeɛ. Yɛagya o mu ah, ah, Peter. Ah, Mekasa Peter ni atakunai. Kama, yɛnkɔ. Ɛnɛ deɛ ɔde asɛm abɔ mmeranteɛ. Aha. Na barima bi nso so brɛ paa, ɔba no ara nim sɛ barima yi brɛ wawu a ɛyɛ sɛ ɔboa no no, da koro koraa wonni bi anhwɛ a Nyame amfa saa bɛwe Delada. Na saa ɔbaa no, sɛdeɛ a meyere wɔ ha nka mepie akɔ abɔnten akɔ ansa ase wasɔ me kotodwe so ama mempie. Enti no mmarima no nso bi brɛ papapapapa a wɔn nso nya aboafo nti ɛnti ɛyɛ nnɛ yi. Oh. Oh, onya sika no ɔde akɔma no maame. Ɛnyɛ agorɔ no deɛ. Onya sika no ɔde ama no ne maame. Yɛ wurade. O yɛ brɛbrɛ kura nya kakra de ma no ɔno ɔde agorɔ fufuo no wadi na na afura kɔdi bom. Wo bɛrima no ba na wo afura kɔdi nifa. Oh, oh, nsɛm gu wɔ hɔ o, nsɛm gu hɔ. Maame no a ɔbaa sɛ sɛ deɛ me ne mmienu deɛ yɛhyia di nkɔmɔ anka bɛboa paa meda ase. Wɔne ne mmienu. Hey, Peter, make it look well. Oh. Okay. Hello. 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 Yeah. Pastor Wani. Pastor Medi Williams. Ah, Williams kasa. Deɛ wɔn ka no ne nyina no o. Adeɛ ne wɔ sɛ yɛwɔ ba bi no mu a wɔn mpɛ barima. Wɔn pɛ n'adi ne sika. Ɔ ɔnye mu koraa na ɔsɛ ɔnye mu. Gya ma nye mu o. Sɛ ne ti. Yo. Ɛne ne ti faako. Nti same sɛ barima de sika bɛma no. Ɛkyerɛ baabi a ɔwɔ no one month two months na ɔte sɛ ɔda mewɔ hɔ mogya no afiri me o. Because ɔpra me sɛ adeɛ na ayɛ fi. Kyɛ sɛ yɛwɔ bɛ ɔbaa bi no mu a ɔmo te saa ɔmo mpɛ barima no ne sika na ɔmo mpɛ. So yɛ barima no susu no yɛ sika. Wate ase? Eti sɛ yɛn bɛ maybe ɔba no wɔ sika anaa n'aho pɛ na ɛdi n'akyi. Deɛ yɛpɛ yɛ nsa nsa pɛ fokɔ. Wate ase? Nti yɛn ne nyinaa no yɛyɛ nipa baako. Nti yɛbɔ mpa nyame yɛfa yɛ bɔne nkyɛ ne siesie yie ne ka yɛn nyinaa no bom ma na. Meda wo ase paa. Hello. Ah, mante hene. Aha. Ah, yɛkyerɛkyerɛ mo nyinaa. Obiara gye wo so. Nyame nhyira mo so ne mo Ɔnhyira wo so wɔ Yesu din mu. Eh, nea moka no, ɛwɔ mu saa. Na mepɛ sɛ mekyerɛ sɛ ɛnyɛ mmaa nyinaa so na ɛte saa. Papa, eh, bɛyɛ bɛyɛ mfeɛ mmienu nie a me m'adwuma asɛe. Mɛtumi aka akyerɛ wo sɛ, sɛ ɛnyɛ ɔbaa no a, anka ɛnnɛ no, yɛnnim baabi abrabɔ no akɔ akɔdu. Okay. M'ani akyi kakra, mewɔ 48, na na meyɛ banker, na mframa no bɔɔeɛ no wɔ ɔman no mu no, ɛkaa me, na mebɛtenaa fie. Two years nie. Na ɔbaa no yɛ ɔbaa a ɔtumi bua. Nti no, ɛnyɛ mmaa nyinaa na ɛte saa. Menka sɛ wɔn nyinaa yɛ good, but ebinom nso abrabɔ no ama mmarima no bi nso no, wɔn wu ntɛm. Ɛhɛn, but mehu no sɛ sɛdeɛ ebinom teɛ no, like sɛdeɛ me wife no mu bi teɛ no, ɛba saa no a, yɛsrɛ mmaa no sɛ wɔnyɛ akokoduro na wɔnsɔ efie no mu kɔsi sɛ Mmarima no bɛtu wɔn nnwuma no bɛsa abɛka wɔn nsa bio. Sɛ ɛkɔba sɛ ɔbaa no yɛ sɛ ɔwɔ adwuma asɛe nti no biribiara no no a, ɛba so no a mmarima no yɛwu yɛ ama no ntɛm. Meda wo ase. Meda wo ase but but megye di sɛ berɛ a na woyɛ adwuma no wo so wobɔ wo ho mmɔden wɔ fie paa. Mo saa no reciprocally no. Na wahwɛ so. Ah, na woyɛ adwuma no na wode wo sika kɔwe nkwapea a, ka wobɛhunu. Enti ɔbaa sɛ bɛrima hwɛ fie na sɛ ɛto apenten a, na ɔso asom. Hello. Hello. Yeah. Adwuma o, master. Adwuma yɛ master ho ani. Yɛfrɛ me Dee Bafo. Mmeranteɛ ho yɛda mo ase ne adwuma pa a mo. Yo, mpatɔ kasa den ma me wae. Yo, Na wotie wɔn a abɛkasakasa yi deɛ a, sɛbi awareɛ no ɛkame ayɛ sɛ obiara deɛ ni o. Ɔbaa yi bɛrima ɔbaa yi si ne kunu ne no yɛ akyi. Ɛna papa yi nso si nya saa ɔbaa no anka ɔne no di nkɔmmɔ. Ɛkyɛ sɛ baabi a anyɛ nti obiara ntena ne deɛ ho saa. Yee! Obi afa deɛ saa no ano no hello. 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 Yeah. Why? Good evening. Evening, Papa. Ɛte sɛ. Adumo na mo nso ɛ. Bɔkɔɔ. Ma yɛn kyia trɔtrɔ drivers ne taxi drivers na sompa deɛ ɔhɔ ara na trɔtrɔ drivers ne taxi drivers bɛsi. Na papa, deɛ wokaeɛ anwummerɛ yi nyinaa no, ɛwom. Mmaa no bi bɔ wɔn ho mmɔden papapapapa. Wokɔ race course, yɛ maame mo, ahomakye na wɔn asɔre na wɔn akɔtena dwam. Na bɛrima no bi nso, wɔn na wɔn si taa yɛ saa na ɔbaa nso nya ne sika a, ɔmpɛ sɛ ɔbɛma no aho ne sika mu. Ɛkyɛ sɛ ɛbi a wokɔ ahe a wo ho kyere wo no, Ɔbaa no na ɛboa kakrakakra. Nyankopɔn boaeɛ a ɔnya adwuma yi a, ɛsɛ sɛ wobɛbɔ akɔnma a wobɛyi bi ama ɔbaa no na ɔde ate abɔnten. Ɔhɔ na ɔbɛstarte atɔ nsa kɛseɛ na awe. Mmaa kɛseɛ twam a, ɔhɔ na ɔbɛfrɛ wɔn. Nti ɔbaa no nso saa no a, wobɛhu ara sɛ ɔde ne sika no bɛyɛ dɛn? Ɔde wo sika no bɛsie. Na mmaa no bi nso, ɛyɛ a wɔkɔgye afotuo firi wɔn maame mo hɔ. Awofoɔ no bi Yɛsrɛ wɔn sɛ akwadaa no ware a, wɔn nyɛ akwadaa no ɔne ne ne kunu mmɔ bra. Na gye mo gyae saa advice na ɛyɛ a mode ma nkwadaa no na wɔn yɛ saa fa fie memfa nhwɛ na mɛnyɛ ne sei no. Awofoɔ no bi nso yɛ saa paa. Maame sɛ fi. Meda wo ase paa. Okay, hello. Ye. Ɛnora ɛnora ofofuo kɔ manfo manso na ɔbaeɛ no wɔse sɛ wo kora deɛ deɛ ɔka ani so a. Ɛberanteɛ wei de meka eti na abɔ me nka nti menka menka deɛ meka na mmeranteɛ me da bia meka kyerɛ maa no sɛ me me wife kora mtaa ne ka sɛ ɔbaa yɛ adwuma a wohunu na katua mu da Ba bɛrima woyɛ adwuma a na ɔbaa pɛ wo sika mu ahunu. Saa de na ɛyɛ a mente aseɛ. Ɛɛ mansofoɔ mo kɔ anyɛ ɛɛ mmeranteɛ de ato so na mobɛto aba a sɛdeɛ ɔmampanin Kufuor sɛ ɛka sɛ hwɛ w'asetenam no to aba no mansofoɔ monhwɛ mo kwan no mfa nto aba. Bye bye. Daba kwa asindi besi ya. Bye bye. Hello. Okay. Ɔsɛ ɔbaa yɛ adwuma hu na kɛtua. Hello. Nante mi mwadwo. Yɛ sɔne o. Obedi ne tɛtini ɛfrɛ so na mbutu a. Hey. Hey. Oh, soldier never die. Hey, obi na tɛti. Oh, in fact. Na adan nka woyɛ yi mama wɔ ho. Dabi, ei, mɛtumi ayi ama. Ei, mentumi nyi mmɔ da. Yo, yo. Madeɛ baako pɛ no. Yo, meda ase. Ɔne yere wɔ hɔ deɛ. Ɔwɔ hɔ paa, wɔde hyɛ no no, wo nua baa srɛsoni. Ai, kyɛ mam paa. Yo, wɔgye wo so. Ɔkyena ɛsere ɛsere ba adwuma a yɛ akyea no ma me. Ah, oh, saa bere deɛ wakɔda ɔkyena nɔpa. Ai. Ai, nyame nhyira wo paa. Yo. Mmeranteɛ, kakra a meka ne sɛ, mmarima no bi wɔ hɔnom a, wɔnya sika kakra a, na wɔgyina abɔnten retwe mpena. Ɛhia no ara na waka ho aba fie aba yɛn nkyɛn. Me, mete ha yi, me ne me yere atena 33 years. Mewɔ sika a wɔnim, menni sika a wɔnim. Na ɛdi ne kura me ho a, megye die sɛ awareɛ no, ɛbɛkɔ so ano akɔ so, but ɛni kura me ho. Ɛnyɛ sika na ɔfa nkwanta. Mehia no aba a, ɛna ɔnyɛ o. Nti mɛsrɛ sɛ yɛnni ne kura me ho. Awareɛ ɛdɛ o, ɛdɛ papa, nti na wonte aseɛ. Meda wo ase. Nteaseɛ ne ɔdɔ ne obuo na ɛma awareɛ gyina. Meda wo ase. Nyame nhyira wo. Nyame nhyira wo so. Uh, yɛde bɛsi ha sei na ayo wɔfrɛfo otwa toɔ na ɛbɛ yi. Hello. Kɛtɛtɛw. Ye. Wagye. Yɛasɔ ne ɔnka yɛka na ɛte agu so. Ah, na wote sɛn? Me ho yɛ paa. Sɛbɛ ni adanwoma se. Sɛbɛ sɛbɛ adanwoma se. Hey, ke sɛbɛ. Nanteɛ na. Ah, me nua baa yɛ boatwoa wɔ hɔ. Obiara te ase. Tia wɔne ne kunu Mr. Boakye ma me na tia uh, Mr. Uh, Kumsin. Mate. Yo. Yɛbi na me nhyɛ me di ho nkɔmɔ. Yo. Ɛmɛ mo nkyɛn wa bi kakra adawoma. Ɛɛ kakra me ka so adawoma ɛmaa ne mɛma de hmm o ka no aka sɛ mante ne mo ɛmaa no sɛ mo yɛ mo hu mɛma no mɔbɔ kakra. Yo. Obi hwɛ sɛ bi obi obi yɛ no obi ndi bi yɛ sɛ na ɛbɔ bra. Wahwɛ wɔn kyɛn wei kyɛn wei kɛhwɛ wɔn kyɛn na wotu wɔn ba. Wahwɛ wɔn a deɛ obi ɔkɔ no ɛboa ano ɔkɔ. Nkɔyɛ sɛ obi obi daka mu sɛ mekɔ daka mu. Ebi wonim kɔ afa bɛtɔ ɔtaa ɛna ayeforo ɛba suo yi nansa na egu. Woyɛ tete awadeɛ na abɛkɔ yɛn nsa kɛkɛ. Wɔn nsa yɛ ɔba no ho adeɛ mbɔbɔ nkɔkɔ saa kɔpem sɛ wɔbɛwɔ agya baako. Ɛnɛ pepɔm nansa na awadeɛ no agu ɛne ɛba ne sɛ Kristofo awadeɛ mpo no no nanteɛ. Meda ase. Kristofo awadeɛ mpo no no. Wiase sɛ wɔ deɛ nnɛ nnipa gya ne nsa ne obi akwan baabi tumi tena hɔ ara ma baako wu gya baako. Meda ase. Ɛnɛ pepɔ na ɛwɔ ɛnɛ ɛkɔsi sɛ nante. Ɛsɛ no hɔ o. Meda wase paa. Ka ka me. Ana wɔn sɛ obi akyia o. Meda ase kesɛbɛ meda ase paa. Ah, ka meka nɛteɛ no agu mu nanso yɛ sɛ obi ayi ne tiri afa nɛteɛ no mu. Ah, ma ne tiri mu nyinaa de nɛteɛ. Ah, Keyadu. 88 wodare no a ogyina hɔ nso a 88 ka meka na ɛte agu so nanso yɛso wayi wo tiri afam nana mpakyɛ bia o nana so nka ne abadwafoɔ ma me ɛnka wo nso wɔ yesu din mu ame ame ɔba wa ɔba ɔkɔdeɛ adi wa ɔse Eh, ɔprepɛ, ɔse ɛnkyɛ na bayemono no ɛba. Ah, ntɛntɛm. Aha. Mm, me deɛ. Ɔse, ɔse ntoose mono nso. Ah. Aha. Ɛne sɛn din. Jane, Jane no nso gu fa. Agya ba kwaku, agye ne deɛ twam ha yi da biara. Ate kure tam. Yɛ nkɔ yɛ akyekyɛ akyekyɛ biara. Meda wase, meda wase, meda wase. Obi kama paa. Ah. Na, na nei. Yes sir. Nokorɛ, nokorɛ, ɛnɛ mese mmarima no bi sɛ wɔn nya sika a wɔn nhwɛ fie. Wɔn nya sika a ɛyɛ a wɔn nhwɛ fie. Ɛduru baabi a metumi kɔ ahokyere mu paa na maka kyerɛ ɔkɔ deɛ ɔkɔ deɛ wawa ne tue ɔsɛ oh maame nwi ha kakra wɔn ara sɛ ɔde kakra ba. Eti sɛ woyɛ bɛrima na wanhwɛ fie na wonya sika no ade yɛ deɛ woyɛ a ɛno na yɛ a na ɛma mmaa no binom ɛkyene ekununom kɔm no. Nso wɔn nyaa sika no, wɔn amfa antena fie. Wɔn de nam baase, hwanhwan ne adeɛ kyɛ sɛ nsɛm pii. Enti yɛsrɛ mmarima, moyɛ adwuma a, momma mo ani nna hɔ na mokɔ ahokyere mu a, mmaa no atumi aboa mo. Nana, mmerɛ no nti, menim Meda sɛ wo mekɔ ase. TV live. Meda wo Ɔmma. ase. Ɛɛ, Yes, Nyame nka ɔmono wo yi, pii. deɛ barima bi kaeɛ ne sɛ, ɔbaa no se ɔnyaa sika, ɔnhwɛ m'anim. Ɔse mmeranteɛ hene bi sɛ ɔbaa no sɛ ɛhia me no, m'aduane ne ɔde si hene. Ɔse ɛhia me no me yere kyerɛɛ me. Ɛno nti ɛna manya sika a me nso mede yɛ deɛ mepɛ. Hwɛ, ɔmono mmaa bi kan Fante New Town. Ɔse wɔn de dadoa bobɔ wɔn pono no akyi na ɔbaa no sɛbe mesrɛ meka o na ne ntɔma no sensɛn soɔ. Na tɔma a ɛfata ɔbaa no paa no sɛ ɛtɔ da bi na ɔbaa no repue ɔbɛkɔ na tɔma no nim. Ɛnsɛn hɔ ɔde kɔ. Ɔkɔ na ɔbaa na tɔma no abɛsɛn deɛ sɛn. Na wɔn no wode bɛrima fa saa kwan yi so ara na sɛ ɔyɛ yie a. Wɔse baabi a m'aduane sie no wokɔ a bɛka sɛ akwadaa a wɔgyina P4 n'aduane. Hwɛ, ɔmono, mempɛ sɛ meka asɛm pii. Wɔse wɔbɛyɛ adeɛ ɔde yɛɛ me. Nam sɛ, ah, na adɛn na na wɔte hɔnom na wonkɔ? Ɔse mekɔe. Mɛti maka. Wɔse mebie ma no sɛ hwi. Hmm. Ha, adeɛ kye agye sɛ mesua gold da. To me nneɛma a na masɔ. Mekɔ a memma bio, mɛka no nkwantia. Yo. Mhm. Ɛna ayɛ sɛ boxing. Wei nya no a ɔde hyehyɛ no a na ɔgye hyɛ ne ho. Saa no nso asane agu so. Nti yɛsrɛ mmaa no sɛ hia bɛrima no a monkyikyi yie. Na saa no deɛ wɔyɛ yie na wɔanhwɛ wo deɛ a Nyankopɔn koraa de n'akatua bɛma no. Katakyɛ ɔhu sɛ w'asɛm a woka yi yɛsua ade o. Ɛnɛ topic no a wode baeɛ no yɛwɔ mmaa a wɔyɛ wɔ hɔ. Oh yeah. Ti na yɛka sɛ yɛka no ebinom. Oh yeah. Ɛna ɛwɔ mmarima nso a wɔyɛ wɔ hɔ. Ti na yɛka sɛ yɛka no ebinom. Mm-hmm. Ɛnɛ program no ade ba wohu sɛ aa na eduru mmerɛ bi a woka mmaa deɛ. Adeɛ kye a na wode adan no akɔ mmarima deɛ. Saa ɛnɛ no ɛnɛ no yɛ sɛ ɔbaa a odi man de ma mmarima yɛ dɛn edwane anaa na wale egu nyɛ na ade baayɛ ɛhɛn ɛno nti na yɛn nyinaa yɛkasa no yɛka no ebinom yɛnka sɛ mmaa nyinaa nyɛ. Oh, dabi, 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 dabi. Ɛne yɛnka sɛ mmarima nyinaa nyɛ. Nti ɛnɛ topic no yɛ sɛ ɔbaa a wɔdi man de a ma na wawe agu anaa ɔbarima dwane. Ɔka bɛrima tiri sɛ ɛka saa ne yɛka no. Nti wɔkyerɛ meyɛ sure sɛ bɛrima nso ɔno nso nyaa bi a wamfi wɔ ɔbaa no. Meyɛ sure sɛ topic nsaa ne yɛyɛ no. Mo. Nti nkɔyɛ sɛ yɛkɔhura sia kɔhura sia. Because ɛyɛ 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 adesua na yɛsua. Mo. Yɛwɔ ɔbarima bi wɔ hɔ ampa, ɔkɔ abɔnten na ɔnya sika a, sɛbe deɛ ɔdi no abɔnten dɔɔso kyɛn deɛ ɔde ba fie. Ne nyinaa no mmaa no ɛna wɔn hwɛ. Ɛna at times no yɛse mmarima bebree gyina hɔ sɛ mmaa gyi me. Mmaa nyi me o. Hwɛ mmaa nim nyansa. Eti woyɛ barima na woyɛ adeɛ be very careful. Eti ɛnɛ deɛ deɛ topic ɛda hɔ yɛ ɔbaa a wɔdi man de ɛma na wareɛ gu. Ɛno na yɛka ho asɛm. Wɔkyena nso meyɛ sure sɛ Sɛnea ɛteɛ biara, te sɛ deɛ Kadu kae yi, wɔse ne ho kyere no a, ɔkɔ ne wife hɔ no wama no bi. Saa wɔ ɔbaa no, ɛbɛde na n'awale agu. Saa ne yɛpɛ sɛ yɛkasa. Meda ase. Ah, enti yɛsrɛ, eh, bɛrima no, ɔbaa no, eh, ehia no a, yɛ no yie. Na ɔbɛnya sika bi a, ɔbɛkae wo. Bɛrima bi wɔ hɔ a, ɔnya sika yɛ efie yie na ahia no, na ɔbaa no amia no. So ho? Man bi ka kyerɛɛ me, ɔse, Mmeranteɛ hene, mese, meda hall, me ara me nna a mehunu sɛ me yere de barima twam kɔ bedroom. Kɔyɛ deɛ ɛbɛyɛ bi anɔpa, me nna a mehunu sɛ barima no abɛtwam ɔkɔ. Ɔnim sɛ wɔ fie hɔ. Na mese, ah, master, na wonyɛ barima na wote hɔ nom na ɔse, hwɛ, mmeranteɛ hene, wonhunu asɛm da. Menkɔka. Ɔse saa berɛ a me meka yi a bɛrima atwa m'ani so kɔ bedroom no, kaa sika a mede kɔ me kurom kora bi mmɔ me ho. Kaa sika yɛ a mede kɔ me kurom. Maa no ka kyerɛ me sɛ 5 months pɛɛ ni, 5 cedis, 50 cedis ɛbɔ mu, ɔnyaa bi da, bosome num paa. Adeɛ yɛ wakɔ na wonya bi ni wɔ fie hɔ da. Ah! Ɔbaa no koraa nyo anadwo bi agye sɛ ɔpra no foforɔ. Hwɛ, master. Asima nhyɛ nkurɔfoɔ baage mu. Katakyɛ wohu sɛ sɛ barima si dan a, ɔsi dan a, ɔsi ama ne yere ne ne mma. Mmarima no binom. But yɛnhwɛ sɛ saa yɛnhwɛ sɛ ɔbarima a wɔne ɔbaa te na ebi a ɛdan no koraa ɔbaa na start yɛgye tom but barima no yɛ dɛ boa no at the same time ɔma kɔka for better for worse. Ɛna fofia ntoata na ɔbaa no ɛda awu agya bɛrima no. Hwɛ mprɛ dodoɔ sɛ na Ghana ha yɛtumi ɔba bɛrima no tumi tena fie hɔ. Ɛyɛ mmaako mmaako. Wontumi. Woyɛ na ɔbaa no abusuafoɔ Okay. bɛpam bɛrima no asi abɔnten. Meda mo ase. Eh, Father's Day no a ɛyɛ a na ayɛ boiling no, eh, man bi kyerɛkyerɛ mu kyerɛ me, ɔse, Mmeranteɛ hene, wo ba no sua no, wohwɛɛ no paa. Mmom, akwadaa no ani firi adi a, ɔhunu hia ne sika no, na w'adwuma asɛe. Nti ɔse, me papa anhwɛ me. Ɔse, me ba baako a ɔwɔ hɔ no, ɔwɔ aburokyire seesei. Ɔsua, yɛ, yɛ, me ne ne maame da hɔ koraa, gye sɛ ɔda me bo. Kɔ dɛ mefa na me akɔbɔ ne ti meyɛ kyɛ sɛ biribi ataadeɛ ɛfɛ biribi a akwadaa no ani firi adie no a ɔhunu sɛ a me maame na atɔ wei ama me papa na atɔ wei ama me no saa berɛ ne m'adwuma asɛe nti akwadaa no sɛ wose ɔwɔ aburokyerɛ ɔsɛ wose wode sika brɛ no nkwadaa nketewa ɔba baa so wɔ aburokyerɛ no ɔte saa wawie Wo ba ba wɔ aburokyire na ɔte sɛ ɔde sika brɛ a ɔde bɛfa gɛs a, wawie kwa wie ba. Onyame hu yɛn mmɔbɔ daa. Ɛyɛ o. Ɛya. Ah. Na me sɛ ofiri hefa mpo a. Sɛ hwene mfiri. Sɛ hwene. Tɔfe akwa. Ahuri. Ɛyɛ asɛm o. Yɛkɔ case de hu o. Ebi ni su na ebi de sere. Ayo. Ba ne deɛ ɔbɛba. Na ɛkyerɛ asɛm. Na ɛkyerɛ asɛm. Ei. Ei, enti sua me su ye awerɛhoɔ biara nka ho. Nyankopɔn. Hmm, ɛyɛ asɛm o. Awerɛhoɔ bi anka ho. Na na na. Wọ́n yẹ supɔ. Okay, abusuafoɔ mo ma yɛn kɔ deɛ wɔba nya ba. Ɛnɛ asɛm ɛwɔ fie ha papapapapa. Sompa 93.1. Anso obi frɛ wɔ sɛ mo aba ma taxi drivers ne trɔtrɔ drivers paa. Yeah, ɛfena aba ne yɛdie. Eh, Sompa TV yɛabɔ awura mu ntɛntɛntɛntɛntɛntɛntɛm na yɛkɔ cements akɔseɛ ho yadeɛ. Onipa dasani sɛ wonya sika a fa bi yɛ wo ho aduro paa. Bɛrima woyɛ deɛ nea w'ahoɔden no ɛbɛkɔ fam. Enti yɛ wo ho aduro nom agan agan aduro a ɛfrɛ no agan no nom bi Na woso mpɛsɛmpɛsɛm anadwo dasuom kyerɛ ɔbaa ma no hu ma wo peaw. Adeɛ kyɛ wagu aduane so yie na wode ho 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 ho. Aduro wɔ hɔ abusuafoɔ, abibiduro ɛyɛ nsɛnkyerɛnne, ɛyɛ anwanwa dwuma, ɛyɛ wonders papapapa. Ee sɛ dua bena a yɛasie, dua bena a yɛasie, aa yɛde frafra nneɛma bi a sɛ pagya bɛrima ma no gyina tenten, werɛkyerɛ, bunkyi dua anadwo dasuom. Bɔ suroroku, gangan, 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 suroroku o, kachika, agorɔ. Eei, ɛyɛ sɛmɛnsɛ baakene ɛna akɔfa aduro yi aba, wɔni obi ahwammɔ da. Aduro bi wɔ hɔ a obi kɔtɔ a ɔse me deɛ me ho mpɛ saa aduro no, nti ammoa me. Agan no, ɛni obi ahwammɔ da, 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 da. Ah. Eei maka kyerɛ wo sɛ efunu nipa koraa owu na wɔnsensene na ne ho yɛ bregɔbregɔ pɛkyɛpɛkyɛ saa aa woma no bi a ɔbɛsɔre adi dwuma ankasa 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 aa wɔwie a wasan awu akɔ no baabi aa kuro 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 bi asi ɛyɛ Ɛɛ wɔn atwerɛ si hɔ sɛ yɛwu nso yɛ man. Ae wɔn a ɛwu mi asie hɔ no wɔn atwerɛ gu ntaaboɔ bi so na wɔn de asi hɔ sɛ yɛwu nso yɛ man. Wiɛ abusuafoɔ sɛmɛnsɛ baa clinic ɛɛ ante matmas bɛka nɔkorɛ bi a ɛwɔ mu akyerɛ wo sɛ nɔkwasɛm nie. Wɔkɔ hɔ ma ne ho dwiri no na sɛ ɛnyɛ hɔ fɛ nko, adu papapa sa yadeɛ. Wɔse me yadeɛ aduro bɛn na menom no wiase a? Manom Amerika nnuro akɔnom German nnuro akɔnom Canada nnuro anom Britain nnuro amfa. Sɛmɛnsɛba Clinic ɛhɔ na asɛm no nyinaa bɛyɛ kuu. Wɔwɔ Sokware Mampɔn, wɔne Asukwa Mampɔn Wura Bank na ɛdi nhwɛanimu. Kukire! Kɔ hɔ ntɛntɛntɛntɛm ɔkyena anɔpa na Asukɔma Mpɔnfoɔ deɛ sɛmɛnsɛ bɛ akene kra bi ama wɔn papapapapapa. Aa aa nipa bi a na yadeɛ hehɛ ha wɔn nnɛ me ne wɔn hyia a wɔn anim ayɛ seresereseresere ɛyɛ sɛmɛnsɛ ba clinic. Bɔ mmɔden a na kɔ hɔ ntɛntɛm. Nɔmba no yɛ 0240 61 60 61 0240 61 60 61. Afei momma yɛnkɔ yɛn anim. Ɛɛ, Akɔkora Mafia, Akɔkora Mafia, ee, wɔayɛ osi One Ventures, wɔne Terra One Media, ayɛ Sompa 93.1 ɛne Sompa TV, yɛaka bom, yɛato kɛsɛ, yɛde Akɔkora Mafia series no ɛbrɛ wo. Wobɛsere aa afiri w'akonnwa so atɔ fam, wobɛsere saa. Eei akɔkora mafia, kɔmfoɔ kolege no, kɔmfoɔ kolege no, n'asɛm nya godɔ. Ee wayosi wom, Kwaku Manu wom, aa ɔmono ni wɔse Kwaku Manu yam. Enti ɛnya godɔ, ɛnya godɔ. Ei Abusua, eh, second July ɛna yɛhyɛ ase awoso mu 8:30 pm to 9 pm anwummere biara. Ah, Kɔkora Mafia, mese, haai, wobɛsere asere ase na wobɛsua adeɛ papapapapa. Enti bɔ mmɔden ara na bu nsa. Second July, odam! Sɛ wopɛ nkaebɔ ntimu a, frɛ 0249 942 842, 0249 942 842. Okay! Momma yɛnkɔ Doctor Wonder hɔ yi. Doctor Mensah, Doctor Wonder, agorɔ ne fam. Abusua, ɔse mmeranteɛ he, yadeɛ a mesa no, me koraa menkae ne nyina. Ah, enti wo deɛ ka kyerɛ ɔyarefoɔ sɛ wɔmfa ne yadeɛ mmra Doctor Wonder Herbal Clinic na wɔmmɛhwɛ adeɛ papapapapa. Saa aha yɛ duro, ahae sɛ ɛyɛ duro paa. Mese sɛ busuani bi yare na busuafoɔ mo ammoa no amfa no ankɔ Doctor Wonder hɔ na sɛ wɔwu paa na moyɛ mo adwene sɛ morekari sika yɛn ayi kɛse a, Nyame wɔntwe mma mo hɔ koraa saa. Enti abusua mo mma ba mu mmu yadeɛ a ɛde akyini a yɛde anante yɛbɔ kaa eei fa kɔ Doctor Wonder hɔ na kɔhwɛ wonders paa. Ne mfidie no neɛ ne nyinaa kama kama. Laboratory services no, scan services ne nyinaa, home clinic no wɔgu so. Sɛ biribi nti wotu anamɔn na ɛnyɛ yie ɔsɛ frɛ no, ɔde ne kuku ne ne nkaka nyinaa ɛbɛgu kaa mu na waba abɛfiri wo na wahu baabi a adeɛ no wɔ. Ɛɛ me wɔfa nyaa diabetes kuro no, ɛɛ wɔn kɔ treatii ne fie. Me kuro no nyinaa wui kama kama paa. Abusua yɛkɔ yɛkɔ Doctor Mensah hɔ ntɛntɛm so na yɛakɔhwɛ ho yadeɛ. Yadeɛ biara bɛkɔ. Ah, ɔsɛ totuo bɛrima bɛkan na nka nipa kɔ so South Africa bɛ ba Korle-Bu na yadeɛ ankɔ a na Doctor Mensah ma no kɔ a na deɛn ɛne ɛnka nkyerɛ Doctor Mensah. Abusua wokɔ kɔtwi a head office ne hɔ wɔne Guinness Depot na ɛdi nhwɛanimu. Wɔsan wɔ Nkran, Ɔman FM Aborosa kɛseɛ no mu hɔ a Kasoa wɔne Nsɛnneɛ Senior High no na ɛdi nhwɛanimu. Afei Koforidua Old Slaughter House Agya Gyena fie hɔ a Takorade Sekandi College Seko wɔne no na ɛdi nhwɛanimu. Tarkwa so Miss Doctor Forson hɔ a Akon hɔ. Afei Sunyani Wɔne Old Municipal Hospital, Tata Restaurant hɔ ara na ɛdi hwɛ nom, Sahwi ase Main Market hɔ nom, Adom Cold Store hɔ ara, ɛna Dunkwa-on-Offin nso ɛyɛ opposite Solar FM, Solar FM, Gɔɔ so Main Station. Nɔmba no ɛyɛ 0245 95 8765, 0245 95 8768 anaa 0271 173 551, 0271 173 551. Okay, soon and very soon yɛne maame a watena ase no ɛbɛdi amanneɛ. Asɛm a maame no de nam no, menhunu bi da. Ah, ano ɔdene papapapapa. Nanso asɛm ɛdene asɛm ɛdene nyinaa ɛtwa mmeranteɛ hena boboa no. Kɛtɛkyɛw bɛrima boboa no. Kama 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 Onyankopɔn wɔ dom akyɛdeɛ a ɔde ama obiara. Ah, asɛm no foro bɛtene tehwe, yɛde bɛto fam kuu. Odiyifo Samuel se brae na ewiase eh, hunu sɛ honhom fam wɔ hɔ ɛna honam fam nso wɔ hɔ. Wɔse adeɛ biara biribi a ɛdi wo nya. Ɛɛ, Kwaku Bonsam, n'apamfo a ɔte wɔn gu asase yi soɔ no, wɔbu di dwuma tia nnipa adasani o, na gye sɛ Onyankopɔn bam, gye sɛ Nyame bam. Diyifo Samuel se wɔnte asɔre biara no, wɔnte asɔre da. Ɔse ɔntɔn ɔyere da, fa samina bra, fa wei bra, fa wei bra. No, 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 no. Ɛɛ, woka kyerɛ obi yere se kɔtɔ towel mono ne sapɔ mono ne alata samina bra ma memfa nwaa obi yere naked. Oh! Allah kyiae, ah, Nyankopɔn wɔmpɛ ngu koraa. Odiyifo Samuel sɛ adeɛ bi a Bible ne Koran kasa tia no, ɛnyɛ adeɛ a wɔbɛbɔ ho mpaeɛ da. Na mmom deɛ ɛko tia wɔ adwadie mu, wohyɛ edwa no ase no, store no na anka nneɛma ɛkɔ yie paa. Afei sɛ motia bio, sɛ sasabonsam bio, sɛ wo fie abayifoɔ na ne wɔto susu wɔ store no ho a, wontumi nte aseɛ koraa. Eh, w'adeɛ no ɛɛfo kyɛɛ store bi a ɛtoa wo so nso nnipa atu agu so. Eh, wonders shall never end. Odiyifo Samuel, ɔyɛ odiyifo a Amerikafoɔ abɔ n'aba so agye no ato mu. Adanse a ɛfa ne ho no, ano ɔden. Ɔse sɛ ɛyɛ kɔɔtosɛm, oh, sɛ maame bi bɛdi adanseɛ. Ɔse me nua ba yi, me nua barima yi, ne yere de no kɔɔ kɔɔto ɛfa n'agyapadeɛ ho. Wɔkɔɔ odiyifo Samuel hɔ, ɔse maame, gyae. Ɔno abɛkɔ kaka nsɛm basaabasaa bi wɔ kɔɔto hɔ ame apam no koraa. Ah! Odiyifo, asɛm a wobɛtumi aka ara ni, Ɔse mo deɛ monkɔ, na kɔɔto da no, ɔso ɔbaa no atoto manemane ne ho ara, judge no se hɛ, maame nti kyɛ sɛ asɛm a wobɛka, hɛ, ka mo monyi no firi adaka no mu na momfa nipa foforɔ mmra me yɛnka n'asɛm. Pamo no firi adaka no mu. Na maame no bɛdi asa papapapa sɛ, Ɛ, Odiyifo Samuel se adwuma sɛeɛ ɛya, bɛrima wɔ adwuma sɛeɛ a, ɛya paa, wawareɛ asɛe, Akodi bonsamsɛm ɛdene ma wo paa. Yadeɛ aniɛdenfoɔ koankorɔ a ɛyɛ honhom mu yadeɛ, disappointment, promise and fail, wo nua a ɔwɔ abrokyire ɔkaa sɛ ɔbɛ send wo kakra na deɛ ayɛ yi next month, next month, next month, next month na afe aso afei koraa deɛ ɔfrɛ no a wa block wo koraa eii ɛkɔ abɛda mu ama wo ɛka niɛdenfoɔ bi ɛredi ahim wo dɛ nna Odiyifo Samuel sɛ ɔba a, ɔne wo bɛbɔ mpaeɛ kɛkɛ, mpaeɛ, aah, biribiara nka ho, ɔbɛkyerɛ wo deɛ wonyɛ, na Onyankopɔn adom nneɛma nyinaa bɛkɔ yie. Odiyifo Samuel wɔ Ashtown, ɛreba Manhyia traffic light no so, ahaa, wɔne Awura Kesben daa na ɛhyɛ fɛn soɔ, Manhyia, the oldest traffic light in Kumasi, ɛhɔ ara, Agyaba family house, ɛhɔ ara na ɔwɔ, Agyaba family house, kɔ hɔ Na kɔhwɛ w'ani so adeɛ. Nɔmba no ɛyɛ 0501 no 0504 58 84 54 0504 58 84 54 ɛna 0578 40 55 19 0578 40 55 19 Obi a ɔkɔ Doctor Wonder hɔ no bɛdi adanseɛ. Enti wo so kɔ na wo so wodi adanseɛ. Yɛ abusuafoɔ momfa adwatɔndeɛ no ngu hɔ na yɛntie ababaawa yi asɛm a ɔde baeɛ. Na mmeranteɛ hene deɛ asɛm a ɛpam nnipa dasani ani anyan no, ɛno na ɔgye nnipa no hyɛ ne nan ase bɔkɔɔ na wade ne ho. Abaayaa, yɛ mo akwaaba. Agya. Na ho te sɛn? Nyame adom o. Yo. Pakyɛ wo de sɛn? Mepakyɛ yɛfrɛ me Augustina. Georgina. Augustina. Ɔgɛ, ok. Sɛ yɛ ya anasɛ fie a anka yɛfrɛ wo sɛn? Yɛfrɛ me Akua Asantoa. Aha, ɛno na mepɛ paa. Korɔbea. Ah, ba bɛsi ɔko aprɛmu ano no no. Ah, Asantoa. Ok. Ah, Akua, wo firi hene? Mepakyɛw me firi Asante Mampong. Kama, Kontonkyibu ohia kuma nana no no. Kachika, ah, Asante Mampong kuro bɛɛ so? Me firi Asante Mampong Adudwan, Adwira road. Yeah, 9 miles from Asante Mampong. Hɔ deɛ madidi pom hɔ nyinaa. Ah, oh, nyɛ sɛ madidi hɔ kwammɔne so o. Mekyerɛ sɛ matrɛke hɔ nyinaa, menim hɔ nyinaa. Ah, it's the same road. Ah, oh, I sabi there well well. Na modwene sɛ madidi hɔ kwan bɛɛ so? Ah? Ah, na sɛ prɛko pɛ mese madidi hɔ na wonka sɛ eh, madi aduane a ɛwɔ hɔ anaasɛ sika a ɛwɔ hɔ madi bi. Ɔnana sɛ wadaworoma obi kura akɔdɔ asase wɔ baabi a otumi ka sɛ hɔ madidi hɔ pɛn, akɔdɔ hɔ pɛn. Ɛyɛ twi kasa. Na ɛnyɛ twi kasa koro bi bɛyɛ me dɛ. Waka waka. Ah. Mo se deɛn? Ah, obi bɛka biribi a wɔnka na mekora mefa ho bɛyɛ. Yo. Wadidi hɔ a wadidi hɔ. Ah. Sɛ wo domfo wɔ hɔ. Ae. Ah, madidi a madidi. Wadidi a wadidi. Mayerɛ. Ɔsɛ Kwamina sɛ kyɛ dum ase. Obiara no aka sɛ mmaa ne yere na apue. Mmaa yerɛ. Ɔsɛ sɛ waa na ɔma yerɛ. Ei, ɔmono. Asɛm wei. School master mua o. Ndɛ so ɛkɔ kɔɔto anka bɛrima ndi bɛm. Wamfa nsi. Wadane no. Na wɔne ne kunu kiri ade wɔn bɔ ho dawuro nyinaa o. Ma yi pie fa bɛ ma yerɛ ma yerɛ ma yerɛ. Ei. Na kyerɛ sɛ asɛm no pie efiri epie abɔnten. Ah oh sɛ man no ɔyɛ loto nti loto fo n'anim hɔ so yɛto dame amanfoɔ to dame bebree nti yɛ sɛ na ne yere ne ne kiri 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 wo n'anim deɛ nka wo ka ne adeɛ na ɔsɛ ae ma ka nti deɛ ne nyame ne esuro no anka ɛbɛn ma ɛsensɛn yɛ ne mu sugya ne baabi pɛ n'afa no na nkyɛ tete hɔ. Okay. Ah, ɛyɛ asɛm. Yo, uh, korɔbea, uh, mpanimfoɔ sɛ anwummere yi. Ah, mmeranteɛ hene ne n'abadwafoɔ anadwo yi mma mo adwo. Yɛgye wo so paa. Atiefoɔ nyinaa mma mo adwo. Yo. Ah, mebaeɛ anyɛ bɔne. Mhm. Me ne mefiri kurom ha na na meteɛ na mekɔɔ Accra. Na me sista noa aduane wɔ Achimota New Station. Yeah. Ɛna mekɔboaa no. Mekɔ nso na mekuta ɛba baako, bɛrima baako. Ɛna mede kɔɛ. Mekɔɛ na mekɔhyia aberanteɛ bi. Yɛfrɛ no Kwame Same. By station wɔn frɛ no Tuga. Kai! Nti mekɔɛ na ɔka kyerɛɛ me sɛ wɔpɛ me na mese mawo baako. Wopɛ me deɛ a me ne me sista ne ne kunu na ɛteɛ. Nti saa deɛ ɛneɛ kɔkyea wɔn na wɔn hu sɛ wo na me ne wo wɔ hɔ. Ɔtiee yɛn nso kɔkyea me sista ne ne kunu ɛma wɔn hu sɛ me ne no wɔ hɔ. Mekɔ hɔ nom a wɔn nim sɛ mekɔ Same hɔ. Ɛdidi mu ara na adwuma no a me ne me sista yɛ no ntawantawa baa yɛn ntam. Nti ɛmaa me kɔtenaa m'adamfo nkyɛn. Me sista se magya adwuma no deɛ a, menkɔtena m'adamfo no nkyɛn. Adɛ, Tuga wamma woammɛtena ne nkyɛn? Tuga kaa sɛ memmra meɛntena. Maame meyɛɛ m'adwene sɛ mawo baako, nti sɛ Tuga pɛ me a, nka ɔnkɔyɛ me ho adeɛ ansa me ne no atena. Ne kwan so a, Ɛnneɛ piaw! Tuga kaeɛ na mammua no. Nti mekɔtenaa m'adamfo no hɔ nyinaa na mekɔ Tuga hɔ. Ɛdidim didim didim na nyinsɛn baeɛ. Nyinsɛn baeɛ na mede kɔtoo Tuga anim sɛ, Tuga menyem o. Na me deɛ sɛdeɛ mawo baako no mepɛ sɛ mesɛe no. Ɛna ɔse ɔno deɛ ɔnsɛe nyinsɛn. Kama. Ɛna mese me deɛ mawo baako no deɛ ɛnyɛ adeɛ sɛ mɛwo. Ɛna ɔse ne fie deɛ yɛnyi akwadaa ngu. Menyɛ m'adwene sɛ mɛyi agu a mɛwu. Nti mesuroeɛ ɛna mede woo akwadaa no. Nti menyemyɛ no mu no ɔno a ɔse menwo no ara nso so ayɛ sɛ na menhu biribi a ɔyɛ fa nyinsɛn no ho. Mede kɔtoo me wɔfa anim wɔ Kasoa. Me wɔfa no, mekɔe, me wɔfa no twi m'anim biaa. Na ɛwɔ sɛ nka me wɔfa frɛ me ne Same no, me wɔfa amfrɛ no saa. Ɔfrɛɛ me nko ara frɛɛ Same nko ara. Nti Same kɔɔ me wɔfa hɔ baeɛ no, Same nyaa asɛm bi too ne tirim saa sɛ ɔkɔɔ me wɔfa, me wɔfa se menyɛ. Nti ɛmaa Same bɛdii m'ani yie. Na Same te Akyemɔta Aboɔfu, ɛna me nso mete Akyemɔta Aloguhyi. Me ne m'adamfo no na ɛteɛ. Nti na akɔyɛ sɛ nyinsɛn aba no nti na m'adamfo no ɛha no sɛ me ne bɛɛma no nyem, ɛna bɛɛma no nso nyɛ obi a ɔnim me. Onim me sista mo na manyem no asɛ ɔreyɛ ne ho saa no nti madamfo no kaa sɛ mentu nkɔ Same hɔ. Mekɔka kyerɛɛ no nso ɔka kyerɛɛ me sɛ ɔkaa sɛ memmra meɛntena mmerɛ bi mamma nti ɔkɔfa ɔbaa foforɔ ne no te. Ei! M'ani bere yie wɔ Nkran. Na mekɔ Nkran na m'adwuma na me ne me sista yɛ no apart from Dome market ɛhɔ nko ara ne baabi a na mennim. Na menkɔ baabiara nti na makɔyɛ hɔhoɔ wɔ Nkran hɔ ne me nyinsɛn no. Nti m'ani bereeɛ, nti mekɔ Same hɔ biara na adane ntɔkwa. Sɛdeɛ ɔbɛma me sika akɔ hospital koraa no, na ɛyɛ asɛm. Ɛna mede kɔdanee me wɔfa no. Nso so na akɔyɛ borɔ, mekɔ Same hɔ biara a, ɛwɔ sɛ Same boro me ansa na ɔbɛma me sika akɔ hospital makɔ. Mmerɛ bi Same bɔɔ me ma m'ani honoeɛ, ɛna mede kɔɔ Tesano police station, ɛna wɔn maa me hospital report na mede kɔɔ Achimota hospital. Nti mekɔeɛ na ɛkaa sɛ Yɛma me lɛtɛ na memfa nkɔma no. Mede lɛtɛ kɔmaa no nso, san mekɔeɛ. Enti Tesano hɔ no, wɔasi ɛdan bi wɔ hɔ te sɛ wadwu a wɔka asɛm, ɛnna yɛkɔɔ hɔnom. Yɛkɔeɛ na maame no a ɔdi asɛm no se, maame no a ɔdi asɛm no se, deɛ ɛde asomdwoeɛ bɛba ne sɛ, seesei me menyem, ɔbaa no a Samene ne te no, ɔno nso nyem. Enti Same mpam ɔbaa no a ɔne no nyem no, na ɔnye me na ɔne me ntena. Ɛna Same gye too mu na Same gyee me de me kɔ tenaa ne fie. Na Nyame ano nokure, Same gye a ɔgyee me no, wannye me koraa anka mfasoɔ wɔ so. M'ani bere me ho yie ankasa wɔ Same fie. A aboɔ funfoɔ tumi ka sɛ, Bla Same, na ɔbaa no nyɛ ɔne na nyem deɛ, gyaa no ma no nkɔe. Mekɔtenaa Same hɔ nyinaa, Same boroo me saa. Afei koraa de ɔse menkɔ me kurom. Ɛna mese menkɔ me kurom no, memfa deɛn na ɛnkɔ? Menkɔ me kurom deɛ ɛnneɛ gya me kwan, wonim me maame mo, nti fa me kɔ na fa me kɔhyɛ wɔn nsa sɛ wo na abɛsrɛ me, na ɛsei menye me bɛwo nti fa me kɔ. Same se wɔmfa me nkɔ. Ɛnam sɛ me ne me sista ntam teeɛ no nti, na me sista o, me sista kunu o, me sista mma o, obiara nni hɔnom a asɛm no ɔdi akyire bi maa me. Nti m'ani bere yie. Meka sɛ m'ani ammere nkran na meboa. Sa mebo me. Sa meboo me ara kɔpem sɛ mede mede woeɛ. Nti ɛduru mmerɛ bi na Same ka kyerɛ me sɛ ne dan taa moaso nti menkɔ me kurom na mesɛ menkɔ. Ɛna ɔse ɔno ɔkɔtena n'adamfo nkyɛn nti menkɔ. Mankɔ. Nti na akɔyɛ sɛ ɛkɔm de me nyinsɛn no mu. Nti sista bi a na me ne no di agorɔ. Mekɔɔ ne hɔ kɔdidii anwummerɛ bi. Mebaeɛ na Same de kaa si hɔnom a ɔreyi ne nneɛma. Same yii ne dan mu hɔ nneɛma nyinaa, yi kapɛte sɛ hɔ nyinaa maa ne kaa. Me fiewura soa me ne me ba no wɔ dan mu hɔ. Same kɔ na ɔyii five cedis mmienu na ɔde maa me. Na metena kwan no na mese, Ee Tuga, nti wonhwɛ deɛ mayɛ yi, worekɔ agya me? Ɛna Same tuu ne kaa na ɔkɔeɛ. Nti na aka bɛyɛ 3 days na mawo. Mekɔ abɔnten, mebaeɛ no, na mehu saa sɛ dɛm hɔ, obi aba hɔ. Gate no so na yɛntom because ɔyii ne nneɛma kraa fiewura no sɛ ɔretu akɔ. Nti fiewura no nso huu sɛ mewɔ hɔ, ɔno nso nhuu sɛ ɔrepamo me because na mawura 9 months mu a aka sɛ mɛwoɔ. Efiewura no nso huu sɛ wɔrepamo meɛ. Nti mekɔ ba, mepue abɔnten a mekɔ baeɛ na asɛ mahu sɛ obi aba dan mu hɔ. Na me deɛ mekɔ hohoro me ho na mede ntoma sɛɛ fam hɔ. Ɛdan mu hɔ na biribiara nni hɔ. Akonnwa a yɛtena so oo, biribiara nni hɔ a ɛwɔ dan mu hɔ. Adeɛ a na aka dan mu hɔ no yɛ fine. Nti meda fam hɔ na mehwɛ sɛ obi rebue gate no. Mehwɛeɛ na ɛyɛ ɔno a. Ɛna mesɔre bɔkɔɔ na metenaa aseɛ. Ɛna ɔtenaa aseɛ na ɔbisaa me sɛ me ho te sɛn. Ɛna mese Nyame adom me ho yɛ. Na saa 10 cedis no a Same de maa me a ɔkɔeɛ no, na wɔmmrɛɛ me sika biom o. Ɛno ara ne sɛ mete hɔ. Mesɔre a wo na menim wo a, na maba hɔ na mabɛdidi. Wei na menim no a, mekɔ hɔ a na makɔdidi. Nti, mete dɛm hɔ na Same bɛbisaa me sɛ me ho te sɛn na mese me ho yɛ. Me ne Same tete dɛm hɔ a, Same se ɔne me bɛda. Ɛna mese ah, na woayi dɛm hanom nneɛma nyinaa akɔ. Aka me ne me ba, bedsheet na mede sɛ fam da, wo ne me bɛda sɛn? Saa berɛ nso so, manya bosome nkron a mebɛwoɔ. Menni ahoɔden bi a mɛka sɛ mentumi ne Same nna. Same fɔɔsoo me ne me daa dɛm hɔ. Na yɛ Wukuada. Buga paa. Na abɔ bɛyɛ 3 to 4 mu hɔ. Same ne me daeɛ. Same wieeɛ ɛna ɔyii 40 cedis na ɔde maa me ɛna ɔkɔeɛ. Nti ɔkɔeɛ no ara sɛ na me honam yɛ me basabasa. Na mese mekɔhwehwɛ me ba boy no aba abɛdwale no. Me ho yɛ me basabasabasabasa na mefrɛɛ m'adamfo no ansa na na me ne no te no sɛ me ho yɛ me basabasa nti ɔnkɔfrɛ Ataa maame, ɔno nso te Alogosi hɔ, sɛ me honam yɛ me basabasa nti ɔmo mmrɛ. Nti ɔmo baeɛ na meda fam hɔ a kyerɛ sɛ mewanam me ho ankasa. Ɛna ɔmo de me kɔɔ Achimota hospital ɛna mekɔ woeɛ. Mekɔ woeɛ, sɛ me woo deɛ yi, sɛ me woo deɛ yi. Sa mennim ho hwee nti eyi me baa fie, ebi se frɛ no, ebi se mfrɛ na mese nyɛ hwee. Meyɛ dɛn a me ne no na awoɔ. Ɛna mefrɛɛ no bɔɔ ma no amaneɛ sɛ sa me mawo o. Ɔse wowɔ deɛ mese mewɔ ɔbaa. Sɛ yɛgyee me sɛi, sɛ yɛgyee me sɛn deɛ Same deɛ ɔmfa ho. Nti 2 weeks time na Same baa hɔ. Ɔbaeɛ na ɔbɛhwɛ akwadaa no. Ɔbaeɛ ɔbɛworɔworɔ ne socks, bɛworɔworɔ ne ntaadeɛ nyinaa hwɛɛ sɛ ɛborɔ no ɔboo me no, sɛ akwadaa no dii dɛm a. Ɛna Same gyaa hɔ. Same ba ɔnkura pampers, ɔnkura hwee. Ɔkɔ na ɔmaa me 50 cedis ɛna ɔkɔeɛ. Nti hospital hɔ koraa no, na yɛyi me no na ayɛ den. Obi anhu sɛ ɔde me kɔ ne fie. Because bɛɛma bi enu hɔ nom a ɔbɛyii me. Me ara na meyii me ho firi hospital hɔ. Nti obi anhu sɛ ɔde me rekɔ nti me maame nua baako ɛna ne ne kunu kaeɛ ɛna ne kunu kaa sɛ saa deɛ a ɔmfa me mmra hɔ. Nti menyaa 6 weeks, bosome ne 2 weeks na akɔyɛ sɛ me maame no nso abrɛ me. Na mesrɛ m'adamfo no sɛ mesrɛ no ɛsɛ akwadaa kura me, makuta nkwadaa mmienu nti ɔnye me ne me nkɔtena na ɔse ɔno wampamo me da biara ɔse me mmra. Me so na ɛyɛ me ahomete sɛdeɛ mawo baako na me sɛ bɛwo mmienu na me ne bɛrima nte no. Nti me we taa so sɛ Same dan mu hɔ deɛ, owuo mu o nkwa mu o mɛtena. Na Same antu anyame a, nka mamfiri hɔ. Ɛna mesan ne m'adamfo yi kɔtenaeɛ. Me ba yi nyaa bɛyɛ bosome nnan. Ɛna Same kyiniiɛ ara bɛhuu baabi a meteɛ. Ɛna ɔse ɔkɔeɛ no ɔkɔhan dan wɔ Poku ase. Yɛfrɛ baabi Papa ase. Ɛhɔ na ɔteɛ. Na abɔ anadwo bɛyɛ 11. Same bɛtwee me ara ne me ba boy no ne me ba yi a ɔhyɛ m'akyi no de me kɔɔ fie. Ɔmaa me kɔhunuu fie hɔ. Nti mekɔeɛ no, ne fie wura nso huu me. Ɛna papa no frɛɛ Same anɔpa sɛ, Ah Same, na ɔbaatan yi deɛ, wobaa ha, mahu sɛ wo ne ɔbaa ba ha. Na ɔbaa akwadaa ketewa hyɛ n'akyi, wo ne no na awo akwadaa no anaasɛ obi a ɔno awoɔ na wakɔfa no aba? Na ɔse, ɔne me na awoɔ. Na ɔse, ah, na ano ɔbaa awo akwadaa ketewa sei na wote hanom na wosɛ yɛ saa? Saa deɛ akɔfa ɔbaa no na ɛne no mmɛtena. Same gye toom mu, baa wammɛfa me. Nti ɛwɔ mu ara na mawia me ho na mekɔ hɔ, na mesan ne Same akɔda. Da no ɔbɛfaa wo, ɔne no na ɛdaeɛ? Me ne Same na ɛkɔdaa ne fie ma adeɛ kyeeɛ, ɔne me daeɛ. Kama. Ɛwɔ mu ara na Sammy afrɛ me na mekɔ. Nti ayɛ sɛ ɔfrɛfrɛ me saa no, ɛwɔ mu ara na me nso so mayɛ dɛ, mafum sɛ merekɔ hɔ. Mekɔduruu mmerɛ bi na Sammy nni hɔ, na mekɔ, na ɔno nso ɔba boy, mehuu no, na ɔno nso ɔba barima. Mekɔɛ na mekɔdwaleeɛ. Mefiri adwaeɛ ba na mehyiaa Sammy. Sammy huu me ara, ɔse wobɛpɛ deɛ? Na mese ah, na wofiri kwan so aba, nyɛ sɛ wonim me. Bisa, wo mma na wo mmra dan mu mpo na bisa me sɛ, na adɛn na woreba woamfrɛ meɛ? Ɛneɛ Sammy, nsuo bo wo a? Mmeranteɛ ahe na aseɛ bo. Same di me dwuma no because na adeɛ asa na Same se menkɔ. Hɔ na metam me ba no hyɛ m'akyi na mesɔ me ba bɛrima no nsa. Na adeɛ asa kɔbɔ bɛyɛ 12. Menim baabiara na mesu na mekɔ. Mehwɛ sɛ obi refrɛ me na yɛ Same. Ɛna Same no asan n'akyi san bɛfrɛ me sɛ memmɛsene me nkɔda. na mekɔdae. Nti adeɛ kyeeɛ no, na ayɛ sɛ akɔyɛ sɛ da a mebɛdaa hɔnom no. Saa, saa da no a ɔbɛfrɛ wo na ɔkɔɛ nso, ɔsan de ne ho kaa Ɔsan ne me daeɛ. Kama. Nti ahomakye, ahomakye bɛyɛ te sɛ 4 o'clock na mɛyɛ sɛ obi, na ne hɔ no nso, ɔkɔ hann dan no, ɔhan kyembɛn hall ne porch. Mehwɛ sɛ obi gyina ne bedroom hɔnom na ɔrefrɛ Kofi. Ɔfrɛeɛ ara na Same baa dɛm hɔ bɛbɔɔ ne ba no ano sɛ, mma no nnye so. Sɛ Same wɔ hɔ no, na ayɛ sɛ ɔwɔ ɔbaa wɔ baabi a wakɔtena no. Nti ɔbaa no nso baa ahomakye. Amakye saa deɛ ɔbɛyɛ dɛn? Sɛbi ɔno nso tee sɛ asɛ Same de ɔba aba hɔ nti ɔbɛfrɛɛ yi ara na Same bɔɔ ne ba no ano sɛ ɛma no nye so ɛna girl no san faa anim bɛgyina valanda no anim frɛfrɛfrɛfrɛfrɛeɛ nti hɔ ara na Same bɛbie gate no nti Same bɛbie gate no ara na ɔne ɔbaa no te dɛw ne huhu asɛ menkɔ hɔ asɛ ma menkɔ hɔ ara na mpue firi bedroom hɔ Ɛna me nso mekɔe. Mekɔe no ɔne ɔbaa no te. Ɔmo no hyɛ bedroom ɛna wote hall. Me me wɔ bedroom hɔ. Ana ɔmo te hall. Ɛna ɛna Same te hall hɔ. Aha yo. Nti ɔfrɛ ɔbaa no bɛtenaa. Hall hɔ. Hall hɔ. Yo na Na me wowɔ nso mehyɛ bedroom. bedroom nti ɔbaa no deɛ onim sɛ obi hyɛ bedroom hɔ. Ɛhɔ ara na mepie na mede me ba no kɔe ɛna me sister good morning mepakyɛw bla Same ne yere ne mi o. Ei. Ɛneɛ Same boro me. Na abɔ bɛɛ 5:30 kobo 6. Same tam me bag sei na wato atwene. Same fa me bag sei na wato atwene. Ɔdwo line no na Ɛhɔ ara na fiewura no pue baeɛ sɛ, ah, bra Same na ɛdeɛn na woyɛ? Na mese, daa, ɔbaa na aba ha no nti na Same bo me. Ɛnneɛ me ba no wei nka deɛ ɔdi awie o. Same tuu ne nyinaa guiɛ. Ɛnna fiewura no ne ne yere sesa maa me. Ɛnna wɔn ama me kaa sika. Same amma me sika. Ɛnna wɔn gyaa me kwan. Nti fiti hɔ no mankɔ biem. Mankɔ Same nkyɛn biem. Same nso ammane me biem. Nti ne bla nso te Akyemɔta hɔ pam adeɛ. Biribiara ni a na mede akɔto ne bla no anim. Ne bla no nso ɔgɛ meka kyerɛ wo na wantie. Ɛnna mese bla no mɛyɛ no dɛn? Ɛyɛ dɛn sesei akwadaa ba me ne no ntɛm. Nti me deɛ mehwɛ sɛ nka Same bɛsesa na me ne no atena. Same nso huu me mmeranteɛ hene kasa ne ne nyɛ mu. Biribiara ni hɔ a na mepɛ wɔ Same hɔ a na mennya. Agye sɛ mammisa Same. Na Same pɛ m'asɛm. Same huu me, ɔka kyerɛɛ me sɛ ɔpɛ mmaa. By ohuu me no, ɔpɛ me, ɔbɛwale me. Enti menya kwan bi a mɛfa so a, mmaa no ba ne dan mu hɔ a, mɛpamo mmaa no ama wɔn akɔ. Enti na Same pɛ m'asɛm paa. Na Same pɛ me. Meka sɛ na Same mpɛ me a, na meboa. Ɔkorɔkorɔ wo. Na Sa, ɛɛ, na Same korɔkorɔ me. Same pɛ mmaa paa. Mmaa bɛto me hɔ ma Same bo wɔn pamo wɔn. Saa ta na menyem yɛ. Menim yɛ no mu a na Same yɛ saa no. Nti ɛboro m'adwene ne me nteaseɛ so. Na akɔyɛ sɛ yɛaduru no, me ba no anya bɛyɛ 7 months na m'adamfo no sɛ saa deɛ a me meɛnkɔ circle na menkɔpɛ biribi nyɛ. Mmeranteɛ hene, ɔdɔ na mabrɛ wɔ hɔ yie. Sɛ circle foɔ tie me a, ɛyɛ ɔgɛ na ɛkasa yi. Circle a meteɛ, ebi frɛ me nkoso, ebi frɛ me mpɛsoa. Firi sɛ biribiara nni hɔ a memfa nsi me ti so ntɔn. Agye sɛ manhu ade korɔ na mentɔn because me mma nti. Ɛna Nkran hɔ na mete no, menni baabi a meteɛ, me ne m'adamfo na ɛteɛ. Nti mmeranteɛ hene, sɛ ntoosi na obi bɛkyekyere a, na magye asoa. Watermelon na ɛbɛba a, na masoa. Foosu na obi retwa a, na makɔka akyerɛ no, na makɔgye bi. Napkins na metɔn, duster a yɛde pepa kaa ho nyinaa, na metɔn wɔ Ɔdɔɔna. Nti Ɔdɔɔnafoɔ a ɛtie me nyinaa nim me. Wɔn deɛ wɔn nim sɛ yɛfrɛ me ɔga mpo because asɛ nneɛma no a metɔn no nti sɛ yɛ phones na metɔn a mese mpɛsoa mpɛsoa na mede nam nti din a wɔde frɛ me ara no no biribiara ne wiase a mmeranteɛ hene mebaa wiase mentɔn bi gye sɛ asomadeɛ nko ara na mahu sɛ mentɔn bi wɔ wiase ɛnam me mma no nti mmeranteɛ hene mabrɛ mmarima no hu me a wɔpɛ m'asɛm ba me ne bɛrima no nyem wie a ɔmpɛ m'asɛm biem. Ɛna me ba no nanteeɛ na meka kyerɛɛ Same sɛ, Akwadaa a yɛde hyɛ akyi tɔn adeɛ deɛ, ano ɔden. Akwadaa no brɛ, me nso mebrɛ. Ɔyare a da me so nti ɔmmie mpɛ sukuu ma no. Ɛna mehuu sukuu bi na me ara mekɔɔ hɔ. Ɛna mekɔsrɛɛ papa no sɛ, mesrɛ no, menni kunu, but mepɛ sɛ me ba no mmra sukuu. Na ɔse wate. Nti me ne Same kaa ho asɛm. Ɛna Same gye too mu. Ɛna awia bi Same baeɛ ɛna yɛkɔɔ sukuu mu hɔ. Yɛkɔɔ sukuu mu hɔ na papa no se, Madi nkan aba hɔnom dada. Ɛna akwadaa no nso so, wɔn deɛ wɔnim hwee, sɛ awia bɛhye no deɛ, wɔbɛgye no, nti wɔn deɛ memfa 3.5. Me ne ne papa kɔe deɛ, ɔbisaa me ne sɛ, me deɛ ɛyɛ sɛn? Ɛna me sɛ wɔn deɛ wɔntua deɛ ɛkura no, ɔtua 100 cedis, 1 million. Samia nsi sukuu mu hɔ biam, mmeranteɛ hene bɛsi nnɛ. Samia nsi hɔ biem, mede Same nɔmba ma wɔn na wɔfrɛ a, wɔde me dwale, wɔde me dwale, wɔde me dwale. Samia nsi sukuu mu hɔ da. Me na metua biribiara, me ba no bɛhyɛ ataadeɛ o, me ba no bɛhyɛ mpaboa o, mmeranteɛ hene, me ara na metɔ. Sɛ mennim sukuu fees a akwadaa no ɔtua. Sɛ mofrɛ Same ama no aba ha a, mmeranteɛ hene na badwafoɔ, mommisa Same ma me sɛ, me ba aseda kɔ sukuu no, Ne canteen otua sɛn anaa ne school fees otua sɛn? Mmeranteɛ hene, Same ba ha nom a, mommusa Same ma me sɛ, akwadaa no a mewoo no no, ɔde no too hwan? Akwadaa no, me ara na metoo ne din Aseda. Meka kyerɛ Nyankopɔn sɛ, ɔhaw a menam mu ne amaneɛ a menam mu, ɔde me kɔ de me ba na ɔkyɛ me ba abaayewa a, mɛfrɛ no Aseda. Enti Same, wɔntoo akwadaa no din da. Enti me ba no, wɔmmɔ ne din. Ɛfiri sɛ mewɔ aseda, aseda nya five years, twentieth April na me ba no nyaa five good years, sɛ me ahu me ba no koraa ɛnnu bɛyɛ ten, ɛ ɛ ɛ na nnipa a wɔde ahunu akwadaa no ɛnnu mmaako mmaako bɛyɛ sɛ ten. Mmeranteɛ hene, nti mate mo nka nti na mede aba ha. Sɛ me ama m'ani abrɛ atutu aka me nsam wɔ Nkran abɔnten so a, Wɔn a wɔnim me wɔ circle ne wɔn a wɔnim me wɔ dɔɔ na deɛ, wɔnim asɛm a mereka yi. Sɛ obi retie a, Meda ɔno wo ara ase. ɔbɛfrɛ. Meda wo ase. Eh, baabi a yɛaduro no yɛ, wo se barima biara ba wo nkyɛn a, last minute na nneɛma ayɛ basaa. Barima biara ba wo nkyɛn a, same deɛ a woka yi, na kyerɛ sɛ ɔgyegye wo so paa last minute na nneɛma agye gu koraa. Okay, yɛkɔba a, Wobɛbuebue saa nneɛma no ani so kakra na afei yɛatoa dwumadie no so. Wabɛtoa yɛ yi, yɛbɛgye wo na yɛne wo atoto nneɛma nyinaa kamakama paa. Saa berɛ yi, momma yɛne Semen Seba Clinic yɛ ɛwɔ Asɔkɔre Mampɔn ɛne Asɔkɔre Mampɔn Rural Bank no di nhwɛanimu no, yɛne wɔn redi nkɔmmɔ simma du pɛpɛɛpɛ. Simma du pɛpɛɛpɛ. Simma du no akyi, Yɛbɛsan afrɛ Ɔbaa Korɔbea Asantowa na yɛne no adi nkɔmmɔ bio. Ok, Dɔkta Gan aba ha, Dɔkta Gyei so wɔ ha. Abusuafoɔ ma mo akɔ aba. Ɛte sɛn? Nyankopɔn adom yɛ ho yɛ na wo nso ɛ? Yɛ ho yɛ paa. Yeah. Yo. Mada Roma, sɛmɛnsɛ hɔ te sɛn? Nyankopɔn adom, nnwuma pa no nko ara ne abasobɔdeɛ na amanfoɔ gu so de ma yɛn nti ɛyɛ anigyesɛm na ɛkɔ so wɔ. Ah, yɛte sɛ nnora obi bɛdi adanseɛ bi hɔ nom na ɛnyɛ asɛm ketewa. Old man, um, 80 years man. Na wayɛ mmerɛ saa nti ne mma de no akyi, wɔn sɛ kaa yɛabɔ yɛpɛ sɛ yɛpa ho ɔden. Nti wɔn nyinaa bɛdaa sɛ infact sɛdeɛ ayɛ ma papa no ho ayɛ den deɛ wɔn koraa mu nwanwa nti abusua nyinaa sɛ wɔbɛhyɛ ase deɛ hɔ ama yɛasa bɛbɛhwɛ wɔn na wɔn ho atɔ wɔn fi sɛ 80 years pan dɛ ne ho ayɛ den a wotu kɔba deɛ ano ɔden ano ɔden paa. Na ɛno saa no aged saa no 80 years ne mpo mu ayɛ mmerɛ. Saa. Ɛɛ no mo wɔ aduro special bi wɔ hɔ. Special paa. Mo de ma no a na wate asi of course yɛde boost wɔn ankasa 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 nyɛ asɛ ketewa. Eti ɛyɛ wɔn asɛ saa nkɔfɔ ntawa paa 80 70s. Wɔn mu sɛ wɔn akyinkyin a nti wɔn de hɔ bɛyɛ last stop. Ampa wɔn ba bɛkɔ no so bɛba no sɛ deɛ na ohun no ɔse fa mo yɛ very good asɛm a papa no kaeɛ no na wagye adi paa nti ne mma no nso abɛhwɛ sɛ. Na na kyerɛ sɛ sɛ onipa bi wɔ onyini ama wayɛ mmerɛ. Saa. Na wɔba mo hɔ a. Exactly. Mo wɔ nnuro a mode ma no ma no tumi kentene ne ho kama. Saa na ɛteɛ, saa na ɛteɛ, saa na ɛteɛ, saa na ɛteɛ. Saa na ɛteɛ. Ɛno saa no ɔba a mofiri no hunu yareɛ a ɛha no anaa? Sɛ yɛyɛ nhwehwɛmu kakra wohu sɛ mfeɛ no rekɔ anim no, ɛyɛ a na yareɛ bi tumi siesie. Nti yɛyɛ nhwehwɛmu kakra hwɛ sɛ nipadua no gyinabea si teɛ na afei yɛhu deɛ ɛsɛ sɛ yɛde support na ɛboa. Obi wɔ hɔ koraa a na yareɛ no awɔ ne ho akyɛ. Obi wɔ hɔ nso a wanom aduro ara ma ade no rekɔ no, wasan anya effect ahodoɔ wɔ ne nipadua no mu. Side effect ahodoɔ nti na yɛaboa sɛ ɛbɛ clear system no ahoɔden atumi asan aba mu. Mmeranteɛ. Mm. Okay, okay. Abusuafoɔ Sɛmɛnsɛ Bar Clinic ho asɛm na yɛreka no. Na adanseɛ deɛ yɛse yɛreka deɛ a, menhunu ayaresabea a deɛ abibiduro di dwuma a adanseɛ wɔ ho paa saa. Na eh, maame a memaa no baa hɔ yi, kyerɛ sɛ saa bere nyinaa wɔnkana no ntom o. Ɛhɔ a na wafrɛ me na mesɛ, ei maame, sɛ sɛ yadeɛ gya nam saa, wɔse sɛ ɔda akyerɛ me. Eh, abusuafoɔ, yɛka no yɛaka no sɛ eh, Sɛmɛnsɛ Bar Clinic, eh, wɔn wɔ adeoye, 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 wɔn wɔ ade papapaa, wɔn wɔ adu papapaa a yɛde sa yadeɛ. Hwɛ, Sɛ wokɔ ayaresabea bi na sɛ wo yadeɛ no gyina deɛ ɛgyina, ɛtɔ da bi a obi kɔ ayaresabea bi koraa na ne yadeɛ no asɔre kɔ soro. Ɛɛ, ɔnni wo yadeɛ ho aduro. Run to another place. Ɔnni wo yadeɛ ho aduro. Kɔ baabi foforɔ ntɛntɛntɛntɛntɛntɛm. Ah, nea ɛboa mo paa ne mfidie a ɛfiri nipa no. Ah mo deɛ no ɛyɛ kama kama paa. Maame no ba ɔbɛkaa ne nyinaa o. Ɔse me deɛ me na wɔnni gyidie sɛ afidie bi koraa wɔ hɔ a ɛkɔ firi no. Na nɔkwasɛm ni eh ɔbaa hɔnom no. Ah abusuafoɔ momma yɛntoa yɛne Semens Herbal Clinic eh nkɔmmɔdie no so. Asukɔɔ Mampɔn na ɔwɔ. Wɔne Asukɔɔ Mampɔn Wura Bank no na ɛdi nhwɛanimu. Turkey kwan no so wonam edwa foforɔ a na Asukɔɔ Mampɔn hene sie no anim ara. Edwa no sa pɛ, efi a ɛtoa soɔ no ara yɛ Semens Herbal Clinic. Nifa so, Semens Herbal Clinic ne hɔ. Wonni asɛm biara. Ɛɛ, ɛna mu yadeɛ biara. Ɔdaroma, ɛna mu yadeɛ no so ɛba hɔ? Mante, ɛba. In fact, ɛne number one yareɛ a seesei in fact sɛ yɛyɛ ho adwuma paa kɛseɛ. Na ɛno deɛ ana yɛte ne sɛ yɛte ne tɛ koraa sɛ ntɛtea no ɛbɔ mo pɛpɛpɛ nti ɛba hɔ wohwɛ Eh cases a yɛhwɛ everyday a saa nam yareɛ no ɛba yɛ hɔ paa na wohu sɛ nkurɔfoɔ akyinkyin abɔ ka hyɛ wɔn ho wɔn ntumi ɛmu ntumi nsa ba nyame adom eh gentleman bi ɔsɛ ɔbɛhyɛ da aba ha na nka yɛfrɛ baako koraa wɔ ɛwɔ phone so ba yɛdwen yɛpɛ sɛ yɛde ne ba ha na ɔbɛka asa ankasa ankasa ɔse wakyinkyin sagittal herpes ɛna ɛbɛgu bɛma no mmeranteɛ Mma apaapo sisi ho asɛ ɛnhyɛ nsu ɛɛ ɛmpaapae. Esi ho pipire saa. Ɛyɛ viral infection. Ano ɔden yie paa. Ɔse wabɔ ka ɔyɛ baba. Sika ɔbɛnya biara na ɔde hwɛ ne ho. Na ɔbaa sɛ mɛs afei deɛ ne ho retɔ no nti na ɔmmɔ ka ɔduro ho bebree. Seisei ɔtumi de sika bi to baabi. Asɛm a na ɔka kyerɛ me no no. Sɛ ɔtee a na ɔkɔ. Sika a ɔde awura ne mpom na ɔsan ayɛ ne ho no. Bɛn nnɛ N'ani agye sɛ otumi nya ahoɔden yɛ adwuma ma yareɛ no ba fam a, ɛtɔ bi koraa na ɛfiri sɛ ɔyareɛ bi nti ɔba no afa abɛgye aduro kakra a ɛna ɔba yɛn nsɛm a ɔka no ano ɔden nti me ne no bɛka ho asɛm da koro yɛde no aba na ɔno ara bɛto anom tuo aka nti mmeranteɛ nam yareɛ no deɛ nokorɛm nie yɛyɛ ho adwuma papapapapa nyɛ asɛm ketewa ɔhu sɛ sɛ mens no yɛnyɛ yɛntreati symptoms and signs adeɛ no a aba no kɔfa baeɛ no ɛna yɛhwɛ sɛ yɛbɛtu asɛm no afiri hɔ. Ɛnyɛ sɛ yɛbɛma no nsuo gu ɛmu keka ɛho yɛ ɔhene ne yɛtreatiɛ no. Yɛhwɛ sɛ yɛ dɛn aboa na ɛha wo, ɛyɛ gono, ɛyɛ syphilis, ɛyɛ chlamydia, ɛyɛ dɛn na ɛkɔ so na afei yɛtreati no yie paa ma wo. Na wonim sɛ na yɛbɛka wɔ sɛ yi, ɛyɛ nokwasɛm sɛ nsɛnkyerɛnne anwanwadeɛ a ɛsisi no ne nipa a Wɔn sɛ mmeranteɛ aka nko adeɛ sɛ wɔn ba na wɔn deɛ ɔsa aba nti ɛnna bɛsɛ sɛ ɛtumi kakra na mmom hu sɛ ɔsa no sɛ mɛn sɛ sɛ ɛhɔ na yɛsa ɔsa areɛ no ba hɔ koraa deɛ ɔsɛ ɔde aduro nkɔduru fie no na n'afɔ bɔ ɔsɛ amesom ɔsɛ no akɔ nom ɔsɛ ei na me koraa manfa me ho ama mbɛgye aduro no me ho tɔ me na ɛneɛ wɔakɔgye deɛ na ɛnyɛ asɛm ketewa eti ɔsa no deɛ mmeranteɛ sɛ sɛ deɛ yɛ saa pampen paa na obi wɔ no mu abɛhwɛ na Kuro no, emu rebuebue, ɛfiri sɛ nnuane a ɔredi, nneɛma a ɔreyɛ no, ɔnim. Wonim sɛ ɔfa sɛ wowɔ ulcer a wonyɛ exercise. Wɔn a wɔyɛ exercise na wɔberebere kɔ nim more. Wei na wonim mu a, ma guy baako ɔsɛ footballer de biara na ne yam. Na mo sɛ ɛsɛ ɛsɛ wohome kakra ne tutu wie ansa na wasan akɔbɔ bɔɔl no bi. Because woyɛ kikirikiri na mu berebere. Nti wonim wei abanum aduro kyɛ sɛ wobɛyɛ den. Nti sɛ mens deɛ nyɛ sɛ yɛn mu aduro papa nkwase kɔnom. Guidelines hia yɛn because Ade a Nyankopɔn de asau menem no kɔ wo nsono mu sɛ ɛmmɔ hɔ ban na woannya kuro no, yɛhwɛ sɛ ɛbɛsan asan abɛkata ɛnam no so na kuro no bɛwu. Yɛ focus no no. Enti sɛ bacteria a yɛde baeɛ nso a, aboa a yɛde baeɛ no a yɛfrɛ no H. pylori no, yɛ clear no afiri hɔ ama wo. Ne yɛasan akyerɛ nnuane a wobɛdi a ɔyam bɛyɛ more alkaline. na acid no nkyi pa pii na ɛmɛha w'adwene. Nti focus a ɛdeɛ treatment no aberanteɛ ano ɔden. Ɛyɛ broad spectrum. Yɛhwɛ nkorabata no nyinaa. Ɛnyɛ sɛ woba na bɛgye aduro kɔ no na sei no. Yɛ make sure sɛ da biara meka kyerɛ patient no sɛ wo ho tɔ a na yɛpɛ. Ɛnyɛ sɛ yɛsɔɔsɔ ano sɛ bɛgye aduro kɔ no yɛgye wo sika no. We aim at treating ne a cure condition afiri hɔ. Nti eh, ɔwɔ saa no deɛ abusuafoɔ ɛnyɛ asɛm ketewa. Wɔn nso ba. Wɔn nso ba paa. Nti mpanyinfoɔ yɛde bɔ mo paa. Ɛnora man ɔse in fact ayɛ ne ya sɛ wakyinkyin a yɛankyɛn deɛ ɔnni but ɛnyɛ late. Wɔn sɛ yɛfrɛ bi preventive medicine. Ɛna asabea pii na yɛ creative. Wokɔ a ne ama ɔdo sɛ yɛnkɔ cure. But Semens yɛ we are preventing medicine eh, yɛ preventive medicine yɛyɛ ma ayaresa nso mma koraa yɛsi ano kwan. Nti bɛyɛ nhwehwɛmu ahodoɔ bɛ check wo kidney, wo liver, wo lipids, wo cholesterol ne nyinaa come and check na yɛmmɔ wo afutuo wɔ adidie no nom mu ne wo lifestyle. Wobɛhu sɛ ampa eh, yareɛ bɛtumi asi ano kwan a ɛmma yɛ so koraa. Sɛ Okay. ɛberɛ aka ɛma adwan so akrakra to so no a. Meda wo ase paa Doctor Gyei ɛna motee ne nka no. Ɛɛ bɛrima yi wa wasua nimdeɛ paa ɛwɔ ayaresa ho. Ɛɛ wokɔ Turkey a wɔn a wosua nimdeɛ paa no ɛɛ wɔn mu baako no no. Wagye nteteɛ paa ɛwɔ university ɛwɔ abibiduro ayaresa ho nti in fact wokɔ n'anim a na ɛnyɛ sɛ bi a ɔyɛ aberanteɛ kumaa bi nti, ɛnɛ deɛ ayaresa no, abibiduro ayaresa no abɛdi nkwankwaa no nsam, nti wohwɛ a na wahwɛ yie. Abusua, momma yɛne Dɔkta Gan nkasa kakra. Dɔkta Gan, me mo akɔ aba. Yɛgya papa. Agan no da so di dwuma. Sɛ wobɔ din no a na wawa hu deɛ ɛfiri. Ɔn sɛ mmarima duro no, bi wɔ hɔnom a yɛse kane na ano ɔhye paa, ɛnɛ deɛ Ano adwo, ano adwo. Ɛɛ agan no deɛ ɛyɛ forever and never. Dabi ɔfa, sɛ nhaban ne ne nnua ne nhini ne saa yi no wɔ hɔ no deɛ, sɛ ɛte hɔ ara ne sɛ ɛte hɔ. Nyame ngu yei a sɛbi ɔnya nku nhaban yi deɛ, agan no bɛkɔ so ara wɔ hɔ nom. Agan no bɛkɔ so ara wɔ hɔ fa. Ɛɛ wɔn a wɔbɛgye agan, mmarima a ɛbɛgye agan no, ɛɛ sɛn na wɔbɛka? Ɔfa, adanseɛ no deɛ, seesei deɛ, seesei yɛrepaale. Yɛ compile ne yɛde ne nyinaa ba. Na yɛba a seesei no yɛnkasa bio. Yɛbɛma aduro no ankasa adanseɛ akasa. Because adwuma anaasɛ anwanwa anwanwadeɛ a aduro no yɛ no fa. Ɛtɔ da yɛ na ɛboro yɛn adwene. Wonim sɛ yɛn aba no a yɛba abɛka sɛ aduro no ɛsa wei, ɛsa wei, ɛsa wei, deɛ yɛanka no, obi bɛkɔ akɔtɔ aduro no sɛ sɛbi ɔde resa sisi yare o. Ɔbɛkɔ sɛ sɛbi ne ho ɛkeka no a wanom nnuro anom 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 ɔnom agan sɛ ɔde resa sisi yareɛ no asa asa honam keka no. So ɔno nso ɔfa? Wonim sɛ nhaban ne saa nnua nhini yi, nnoɔma bebree kwa na ɛyɛ. Enti yɛn aboa no sɛ ebia barima a wayɛ mmerɛ, sisi yareɛ a atena yɛn so akyɛ, sciatica ɛku yɛn no, ɛno na yɛde retargete. Bohu sɛ nhaban ne ayi no a ɛwɔ mu no nso ɛresa ɛsa yareɛ foforɔ bi a mpo yɛamfa anka ho. Nti ɔfa agan no deɛ ɛho adanseɛ no, sɛ yɛka sɛ yɛrebɔ no wɔ machine yi so a, yɛbɛhia ayi. Adanseɛ no sɛ ɛnnɛ Yɛ papa bi a, a na mempɛ sɛ mɛbɔ ne mfie no, kɔ meba na ɔsere ɔse efie deɛ ɔkɔka nkurɔfoɔ bɛka sɛ ah panyin na adɛn ka yɛbɛka sɛ ɔntena ase na ɔnna ɔfa ɔse ɔnom aduro no ahoɔden a ne mmerante mmerem no ɔwɔ no ɛna yɛ sɛ ɔde gyina mu eti ɔno ɔbaa no bisa sɛ ee na me ne ne kasa na ne yere no nso deɛ ɔna ne yere no gye no ɔse na mama mo papa aduro a ɔde yɛ se na me nso ɛ ahoɔden ba na mede fesi no maame ɛnyɛ mmarima nko ara na ɛnum o wo nso so Wotumi nom. Wonom a, ɛma sɛ wohu sɛ ɔfa mmaa bebree kɔ adeɛ a ɛyɛ ano no awareɛ mu, wɔn nni atenka o. Wɔn nni atenka. Obi awo mmamu du, mmamu nsia, ɔse sɛbi anigyeɛ a ɛwɔ nna mu no, ɔnhuu bi da. Enti sɛ ɔhu sɛ mmaa yi kyeakyea wɔn kɔm sɛ, anaa adeɛ yi koraa deɛn na ɛwɔ mu a enti modwe mo ho saa? Ɔnim ne sɛbi ɛda a ɛwɔ mu no, ɔnim. Ɛno nti na ɔfa agan Na ɔfa yɛnka no sei, da biara nkurɔfoɔ kɔ agan agan nti a na store ayifoɔ no bebree kɔ nhu aduru korɔ a yɛka ho asɛm. Aduro no ankasa di de Semens Vital Herbal Mixture. Semens Vital Herbal Mixture. Cement no, ɔfa ɛnyɛ cement. Me wɔfa bi ɔse cement na mekɔ a meka cement a ɔmɛhu, nyɛ cement. Ɛyɛ sɛwa ne mɛnsa a yɛaka abom. Semens Vital for vitality herbal mixture. So nti wokɔ na aka agan no wanhu abɔ saa din a yɛbɔ yi. Na ɔfa ɛnyɛ sɛbi ɛmɛmayɔ anaasɛ Ɛne ɛnna mu anigyeɛ nko ara ho adwuma na ɛyɛ. Sisi yareɛ pa ara. Ana kooko, obi a kooko ha wo, sɛbi sciatica, ɔto ase twetwe wo, wotena ase a na wobrɛ, wosɔre a, kɔtɔ Siemens Vita no bi. Ɔfa adanseɛ no deɛ, da biara bi ba, da biara bi ba na ɔfa nka obi a ne bɛɛma atɔ hɔ nom mfie ma, nsia anaa, na ɔse nsia? Five years. Five, five years. Ɔnkɔ ɔbaa ho da o. Ɛda hɔ. Kedwoo ɔnom Simmons 2 days, ɔso ɔkɔgya ne nan so, wɔte so na ɔhu sɛ ɔhu sɛ biribi ahyɛ ase apagya. Ɔsɛ adeɛ a mfie 5 ɛnka ne ho da na menom adeɛ a 2 days ɔfa. Nti aduro ne deɛ anwanwadeɛ a ɛyɛ no. Ɛfa number no mfɛmɛ na. Number no, ɔfa ebia na obi tie ne ho pepere no, number no yɛ 0240. 0240. 61. 61. 60. 60. 61. 61. 0240. 0240. 61. 61. 60. 60. 61. 61. Ɔfa ɔfrɛ a, baabi a yɛsɛ deɛ yɛayɛ sɛ kurom adeɛ, baabi ebi wɔ hɔ, Kumasi, baabi a Nkran so shop a bɛwura mu bia nso pɛ Siemens Vital Herbal Mixture. Nkuronkuro aka sɛ 16 regions no, ɔfa ɛyɛ akame ayɛ sɛ emu nine nine deɛ yakɔva. Wakɔva hɔ. Yes, deɛ aka nyinaa nso yɛgu so a meda yɛba fa. Wase, meda wase. Panyin bi deɛ, n'adanseɛ ne sɛ mmeranteɛ hene agan na mama hu sɛ bɛrima ne bɛrima ngu yare na ɔyareɛ. Ɛyare. Ɔsɛ bɛrima wo bɛrima tɔ fam a ɔyare ɔnwu da, wɔsɛ wonwu yawɔ no wɔnwu. Ok, meda mo ase. Ɛbere no so sɛ mopagya mo mu na yɛtoa dwumadie no so. Woma yɛnkɔ kɔmputa so adwadie. Wɔkyena nɔpa bɔ nsuo nwunu na ɛkɔ asɔkɔ mampɔn wura bank no opposite hɔ nom a, wobɛte aseɛ paa. Mommyɛni dwa wɔ kɔmputa so kakra. Yabɔ yaba sompa sompa. Okay. Yabɔ yaba sompa sompa. Okay, abusuafoɔ, moma yɛnkɔ nkaebɔ no so. Pre-Fathers Day, Kwasiada, Kwasiada, Kwasiada 12 June, Kwasiada a ɛbɛ yi, June 12, tɔfe program no so, na menim na menim na menim show no so no. Fakyɛ, fakyɛ, sorry, fakyɛ. Ee, wɔn de program no ato hɔ ama fathers. Ee, atiefoɔ bɛnya kɔ afrɛ paa na mode acelebrate Fathers Day. Yɛsɛ agyanom hwɛ ma agyanom hwɛ ma agyanom binom hwɛ ma papapapapapa. Me a mese agya krata no dum ase no kwasɛm ni. Bɛrima yi tema, bɛrima ɔwɔ tema kyɛ me papa no, me menhunu bi. Ebi obi wɔ tema saa a, ɔbɛka me papa ho. Na nyɛ sɛ obi ɔwɔ tema ma ne mma sen me papa. Ei! Ta no dum ase ni biara nim. Enti abusuafoɔ, Kwasiada ɛbɛ yi, Tɔfe Akwa bɛrima wɔne n'abadwafoɔ wɔn bɛbɔ akunini a wɔayɛ bi korɔ, wɔn a wɔhwɛ wɔn mma wu korɔ ne wɔn a wɔda so hwɛ wɔn mma ne nyinaa, yɛbɛbɔ wɔn aba so paa. Na wo a wɔahwɛ ɔba so, yɛgu anim ase pɔtɔɔ, yɛgu anim ase because sɛ bɛrima awo no ahwɛ ɔba a wɔɔkɔ ahunu. Maka maka. Okay, eti Kwasiara, nkɔ baabi a tie Tɔfe Akwa, ɛyɛ Fathers Day dwumadi a ɔde ɛbrɛ mu no. Afei moma yɛnkɔ Power Specialist Herbal Clinic. Doctor Kɔsuaduro yɛ hepatitis B champion lady no Haai, ee, mɛkae sɛ ebi firi Australia, ebi firi US, ebi firi Germany, ebi firi Canada ne mmeammea ahodoɔ bebree sɛ wɔn bɛgye nnuro no nyinaa. Na aborɔfo no wɔn yɛ calculation ne adeade prɛko pɛ, ɛne yɛfrɛ maame sɛ, "Maame, wiase nyinaa yɛyi waduro yɛade sa hepatitis B ne sɛ yɛ the best, nti bra bɛgye abasobɔdeɛ ɛwɔ Dubai abɔnten." Ei, yɛnte bi da, yɛnhunu bi da. Maame kɔgye abasobɔdeɛ bae. Ne piesie maame tema ɔna ɔkɔgyina nana ɛkɔgye baeɛ. Yɛbɛkenkan no afidie so ma obiara te bi. Ɛnnɛ deɛ wɔka ne sɛ wopɛ na yaresa no ho adansedie bi akɔ Kyerɛpatrɛ maame bi ya hɔ. Kyerɛpatrɛ maame bi ya, ɔse maame bi ya, yɛse wakɔ Power Specialist Herbal Hospital pɛn. Ɛyɛ adeɛ bɛn na ade kɔɔ yɛ ne si sɛn? Bɔ mmɔden a na kɔhwɛ maame bi ya wɔ Kyerɛpatrɛ anaasɛ kɔnkran na ante bafo a kɔhwɛ n'akyiri akwae. Ɔse me deɛ hepatitis B ne kum me wie koraa. Nyarewa a aka no nyinaa, ɛnnɛ deɛ ɔse kɔmpɔ na ɛwɔ soɔ. Akyiri konkom na aba so. Deɛ ɔwɔ kɔmpɔ biara mmra. Aah wo kaa sika a de baeɛ koraa ɔbɛtua ama wo. Na ɛm sɛ obi a register dadaada. Wɔhwɛ no free na ayɛ adanseɛ ama amansan nyinaa. Wonders shall never end. Yadeɛ biara, yadeɛ biara, sɛ yɛ hernia fa bra, wo kasa mu abu pei fa bra, na ne nyinaa yɛ Power Specialist Herbal Hospital. Ɛnyɛ agodɔ koraa. Ɛɛ Kumasi Headquarters no wɔ Feyiase Lake Road, Feyiase Lake Road, ɔne Jasbo Filling Station no na ɛdi nhwɛanimu. Woforo bepɔ no a na wate asi Aputuogya kuro no mu. Ɛno ara ne hɔ. Ah, ɔne Jasbo Filling Station di nhwɛanimu. Accra, Kwabenya Pokuase, ACP Main Road no so, Takoradi so, Anaji Estate, ɔne Anaji MAJ, MA Primary School na ɛdi nhwɛanimu. Herbatin aduro no, Sɛ nnipa dasani biara wantɔ bi ansi wo mpoma anim anaa wo center table so a, mmaa no baako hyɛ ne baage mu na baako nso si ne mpa atifi. Wɔadidi awie a wɔkɔda na wɔabuku bi. Ɛnyɛ agorɔ koraa. Dua yɛ herbal malamix no, malaria biara bɛkɔ, bodily pains biara bɛkɔ, cough care no bɛtwa wɔ biara so, na dua yɛ herbal tonic no so ama wɔn mu atɔ aworɔ so na wɔatumi aba bi adi pinti pantan. Nɔmba no yɛ 0244 54 44 22 0244 54 44 22 na afei 0555 79 78 78 0555 79 78 78 abusuafoɔ moma memfa ngu hɔ na afei yɛntoa yɛn dwumadie no so. Yɛne Maame Asantewa retoa yɛn nkɔmmɔdie no so. Na maame yi, Kwabim no nka yɛbɛfrɛ no Akua Abenne. Ɔbɛdi Abenne wɔ mmarima nsa no. Hmm, ɔsɛ mmarima yi korɔkorɔ me daadaa me ara ne ahuri me korɔ soro sɛdeɛ yɛsɔ me no ne yɛgyaa me panga ma bɛpanga fam. Ee, bɛyɛ dɛn no no. Okay. Yɛntie Maame sɛdeɛ ɔde ne nkɔmmɔ no bɛkɔ akɔwie. Ɛɛ, Maame, Sami Tuga asɛm no ara na wogyina so. Ɛɛ, sɛ akwadaa no baabi a waduro no, n'ani kosua koraa nhyɛ ne ho bɛyɛ mpere du koraa. Ok, ɛdeɛn na asi bio? Mmeranteɛ hene, deɛ menam mu no deɛ, ano ɔden. Mfiti ne sukuusɛm no mu nyinaa, asɛm no ankasa, mmeranteɛ hene, kasa no na ɛnya mu no, asɛm no taamo no nti, meyi bi firi mu. Mmeranteɛ no, Same huu me, wahu. Same tumi bɛkye me bɛrima dɛm. Same bɛboro, bɛbɛbo me wɔ bɛrima ne dɛm hɔ saa de makɔ akɔbu nkotodwe wɔ m'anim abisa me sɛ, ɛdeɛn na ɔnyɛ maa me nti a mefa n'akyi? Biribi nni hɔnom a na mehia a Same nyɛ ma me. Wo ne w'abadwafoɔ anim, mepa mo kyɛw, Same ne me bɛda na sɛ wantafere m'ase koraa a, mmeranteɛ hene, Same ne me nna. Manya me menses koraa a, Same pɛ sɛ ɔne me da. Na deɛ mente aseɛ wɔ ho ne sɛ, me ne no nyem wieeɛ na sa meyɛ saa no, ɛboro m'adwene ne me nteaseɛ so. Mmeranteɛ hene, wo ne w'abadwafoɔ, mesrɛ mo, deɛ Same ayɛ me no a ɔde wei adi me no, medwene ho a mente aseɛ. Ei, enti saa ade no, ɛyɛ nokorɛ sɛ mmarima binom yɛ saa? Mmeranteɛ hene, mese sɛ Same ne me reda na wantafere m'ase a, Same ne me nna. Ɔne me da na ne ho ba koraa a, ɔbɛsan atafere m'ase. Enti na mennim deɛ na Same ɔpɛ wɔ me hɔ a me ne no nyem yɛ a awieɛ awie saa no. Na mepaakyɛw o, Same nko ara na adi wo hwammɔ wɔ w'abrabɔ mu? Nanteɛ Ɛyɛ. hene, me sa kuta ketewa, nka ho a meɛnsa. Sɛ bɛɛma no ɔhu me na ɔne me nyem yɛ a, ɛsono sɛdeɛ ɔyɛ me. Ɔhu me, ɔbɛkorɔkorɔ me kama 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 kama. Station hɔ na mmarima bebree pɛ me. Same pamo wɔn nyinaa firi me ho. Ɔbɛtoo wɔn ne seesei ara sɛ wasrɛ me afiri me maame mo hɔ, enti ɔmaa ne me nante. Wɔbɛto me wɔ bɛrima dan mu. Frɛɛ bla no bisaa no sɛ, Me yere hyɛ wo dan mu? Ɛna bla no nso so se aane. Bla no yii me baeɛ na mese, Adɛn na wo mehyɛ wo dan na wofrɛ bɛma no? Ɔse aane sɛ makɔsrɛ wo afiri abusua hɔ. Ɔyii me firi bla no dan mu de me kɔeɛ. Ɛde me kɔɔ ne fie saa ne me kɔdaeɛ. Ka aba saa no koraa bi a nka wo ho yɛ no ahi koraa but na kyerɛ sɛ eh, na Same wɔwɔ. bɛto me bɛrima dɛm korɔ ne me bɛda. Me ne me sista ne ne kunu na ɛteɛ nti na me sista wɔ kiosk wɔ fie hɔ a ɛna me maa obi siesie maa me na me kɔ dan mu. Same tumi bɛbɔ me mpɛ sɛ mɛbie no. Same bɛbu plywood no na wawura kiosk nim abɛyi me de me akɔ ne fie. Adeɛ kye a na ɔma me sika abɛyɛ plywood no. Mesi alogoshi, alogoshi, ɛhɔ asɛm na meka, Achimota alogoshi. Ataa maame mu tie mi a. De Same ne ma yɛ paa mmeranteɛ hene, ɛnɛ Same yɛ saa no, medwene ho a mente aseɛ. Obu kiosk no wura mu. Obu kiosk no, obu plywood no na wawura kiosk no mu. Owie a ɔse ae sesei sɛnea abu no wontumi nna mu nti menkɔ fie. Adeɛ kye a na mabɛyɛ. Adeɛ kyee a san bɛma me sika akɔtɔ plywood no ama obi ayɛ ama me. Saa metumi ba na madwane akɔhyɛ me sista ne ne kunu dɛm. Mewɔ me sista ne me kunu nɔmba sisi a, mɛtumi de ama na wafrɛ wɔn. Metumi dwane na me sista abie me. Me sista bie me a ɔse ae ɔnyi me ma no na ɔmfa me nkɔ fie. Enti mennim deɛ Same akɔ wie a Same ne me yɛ saa adeɛ no. Ei! Nti na mmeranteɛ hene mede abɛdan mo sɛ monka bi ma me. M'adamfo bi ne yɛfrɛ no Kwaku Adai Dangerous, wawu deɛ. Na me ne no kɔ Kwadaso Rest House hɔ nom, deɛ ne sukuu no di nhwɛanim hɔ no, double plan, ɛhɔ na na Maame ha adan. Yɛkɔtwe nkonnwa, saa berɛ no na ɛnyɛ plastic o, nkonnwa no a ɛyɛ nkonnwa no ɛyɛ nnua no, nnua no, yɛ yɛto mu no. Yɛkɔsoa bi a na yɛastampo yɛn nsam na yɛanya kwan akɔ ɛɛ dance anaa concert no ase. Na yɛwie a, double plan no so bɛn rest house hɔ ara. Ɛɛ ɛhɔ na na mese saa field no anaasɛ Kwadwo na abɛkɔ Amanhene na wɔbɔ bɔɔl wɔ so no. Yɛ deɛ na yɛyɛ nkwadaa na yɛkyekyere bɔɔl no kɔ kaa kwan mu a na yɛatra de akɔkyere aba. Na yɛ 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 yɛkɔhwɛ dance no wie na yɛpɔn a, bɛyɛ nnɔnnan berɛ no na afei na yɛkɔpɛ baabi ada. Na Kwaku Adɛ ɔkɔbɔ pono mu a ne maame se wɔmmie no, wɔ akwadaa bɔne. Na ɔse ok, sɛ medeɛ menim sɛ mabɔ asesa mewɔ abɔnten, monam otiri da sumyɛ soɔ abɛwɔ ma a na wakɔfa, wɔde pono no gan, ɛgan, ɛgan. Ne maame home te. Ɔde twerɛ sɛ maame no bie pono na wahuri akɔgyina abɔnten hɔnom. Ɔse kwaku adɛ bra bɛda ma me nna bi mesrɛ wo mede nyame di paatwo medo nyame memmo wo ɔse memma afei na ato kyɛw pa ah wɔse wɔse me deɛ sɛ me deɛ menim sɛ ma mabrabɔ asɛe ɛna megyina abɔnten hɔ na wo a otiri da sum yɛ so a mema wo nna so so ɛ ei mm ɔdɔ bɛɛ ni Na kyerɛ sɛ ɛɛ mmarima saa akyiri nyinsɛn subaa no ɛɛ mpanimfoɔ momma yɛnhwɛ no yie o. Na me deɛ asɛm a me ho adwiri me koraa no sɛ barima no tafere n'ase no. Me koraa saa de no me koraa matete bi deɛ o but mennye nni ɛne sɛ ɔbaa yi ɛreka no saa no. Ei! Hmm. Na saa de na ɛnyɛ akyiwadeɛ. Ɛnha adwene. Ah, wobɛba mu. Ada wo mmam sɛ nyame no na ɛyɛ program no. Nti maame, wa wafa baabi ɛnna asɔfoɔ yi a aba yi akɔbisa sɛ adɛn na bɛrima hu me a ne n'ani abɔ me ho dam na nyinsɛn baeɛ no a na wate nkensei. Na wɔnam mu babababa. Maame, wa, wakɔ bisa baabi saa? Mmeranteɛ, menkɔɔ baabi ankɔbisaeɛ. Na didi mu ne deɛ Same yɛ me no nyinaa, metenaa ase sɛ mɛtena ase. Afei deɛ mawo ɔbaa ne barima, menwo biom, nti mɛtena ase. Nti metenaa ase bɛyɛ three years rekɔ ne four years. Nti mmerɛ bi anadwo medaa hɔnom a na memiamia me phone, ɛna mekɔhuu barima bi a ɔno nso me ne no anante atwam wɔ kurom ha, Ɛnɔmba. Kumase ha? Ae, na mewɔ, na ha na na meteɛ, na mesua adwuma wɔ Adum. Adum police station hɔ na na mesua adwuma. Nti mehuu nɔmba no na mefrɛɛ na ɔse ei ɔgɛ ɛna mese yes na ɔse ɔno koraa ɔhwehwɛ me nɔmba akyɛ. Nti ɛwɔ mu ara na ɔno nso so. Deɛ mobile phone abɛyɛ. Ɔno nso baeɛ na ɔno nso so ne me bɛkekaeɛ ara na ayɛ sɛ wawale. Ɔno deɛ ɔhuu me na ɔno nso awale. Ɔse wahwehwɛ me ara wanhu me nti wakɔwale ɔbaa foforɔ ɛna mese mate. Ɛna mesan ne no hyehyɛhyɛ hɔ a ne yere no wɔ kurom ha. Ɛna ɔno nso wɔ Nkran ɛbɛdi paa na me nso mewɔ Nkran ɛkɔdi paa. Nti me deɛ menim ne dada no, ɔno nso ɔsuro Nyame paa. Ɔyɛ dekene, Pentecost dekene. Nti menim sɛ ɔsuro Nyame. Nti ɔno deɛ waba m'abrabɔ mu no deɛ, ɔbɛboa me nkakra nkakra na mede ahwɛ me ba. Ampa nso, Alex baa m'abrabɔ mu no, ɔka kyerɛɛ me sɛ wawo ntaafoɔ mmarima mmienu ne tawia barima. Nti ɔnni ba baa. Nti na me me ba no a me ne Same woo no no na na ɛkura me. Na Alex pɛ n'asɛm. Ɔba hɔ biara ɔkura biribi de brɛ me ba no. Nti mepɛ Alex asɛm na me ne Alex nanteeɛ. Ɛmu ara na menyemyɛ. Ɛna meka kyerɛɛ Alex sɛ, Alex menyem o. Ɛna ɔse, na seesei a mehu wo na woanyem. Ah, na nyem no so tam da so. Seesei a mehu wo na woanyem yi. Ɛna mese, na me deɛ sɛ mennim. Ɛna mese, Nkwadaa mmienu no a mawo wɔn no, mabrɛ wɔ Nkran ha paa kyerɛ sɛ, afei na made me ho kakra. Nti nyinsɛn wei, Alex, menwo. Ɛna ɔse, ɔno deɛ, ɔsuro Nyame, saa asɛm no a meka no deɛ. Ah, saa na wɔde yɛ woɔ. Mma menka saa asɛm no, na menwo. Mmeranteɛ hene, sɛnea Alex teɛ no nti, megye too mu sɛ, Nka mɛwo. But me ara mehwɛ me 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 mma no mmienu a, me ara na medi paa o paa. Nkra me ara na mekɔ nkurɔfoɔ fie kɔsi nneɛma de hwɛ me mma. Ɛnnɛ me mmɔwerɛ nyinaa asɛe, me mma no nti. Mesi nneɛma na mede hwɛ me mma yi. Baabi a meteɛ, mmeranteɛ ne sɛ ɛnyɛ nnɛ a mete hanom rekasa na obi bɛhu me TV so a, wonhu sɛ me ho kyere me. Because mekɔ a menkra wo. Ɛna sɛdeɛ me mma no kɔ sukuu a wobɛhu wɔn no, womfa saa nsusu wɔn sɛ Me ho kyere me. Nso na me ho kyere me paa. Mehwɛ me mma pɛpɛpɛpɛpɛ. Nti mmarima no ahunu sɛ metumi hwɛ nti, dabi wɔbɛgya abɔ me so. Nti Alex kaa saa na mese daabi mempene na mekɔɔ n'adwuma mu. Ɔyɛ adwuma wɔ Poku ase. Ɛhɔ na ɔyɛ adwuma. Ɔne Abɛnkwae factory bi na ɛyɛ adwuma. Yɛfrɛ baabi Katapɔ. Pokuase Katapɔ, Abɛnkwae factory bi, ɛhɔ na wɔwɔ. Ɛna mekɔɔ kɔka kyerɛɛ no sɛ nyinsɛn no, mɛyi agu. Ɛna ɔmaa me 1.5 ɛna mede kɔtɔ aduro ɛna mebɛ use yɛ. Mogya tuu me paa. Nso so, ɛwɔ mu ara bɛyɛ naawɔtwe a na me ho yɛ basabasa. Ɛna mesan kɔɔ sɛ Alex, ade no amma. Ɛna ɔse deɛ na ama nti na ɔnim sɛ meboa megye sika no a medi nso na megye sika no a menni ɛna mesan kɔgye 1.5 wɔ Alex hɔ ɛna mede kɔtɔ aduro wɔ saa nipa korɔ no a metɔ aduro no no hɔ ana ɔse adɛn manhu yɛ anaa na aduro wei deɛ saa berɛ yi aba na mese ɛmmaeɛ ɛna mese daabi sɛ mawo mmienu sɛdeɛ me ho yɛ me no m'adeɛ no amma ɛna ɔmaa me na ɔse agye sɛ me ne bɛrima no da me ne no yusu a Agye sɛ wɔne me da ansa na ɛbɛkɔ. Asɛm bɛba da bi. Kasa ne ne nyamu, mmeranteɛ hene ne n'abadwafoɔ. Sɛ Alex nso ba me nkyɛn na ɔne me reda na ɔno nso antafere m'ase a. Ɔno nso antafere m'ase a, ɔne me nna. Ɔka kyerɛɛ me sɛ ne yere koraa a wate sika aware no a wahyɛ no wedding ring wɔ asɔredan mu no, ɔnyaa ne bi da. Alex antafere m'ase a, ɔne me nna da. Ɔno nso yɛɛ me saa dɛɛdɛɛ me saa nti na menim sɛ ɔno nso bɛtumi ayɛ me saa mmeranteɛ nyene nti sa Alex baa me dan mu hɔ na mede aduro no kyerɛ no sɛ yɛse gye sɛ mene ne da ɔne me daeɛ ɛyi so aduro no ada no deɛ mogya no bi amma nti Alex se meboa na magye ne sika adi na ɔkɔɔeɛ wamma bie mu ara na menyaa 5 months. Ei. Menyaa 5 months na mekɔɔ n'adwuma mu anɔpa bi. Ɛna mekɔka kyerɛɛ no sɛ, Alex, hwɛ deɛ mafu aduro. Adeɛ no wokaa sɛ meboa anaa? Menkɔɔ hospital da. Nti seesei woreyɛ me dɛn? Mmeranteɛ he, na menim sɛ meekɔ hɔ ama Alex ahu me. Ɔhu me situation a mewɔ mu no a, nka anwummerɛ korɔ ɔbɛba fie. Wamma. Alex amma! Alex amma! Na mehwɛ m'anim ne m'akyi a, mawo baako, mawo mmienu, mannya kunu. Na deɛ ɛtɔ so mmiɛnsa nso koraa deɛ, ɛnneɛ mennya obi koraa nnye. Ɛnneɛ wɔnnye mpo no nka wɔnhwɛ me, na ɛyɛ abɔ me so. Na mesan wɔ barima bi wɔ Ahodwo, kurom ha, na meforo kaa na mebaa ha. Wofiri Nkran baa kurom ha? Mefiri Nkran baa kurom ha. Ah, na ɔno maba kurom ha bɛyɛ two months. Na me ba panin no ɔwɔ kurom ha, nti na metaa ba ha. Na meforo kaa baa ha mmerɛ bi. Kaa de wo ho bɛtwitwiri no? Ɛna mede me ho bɛtwitwiri no ara sɛ menyem. Ɛna ɔse, ah, na wonyem wobaa hanom sɛ akyɛ na wobɛka akyerɛ me sɛ menyem? Na mese menyem, me ne wo na ɛnyem. Ɔse wo ne me na nyem na mese ae nti maba sɛ meba abɛtena na ɔse ɔma me ntena. Mmeranteɛ yi na mekɔɛ na mekɔ faa me ba no na mebaeɛ na mebɛtena ne dan mu wɔ bɛyɛ 2 weeks. Mmeranteɛ hene nsuo boa wo se ɛbo ɔno nso dii m'ani wɔ dan mu hɔ ankasa. Ɔde ne ho kaa wo? Wamfa ne ho anka me da. Menyem yɛ deɛ ɛfiri sɛ me ne Alex use aduro no a me mese mesɛe no no me ne bɛrima anna biem. Mebɛtena ne dan mu onyina ɔne ma anna. Nti me ara na meka kyerɛɛ no sɛ mepɛ sɛ mekɔ hospital. Metwee no biara na afei deɛ mekɔ bɛyɛ bosome nson. Ɛna ɔmaa me 70 cedis na mede kɔɔ Children's Hospital. Mekɔɔ hospital baa meka kyerɛɛ no sɛ doctor se me ne bɛrima nna. Ɔse menkɔka nkyerɛ doctor no ɔne me nna. Yɛawu. Nti bla no nso ɔmfa ne ho anka me da. Ateetee paa deɛ, ne fie hɔ ɔteetee me bi. Ɔsɔ ma me nsɔ gya noa aduane nni. Mekɔɔ Accra kɔfaa kyɛnsee mmienu sɛ ɔpemfoɔ mentumi ntɔ aduane wɔ abɔnten. Wamma mansɔ gya annoa aduane da. Nti da biara na metɔ aduane wɔ abɔnten na madi. Ɛna ɔno nso yɛɛ me deɛ ɔbɛyɛ me ara na anɔpa bi mede su kɔɔ me sista medi n'akyi na ɔtetafo. Na mekɔɛ na mesɛ maame deɛ aba ni o na ɔsɛ waba atena ase. Woamfa yareɛ na ɛbaayɛ na sɛ wode nyinsɛn na aba a bɛtena ase dinn na menhwɛ wo na wo. Metenaa me sista no nkyɛn hɔ ara nkakra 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 nkakra. Na ɔno nso ne kunu asi fie wɔ Mampɔnten na ɔtu kɔɔ hɔ. Nti ɔkɔɛ na ɔde me kɔeɛ. Mmeranteɛ hene na matwa bɛɛ bosome du ne ayi na menwoeɛ. Na mehonhono. Ne nyinaa mmeranteɛ hene Alex mfrɛ me. Alex ayi n'ani ama me. Kyerɛ sɛ Alex hu me bosome num no a mekɔɔ n'adwuma mu hɔ bɛsi me nyinsɛn ne mu deɛ, manhu Alex biam. Alex amfrɛ me fon so biam. Bɛrima no a na ɔwɔ Kumasi no nka na nyinsɛn no nyɛ ne dea. Na nyinsɛn no nyɛ ne dea. But kaa de bɛtwitwi But sɛdeɛ mehwɛeɛ a mmienu no abɔ me so no, meyɛ m'adwene sɛ me mma no di m'akyi dodo. Nkran nso na meda kiosk mu. Na me kiosk no asɛe. Enti meyɛ m'adwene sɛ mede me ho bɛtwitwi na nka ɔgye a. Yɛwu o. Yee, wɔn asɛm a. Hɛɛ, case ni hu o. Na kyerɛ sɛ ɛɛ nneɛma no bebree no. Katakyɛ wo sɛ ɛsɛ sɛ DNA ɔmo tete so na ɛba 2 cedis. Ok, abaya ɛyɛ wo deɛ ɛɛ waba bɔneka bɔneka wom ɛna wakosɛm nso ɛwom masɛm ɛne bɔneka nyinaa na ɛwɔ mu. Na bɛrima no wɔn nso wɔyɛ alert paa akoa no a ɔkɔdi na ɔtwe mmiɛnsa wɔ sɛ wɔde twitwiri a agya ba kwaku a because sɛ woanyɛ adeɛ woafa obi yere aha nti nyame na ɛdi ne ho afofi na ntintim so hia wotintim yi wotintim yi na tuga deɛ wɔn deɛ fa baabi a bam ei tuga Woyɛ shege guy ka paa. Yo. Ah, abaya toa w'asɛm so na fa si na yɛnhwɛ. Mmeranteɛ hene na yɛ sɛ deɛ akɔɛ no ɔsɛ yɛyɛ me operation obiara nso ni hɔ a wɔbɛgyina ɛnneɛ me sister yɛ adeɛ me sister medi n'akyi ɛne me maame yɛhyɛ me da sɛ memmra mmɛda hɔ Monday Monday no annu Friday ahomakye ne nsuo gu me ne yɛtam me ne yɛde me kɔɔeɛ Yɛde me kɔɔeɛ ara na yɛde me wura theatre. Yɛse yɛbɛgye me 15 million. Na me maame bɛtua sika no ma yɛyɛ operation no maa me. Operation no mu o, m'adidie mu o, me deɛ yie o, Alexia amma. Alexia amfrɛ da! Nti me woo yei na me ara me san frɛɛ no because me se ɛnyɛ nyɛ nyɛ na nipa no ɔgye koraa a ɛyɛ sene sɛ akwadaa no bɛnyini na ɔnni papa nti me ara me san frɛɛ Alex sɛ ma wo na yɛayɛ me operation ɛka a ɔdi ɛyɛ no deɛ wammusa me nti me tena me sister hɔ ara bɛyɛ bosome nnan ɛna me se daabi me sister no wayɛ bi ama me nti me mpɛ sɛ me ne no bɛtena nti mɛsan akɔ Accra nti me kɔ Accra na me ba no anya 4 months na me kɔ Alex adwuma mu. Mekɔɛ na yɛsi ɔmaa break. Mekɔɔ bɛyɛ nine. Mekɔtenaa hɔ ara maa no bɔɔ twelve ɛna opie baeɛ. Opie baeɛ na mese, Ei Alex, nti deɛ woayɛ paa ni? Hɔ ara na ɔgye Wei akwadaa no, no. wokaa no wɔ nipa mu anaasɛ? Me ne no nko Wo ara. ne no nko ara. Yoo, woyɛ adeɛ. Adwuma mu hɔ deɛ obiara nnim sɛ biribi saa na ɛrekɔ soɔ. Ɔbaa biara nka ɔbɛbɔ mmiri ma wo ba tem sɛ nyinaa tete. Ɛhɔ ara na Alex gyee akwadaa no. Ɔgyee no ara na ɔse, mm ɔgɛ, akwadaa yi deɛ me ba no no, me mogya no no. Ɛna mese nti asɛm a woka nti ɛyɛ wo dɛ? Mmeranteɛ hene, Alex maa me 40 cedis, 20 cedis mmienu. Wo mmarima no koraa so wɔn sika man ɛnyɛ koraa o. Na mepɛ sɛ meto bɔ no but yɛbɛka sɛ ɔde maa me mato abɔ no. Nti hɔ ara na mefrɛɛ me sister wɔ phone so sɛ mekɔɔ Bla Alex hɔ na wama me 40 cedis. Ɛna me sister se menkyekyere nto hɔ. Mmeranteɛ hene, ahokyerɛ nti mantumi ankye sika no anto hɔ. Ɛna me use yɛ. Mmeranteɛ hene, menim sɛ mekɔ fie a ɛyɛ dɛn a Alex anya hu sɛ Makɔwo nipa no de no aba no deɛ, ɔbɛba fie. Sɛ nnɛ na mmeranteɛ hene Alex rebɛba a, mennim. Akwadaa no anya mfeɛ sɛn? Sɛ wanya afe ne bosome, ɔrekɔ bosome mmienu. Afe ne bosome mmienu. Alex gyee no bɔɔ no bo no, wanhwehwɛ w'akyiri akwaa so bio. Wanhwehwɛ me biom. Alex no yɛ wicked kyɛɛ Tuga no koraa. Alex anhwehwɛ me biom, nti mefrɛ no mmerɛ bi na mese, Bla Alex, Wonim sɛ mepɛ w'asɛm. Sɛ ɛnyɛ Nyame na mesuro no a, wo nka mɛbɔ wo dua paa de wo mma ne wo yere no ada ase. Because woyɛ adwuma. Sɛ nyɛ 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 na sɛ 2 million koraa na wogye a, ɛwɔ sɛ wohu sɛ ɔgɛ, menni sika nti wo deɛ gye 20 cedis na fa tɔ aduane ma me ba no. Ɔse mepɛ koraa a mefa no nkɔ po ase. Ɛnyɛ obiara na ɛyɛ no bɔne. Nti nansa meyɛ m'adwene sɛ baabi a na ɔkɔ asɔre no, nka mɛkɔ hɔ. Ɛna me ara mesan tena ase sɛ seesei wɔnni kurom ha. Wokɔ asɔre hɔ koraa a wɔnni hɔ. Ɛna me nso metie mmeranteɛ hene. Ɛna mese mede ba abɛdan mo, mmeranteɛ hene. Mmarima abu me kwasea. Seesei deɛ gya ahia ato me. Seesei no, me kiosk no a mete mu wɔ Nkran no, ɛsɛeɛ ma aboa na mennim nanka koraa da. Mmerɛ bi mewɔ hɔnom ara na yɛse aboa bi awura me kiosk no ase. Afei yɛkɔhwɛɛ mu na aboa no da mu. Yɛse yɛfrɛ no Mampam. Baabi a na mete na gata da hɔ. Ah, nsuo wɔ hɔ. Mampam bɛwuraa kiosk no mu, mmeranteɛ hene. Na me ne me mma yi paa na ɛnyɛ easy ma me. Na me frɛ me sister ka kyerɛ no sɛ maame sese deɛ me kiosk no asɛe. Kasa na ɛnya mu so na mafrɛ Alex aka akyerɛ no sɛ na Alex nso onim sɛ mete kiosk mu ohuu me no onim sɛ me ne me ba no na mede panin no aba nti na aka sa me ba no. Nti Alex onim sɛ mete kiosk mu. Mefrɛ no kaa me kiosk no asɛm nyinaa kyerɛɛ no. Alex ammua me. Nti mefrɛɛ me sister na me sister nso de too me maame anim. Nti seesei yɛabɛhan dan wɔ Fɔɔmase ha ama me. Two years. Mmeranteɛ hene, seesei adwuma oo, deɛ yɛ oo, ɛdan no de yɛahan ama mawie. Menyi m'abusuafoɔ boniayɛ. Deɛ wɔbɛyɛ me ara na wɔayɛ me no. Seesei dan no yɛahan ama me. Light sɛ mowɔ hɔ ara na yɛabɛka akyerɛ wo sɛ light asa. Seesei a me ne wo kasa yi, light koraa menni bi. Because me da light no mu a, me nya sika ntua. Akwadaa no a ɔhyɛ m'akyi no, me de no kɔ akyi na nsɛ me baa ha, ada a me baa ha na me so nneɛma. Me kɔ akyi mfiti anɔpa, yɛantɔ bi. Because awia hye me ba no saa a, na ɛyɛ ma hom te na ɔsɛ me de me ba no tena baabi. Mmeranteɛ hene, mesrɛ mo nka bi ma me. Mmarima ama m'abrabɔ no mapem. Nsɛ ataade koro ɛfɛ no ataadeɛ, ataadeɛ hyɛ me, me sister deɛ a na metwaa so. Mpaboa oo, ataadeɛ oo, mmeranteɛ hene, menni bi oo. Me ti a matwa, ɛnyɛ life nti na matwa oo, na mayɛ me ti. Me picture hyɛ me bag mu seesei a, ahokyerɛ nti na ama mayi me ti. Nti na mede abɛdan mo no. Naano mebaeɛ, ɔhene yere na ɛmaa me kaa sika kɔɔeɛ. Yɛ a na mefɛle sɛ mɛsrɛ adeɛ because Naazafoɔ aba, obi bɛka sɛ meboa. Nso me ho kyere me. Me hu nipa na ma sere. Ba me hyɛ dan mu ɛnyɛ easy ma me. Mmeranteɛ ahene nti mmarima no mo deɛ mo ne wɔn nka nyɛ awale asɛm na meka. Obiara bɛhwɛ ne ba. Sese dan na metim taa mo so a yɛn nsa metua ma me biem. Obiara mɛhwɛ ne ba. Ne papa mu kura wɔsɛ nka Alex na nka wɔsɛ nka ɔhan dan no na mede akora ne tenam ne nyina m'abusuafoɔ anyi me amma menyi wɔn mu bɔne ayɛ da. Obi a ɔtie me biara, ɔnka nkyerɛ me maame ne me nua Comfort sɛ menyi obiara bɔne ayɛ. Mmarima adaworoma nti na mmeranteɛ ahene mete sɛ yie yi. Mmeranteɛ ahene monka bi ma me. Na mmarima abu me kwasea akyɛ. Kafra, ɔbaa biara no, mo koraa mmaa a mopam adeɛ no, yɛ a na mepɛ sɛ mopam kaba style bi a yɛfrɛ no suro bɛrima. Na anka ɔbaa biara wobu nsa a, wo mma ba abere mu wobu nsa a, na anka woapam kaba no bi. Na kaba no yɛfrɛ no suro bɛrima. Hɛ! Mmarima nyɛ o. Wode wamfa ebinom amma. Ah, oh, eh, sɛ ɛnyɛ wɔn nyinaa na ɛnyɛ, nanso eh, dodoɔ ka bea no, mm, na saa ne yɛbɛka no. Eh, sɛ yɛka sɛ nnipa nyɛ a, na ɛnyɛ nnipa nyinaa na ɛnyɛ. Na abaayewa kyekyere wo werɛ, kyekyere wo werɛ, na wo mpo koraa deɛ. Me mma yi, mewu me mma mmeranteɛ yɛ no, me ba bi anka dada. Menwu me ba nto bɛrima kɛtɛ so da. Kafra, kafra. Mmeranteɛ yi no mabrɛ o. Mmarima ama madi amia. Mmarima ama madi amia o. Mmarima monhwɛ yie o. Ɛyɛ, ɛyɛ, ɛɛ me deɛ ɛɛ Alex koraa na n'asɛm no ɛyɛ mmea no. Alex ne deɛ yɛ yɛbɛkɔ n'asɔɔ dɛm hɔ baabi ɔyɛ deacon no. Na ɔda so yɛ. Ah ɔda so yɛ. Oh, okay. Sese koraa de bi a yɛ promote no bɛ bi koraa wanya elder. Oh, okay. Yɛbɛkɔ hɔ. Sɛ ɔno koraa de wɔ kurom ha ya. Ae. Ɛna sɛ wɔtie yɛn. Ae. Mese. Obi a ɔwɔ nkran. Ɔwɔ nkran wɔn nyinaa kɔgu nkran hɔ. Ayo. Ayɛ dɛn a ne ho nipa bi wɔ ha. Yɛ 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 yɛbɛ yɛbɛwurawura mu akɔ no fie ayɛ biribiara. Sɛ wonim ne fie? Ɛɛ. Yo. Ah, ɔho obi bɛka sɛ ɔbaa yi wayɛ careless, wanyɛ ahwɛ yie, wanyɛ na wasan maayɛ a. Wɔsi mehwɛ me ho yie. Ewiase wɔasan mmaeɛ a, yɛ a na ɛtɔ da bi a w'adwene yɛ wo sɛ bɛrima koraa wɔ baa bi fefe wo a, na w'adwene yɛ wo sɛ maame sɔre kɔhwɛ akwadaa no bra. W'adwene yɛ wo sɛ wei deɛ ɔbaa wei deɛ wɔnyɛ saa. Ɛfiri sɛ yɛ a na gyina asɛm a ɔbaa no bɛka no. Nti na wayɛ w'adwene sɛ oo wei deɛ wei deɛ ɛɛ asɛm biara nim. Ɛɛ. Bɛma esu a ɔba yi asu ha yi. Ka yɛ big lesson ma mmaa paa. Nanso esu yi biara ɔbaa bi wɔ hɔ mpusu no. Ɛnyɛ n'asɛm koraa. Baabi a n'ani hwɛ no. Na ɛnora na obi reka asɛm bi kyerɛ me sɛ abaayewa bi a na wɔretaataa no sɛ barima bi ama nni n'akyi. Ɔse abaayewa no bisa ne maame ne ne papa sɛ, Maame, maame, ma, maa ne da, nti adeɛ a mode yɛ me yɛ, ɛyɛ? Ah, nti adeɛ a mode yɛ me yɛ, kɔ a mode me nam so yi paa, ɛyɛ? Kyerɛ sɛ bɛrima no ama no nni n'akyi no. Mmarima ebinom yɛ wicked o. Bɛrima bi wɔ hɔ a nka ɛka no koma sɛ, oh, in fact, Ɛɛ, ɔn sɛ ɔse wo paa fa me kɔ po ase. Ɛnyɛ m'asɛm. Ɛɛ, nti kyerɛ sɛ wohwɛ mu a mmarima mmiɛnsa na adeceive no meboa. Ɛɛ, na ɔwɔ baako dada. Ɛɛ, ɔse ne ba biara mfrɛ da koraa da. Ɛna Tuga baeɛ. Tuga na edi kan baeɛ. Ah, Tuga na ɛbaa ne ba panyin no akyi. Ansa na Alex yi a. Yɛka n'asɛm yi. Na ti kɔ ayɛ sɛ ah. akoa sɛ pɛta no no. Ɔno nso so ɛbaeɛ. Ah, baako deɛ sɛ nfa ne nka ho. Ɔno deɛ sɛ ɛɛ deɛ ɔkɔɔyɛ na nka ɔde kɔhyɛ no no. Ah, ɔdɛ bɛdɛ ɔde wɔyi ne ho. Ɔde ah, afiri mu ee. Wɔyi ne tiri afa aseɛ. Hwɛ, ɔmono, ɔn sɛ asɛm bi a na meka sɛ, sɛ ɔbaa bi ɛsɛ wo ne no agya nneɛma hange wɔ na mm. akyire wɔ wurase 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 wa mm. na nyinsɛn na ɔde nam. Manka asɛm wei. Abɛsi so pɛpɛɛpɛ o, sɛ nnora nam sɛ ɔka yɛ. Ɛnɛ ne 3 days ɔka yɛ. Ɔho. Hwɛ, ɔmono, mm. yɛnyɛ diifo o. Dabi dabi dabi. Nanso, eh, experience is the best teacher. Ɔho, sɛ ɔbaa yi wɔyɛ yɛ ano so, ɛneɛ mɛkɔ fidi dadaa no so bi a na yi bi. Ah, bi a na yi bi. Ah, ɔbɛ wabrɛ o. Wabrɛ. Wabrɛ papapapapapa. Ah, ɛyɛ asɛm. Ɛnɛ yɛbɛma afrɛfoɔ ne atwerɛtwerɛfoɔ no kwan ɛwa ma wɔn de adi dwuma. Efisɛ yɛpɛ sɛ yɛnya big lesson. Ɛɛ, ɔbaa yi, obiara wɔ sɛdeɛ ɔbɛsi akyerɛ n'adwene. Ebi bɛka sɛ ɛyɛ san a, na oo, na wo deɛ kakra bi a na wusu. Eh? A osu yɛ akyɛ o, na o, na ɔnhwɛ n'anim. Dabi o, Wasu sɛ akyɛ o. ayi no kɔmputa no. A ɔbaa no starte sɛ ɔka n'asɛm a na wasu saa. Ɛno kyɛ meyɛ sure sɛ sɛ producers sɛ ɔmo wɔ Ɔdeɛ sɛ mɛma no wɔ bɛ voice no. bɛrima bi ɛnna ɛnna Ah. ɛnna si wu. Nti ɛɛ yɛhwɛ na bɔ mɛma no voice no. Wo ba baako yɛ yɛ wo ho ade ansa na wowo no wowo no so. Ah. Sɛ ne yɔnko ba nti ana times no. Mmarima ha no na ebi bɛka sɛ oo wanyɛ ahwɛ yie, ebi bɛka sɛ wagyimi, ebi bɛka sɛ yɛsan, ebi bɛka sɛ mmarima na ɛnyɛ, ebi bɛka sɛ ɔno ara na wahunu nyansa. Obiara wɔ kwan a ɔbɛfa so ayɛ no remark sɛ wase mu na nto wo a na wada na sɛbi ɛnyɛ ado a Ah, panyin yɛ akyerɛ kraman din, wɔse kɛ wɔwɔ. Wɔse ka no wo deɛ a, ɛnam ha ne aburokyire mu de ho bɛtwitwiri. Na ah, mmaa, mmaa, ha, monsua mmarima akwan no yie o. Oo, maame yɛ boa so gyae su, ah. Sɛ wayɛ maame koraa ma ayɛ basaa. Hmm. Asɛm no ɔn sɛ obi asɛm afa ne wake up saa. Yeah. Okay. Ɔmono. Katakyɛw. Ababaawa yi wadwane abɛtoa yɛn. Ah, Katakyɛw ne voice wɔ hɔ. Ah, bɛrima ne voice ne wɔ hɔ nti yɛn kɛyɛ mu nwi ansa na. Bɛrima mu deɛ tu ga na sɛ. Mmarima mu mmienu nyinaa voice wɔ hɔ. Producers na yɛ adwuma. Nti yɛn hwɛ. Ah, abusuafoɔ ɛneɛ mo ma. Yɛnkɔe na yɛnkɔtie voice. Ɛyɛ nokorɛ, me ne wo ba. Ɔwu adeɛ. Kasa ma heart. Ɔbɔ wia rough rough. Ɛyɛ nokorɛ sɛ before no wɔgyee no firi n'abusuafoɔ hɔ. Asante Mako. Mehuu wɔ Accra hɔ. Ɔne ne sista no te, ne sista frɛ ne sista no Anna. Ɛna ne four days a ne sista frɛɛ me. Ɔdɛn na mewɔ asɔre. Na meka kyerɛ sɛ mewie a mɛfrɛ no back. But menim sɛ saa issue no ano yeah, frankly mamfrɛ no. Ɛɛ, sisi a koraa na meyi video bi a ɔsɛne maa me a mekyerɛ mu. Ɛɛ, sɛ obu adeɛ, odidi atɛ, obu dwa nkɔfɔ. Sɛ ɔba hɔ bɛka biribi saa so akɔpia bɛrima dan mu hotel a hotel a. Ɛɛ, Na Sami Tuga, wosusu sɛ ɛdeɛn na ɛde duabɔ ne ba? Asantefoɔ no, akwadaa no ɔgyina hɔ no deɛ, aduabɔ deɛ n'aduane a wɔdi. Akoma so ha no. Didi atɛm rɔfrɔf, deɛ ɛtɛm nyɛ me nkoa, me sista no wɔdidi ɔmo atɛm. Na me me kyerɛ sɛ ɔho, mepatwo me me kyerɛ sɛ, adɛn sɛ biribi wonyɛ no hwee na wabɔ wo dua, anaa deɛn baagye nti ɛna ma no po saa dua no, anaa yɛ a woyɛ ne dɛn? Beginning a ɛde akwadaa no baa me me side no, Anaasɛ beginning no me me ka kyerɛ mo ɔte ne sista nkyɛn na me so me te me baabi. Baa me me de ka na me me kɔ sɛ ɔmmra me yɛntena. Baa dɛn ne fi ne ma ko ma ko hu n'abusuafoɔ. Ma ko hu n'abusuafoɔ a sɛ fi asante ma kɔ so ɔne bɛrima ne ho adeɛ a wɔntena bɛrima nkyɛn. Na me so meka kyerɛ sɛ baa dɛn me so me kura akwadaa bɔɔ. M'adwuma sɛm ne wɔn a I hope sɛ ɔbɛtena me nkyɛn bɛboa. Ɔno sɛ na na ɔno atɛki ne decision. Bɛɛma dɛm wokɔka ɔbɛdidi w'atɛm ɛyɛ asɛm bi da sɛnea ahunu na wɔde baa no bi a wawa menim deɛ but atɛmdidie deɛ ɛyɛ n'aduane ogyina anɔpa awia anwummere a ɛnyɛ atɛmdidie no ɛnyɛ me me side koraa ne sista no ɛbi abubu no a mehu no a metu saa na mmoa no ɔne ne sista no koraa ne nkasa there was a time adwuma a ne sista bie maa ne nyinaa nam so nsɛ sɛ mu nso ne atɛmdidie nyinaa no gu adwuma no. Na mebisa wo, ɛyɛ nokorɛ sɛ wokɔkye no bɛrima dɛm ne no san kɔe, kɔ kɔ fie kɔ daeɛ a? Ɛɛ, ɛyɛ nokorɛ, mentwa ntorɔ, amen, ɛyɛ nokorɛ. So me mete issue no na mebisa bɛrima no, bɛrima no sɛ na ɛnim. Eti deɛ ɔsɛ taa mekɔ hɔ mekɔtoo no mekɔ hɔ mekɔtoo no bɛrima dɛm. Fine, opie anaa bɛrima no yi yi ne maa me. Odi m'akyi mu kotu. But the same time nso obegya ba yɛ step boy na meyɛ ɔne bɛrima no twe mpra. Mpra na ɔtwe deɛ bla ɛnyɛ baako ne mmienu nyɛ mmiɛnsa. Before that me mehu sɛ me na fefere na metaa so sɛ me mɛsɛe nyinsɛn. Yeah, na metaa so mɛsɛe nyinsɛn kɔso mu adeɛ ɛbobɔ dua. Me ase me dem kura ne fine na wo sister panyin a wote ne nkyɛn wɔ Kumasi bu ɛ Accra ha no a nam so a mehu koraa wofa no nyɛ ta na adan ayɛ biri wo sister tu kura wodidi n'atɛm nsɛm no dɔɔso bebree. Wadaroma ah akwadaa no gye tum sɛ oba no no. Oh sɛ wɔsɛ ɔbaa no nim bɛrima a ɔne no anyem a na ɔne no awo. Nokorɛ nokorɛ. Ti the moment a wɔsɛ wɔabɔ me din sɛ ɛyɛ me no ɛyɛ oh adɛn ɛkwan wo ɛ what do you call it social for social better me. Wokɔ social wobɛhu sɛ wɔbɛka kyerɛ kɔ no 45 times ne nyinaa wɔn didi n'atɛm. Social welfare hɔ wɔn. Wote wote ya ɛɛ wadu ya wote wadu. Ok mebisa sɛ seesei no ɔn sɛ ɔba no na emu adeɛ ɔbɔ dua rɔfrɔfo a ɔba no deɛ sɛ ɔnyɛɛ bɔne biara adɛn nti na wonhwɛ akwadaa no. Wo so aka w'asɛm ni ɛ. Ɛna mekyerɛ sɛ sisi a na mekɔ sɛ meka kyerɛ sɛ video bi a wasɛ na ma me no one of two things sisi a na mebɔ na metie. Ha ɛnokorɛ. Ɔka no mba me din na mentu ne din anaasɛ me din na da nso ɔwoeɛ no me na meyii no firi hospital ɛnokorɛ. Eti wo deɛ waka ɛɛ agya mate sikasɛm na ho ayɛ den kakra deɛ bɛnhyira de na mesɛ waka mate. Okay. Abusuafoɔ bɛrima ɔkɔbu kiosk yi ɔbɛyɛ ne ne kɔdaeɛ ɛyɛ tuga no ɛɛ n'asɛm ɛna yɛtie no ɛɛ Alex no so ɔyɛ ɛɛ Pentecost deacon no so ɔno so yɛbɛtie n'asɛm na Alex asɛm no wotie a baabi ɛresere. Tuga w'ankasa akɔtoo no sɛ ɔwɔ bɛrima dan mu ɛna wo wo fɔɔso yɛ ara na oyii ne ma na asan ne no kɔ agyimifoɔ. Wei asɛm wei a woka yi koraa no koraa woabɔ dam kyɛn nipa biara. Hmm. Mɛ sɛ dɛ ni atɛm na atɛm no na efiri ma no baeɛ. Ɔho. Wei asɛm wei a bɛrima yi wototo paapaa so yi. Bɛrima biara daadaa wɔ ba Na yɛkɔ mu a, wɔmmue adeɛ. Ɛyɛ me m'asɛm. Wɔmmue adeɛ. Na wɔmmue adeɛ no a, wo ne nsa a ɛho sɛ wɔmmue adeɛ no, na asan ahyɛ ne nyinsɛn. Wɔdwae. Hmm. Okay. Mom yɛnkɔ second one no, uh, uh, atikira ka no. Moma yɛnkɔ nso Alex no, Pentecost deacon no. Ɛsɛ hu sɛ deɛ ɔreka no ɛyɛ nokorɛ. Wo ne no wo ne no awo ɔba? Mepata, pata. Ah, okay. Na wo wo sɛnde ne sika? Mepakyɛw me nsɛnde no sika biara na n'ano woman bi frɛ me firi mu hɔ. Ɛnyɛ hwee, wo deɛ ka deɛ ɛwɔ mu kyerɛ me. Wo se? Mepakyɛw me nsɛnde sika biara. Wo nsɛn wo sɛnde sika maa no akyɛ wahu. Mepakyɛw aane. Ɛde wo susu wode w'ani bu a ɛde bɛyɛ sɛ sɛn? Oh, mepakyɛw, akyɛ, akyɛ, akyɛ. Akyɛ paa a wonkae. Mepakyɛw akyɛ. Ah, na ɔbaa no nyem no, womaa no eh, sika sɛ ɔmfa nku ne mu? Dabi na, mepakyɛw, ɛnyɛ me na bi a mefɔɔso no ma no. Ose? Ɛyɛ, mepakyɛw, ɛnyɛ me na bi a mefɔɔso no ma no sika o. Aha. Ɛyɛ ɔno, ɔno na ɛrekwati. Me meka kyerɛɛ no sɛ mempɛ saa deɛ, ɔno na ɛfɔɔso me ma me ma saa sika no. Nti me nso meka kyerɛɛ no sɛ me no. Ɔno na ɛfɔɔso wo sɛ yɛ dɛn? Ɔno na ɛka kyerɛ me sɛ memma no sika no na ɔmfa nkɔ, nti na meka kyerɛ no sɛ. Na ɔmfa nyɛ dɛn? Na mese mewɔ baabi nti ma Ah, okay, okay, ɛno nti na wotumi. Na nka ɔmfa nkɔ yi ngu, nyɛ saa? Aha. Ɛna wode sika no maa no? Mepakyɛ aane. Mm, na otumi yi ma ne bae? Mepakyɛ daabi. Wonyɛ sure sɛ ɛno nti na wompɛ sɛ ɔbɛhwɛ akwadaa no? Oh, mpakyɛ daabi, ɛnte saa. Mm. Ɛɛ, ɛnte saa na ade sika na yɛnhyɛ dɛ ne ho nti, ɛnyɛ me boapa. Ɛnte saa, sika na yɛnhyɛ dɛ ne ho ntira. Ɛnyɛ me boapa. Ara. Mm. Ɛnyɛ me boapa. Ɛsɛ hu sɛ deɛ ɔka no ɛyɛ nokorɛ. Okay. Uh, atiefoɔ ne ahwɛfoɔ madaroma uh, yɛbɔ mmɔden a sɛ yɛde bɛrima no picture bɛto so na moahunu bɛrima koro a ɔrekasa yi. Uh, yɛnya ɔhaw kakra wɔ yɛ camera no mu. Uh, ayi ayi yɛde twa ne foto no. Uh, ani ayi mobile phone yɛde twa picture no ani ne nyɛ nti yɛhwɛ sɛ wɔbɛtumi adaadaa yɛn nsa na sɛ yɛnya ne foto no nnɛ koraa next time bɛyi ne foto no ato so de akyerɛ mo. Yɛda mo ase. Mom yɛnkɔ computer so adwadie mmra. Agyii! M'afu yɛ me ya. Yɛse ɛyɛ hepatitis. Meto ase, me srɛ mu asɛ wire bi na ɛkiki me. Emu yɛ me ya. Ɛɛ sciatica ne bone fracture no no, yɛduru Power Specialist Herbal Hospital, Doctor Akosua Duah yɛabɛtene tɛ. Sciatica, ntini, ne bone fracture, nnompe mu yareɛ, Power Specialist Herbal Hospital bɛhwɛ me wahu. Ntɛm koraa. Wɔnom a specialise wɔ saa area no paa. Yareɛ baako nso a ne saa yɛ wɔn mmerɛ paa yɛ Hepatitis B, stroke, diabetes, akoma mu yareɛ ahoroɔ, typhoid, awoɔ, dwonsɔ mu yareɛ. Ne nyinaa yɛ Power Specialist Herbal Hospital, Koko. Wɔde abɛɛfo mfidie bɛhwehwɛ wo mu yie ansa na wɔde wɔn nnuro na ananam no aka wo. Accra, wɔwɔ Kwabenya, ACP Road, wɔ si Power Bus Stop wɔ hɔ ara. Kumasi, wɔwɔ Feyiase, wɔne Josbro Filling Station na ɛdi nhwɛanimu. Ɛna Takoradi nso, Anaji Estates. Customs Road, Ghana ha baabi a obiara wɔ biara mfrɛ 0244 54 44 22 anaa 0200 38 38 31. Power Specialist Herbal Hospital. Hepatitis B ayaresa fie ankasa. Ɔdɔfoɔ, mema w'akwaaba ɛba Abbey Herbal Clinic. Wopɛ ayaresabea a mprempren nnipa dodoɔ no ara de wɔn ani akyerɛ mu wɔ hɔ na wɔnya w'ayaresa na wɔn rete apɔ a, na ɛyɛ Abbey Herbal Clinic. Yadeɛ ahodoɔ a Abbey Herbal Clinic di ho dwuma yɛ sickle cell, epilepsy, ɛtwerɛ yadeɛ, ulcer, yamkuro, typhoid, kooko, ɔbaa ne barima a ɔrepɛ awoɔ, sexual weakness, ɔbaa anaa barima a wayɛ mmerɛ wɔ mpa mu, ɔbarima a ne barima afɔn anaasɛ ayɛ ketewa, fibroid, pressure, stroke ne STD yadeɛ ahodoɔ no ara. Nea ɛyɛ anisoɔ ne deɛ ɛyɛ honhom mu nyinaa, wode bɛdɔm Abbey Herbal Clinic a wɔn bɛdi dwuma asa wo yadeɛ ama wo ho atɔ wo. Ɛba abɛɛfo kwan so a yɛfa so sa yadeɛ ahodoɔ a, ne nyinaa nso yɛyɛ bi wɔ Abbey Herbal Clinic. Wohwehwɛ Abbey Herbal Clinic akyiri akwan a, yɛwɔ Tanoso Apatrapa New Site wɔ Kumasi. Wobɛtumi nso afrɛ ahomatorofoɔ yi, 0243 345 392. Sɛ ɛyɛ honhom mu na obi de yare ato w'abrabɔ so a, mese bra Abbey Herbal Clinic ɛbɛboa wo. Abbey Herbal, mate aka me so. Mister Siedu, ɛnɛ na. na nhyiamu no reba so o, na womma bi? Dabi o, nnɛ deɛ mennya ho. Yɛrekɔ Didac Herbal Centre akɔda Dɔkta Didac no ase. N'adawuroma na wama me wɔfa ase awo afa ne ho afa no ba Didac Herbal Clinic. Amanfoɔ de kidney problem firi aburokyire ba ma no yɛ ho adwuma. Abibiduro nko ara. Sɛ ɔbaa ne barima aware na sɛ awo mma a, sɛ firi ɔbaa no anaa barima no, Didac Herbal Clinic. Wɔbɛhunu no asɔlvo problem no ntɛm koraa. Wɔyɛ stroke ho adwuma paa, sɛ ɛbɛ a yɛakyɛ anaa ɛnkyɛreɛ. Bɛrima biara a w'ahoɔden ayera na anadwo biara yɛdwoodwoo woɔ no, kɔ Didac Herbal Clinic. Sɛ hernia wɔ bɛrima anaa ɔbaa so a, ɛyɛ Didac Herbal Clinic. Enti ɛma manfoɔ frɛ no Doctor Magic. Sɛ honam fam ayaresa da nkyɛn a, yadeɛ biara a ɛyɛ honhom mu yadeɛ no, Doctor Didac ɔyi firi hɔ ntɛm so koraa. Sɛ sɛ wokɔ Nkran, Awohyi, bea a yɛfrɛ no Manwase a, ne gyina ara na obiara bɔ. Afei Adɛɛso ɛbɛn Nsawam, Asamakɛse kwan no so. Ɔne Presex. Senior High School na edi nhwɛanimu. Sɛ wowɔ Kumasi anaa ne mpɔtam a, kɔ Abrepɔ Subɔnten, wɔne CAC Asɔrdan na edi nhwɛanimu. Numbers no yɛ 0244 099 777 anaa 0244 404 792. Ɔno ara ne nɔmba nie, 0551 136737. Okay. Hmm. Ɔmono uh, asɛm aba. Uh, mesrɛ mo ntie nkaebo na monhyɛ no nso. Aberanteɛ bi a yɛfrɛ no school fees. Ɔno nso wɔde program foforɔ bi abɛhwim yɛfrɛ no Sompa Extra. Ɛyɛ entertainment program agorɔ nko a, anigyeɛ nko a, sedeɛ nko a. Oh, ɛnyɛ agorɔ koraa. Ah, Mark Yɛdɔnkɔ school fees ɔna wakɔfa program a yɛbɔ ɔne ne panel members no. Panel members no ɛyɛ movie industry players no nko ara, ageregefoɔ no a wɔn agye din no. Wowɔ mu ara wobɛhu sɛ eh, Lewin bɛba so, eh, Kolege bɛba so, eh, Kwaku Manu bɛba so, eh, kyɛ sɛ eh, aberanteɛ yi a eh, mefrɛ no Dogo yi, eh, wɔde sɛ mpo ɔsɛe wayo, eh, no. Wayosi. Nyɛ wayosi. Ah, wayosi. Me na me friend Dogo. Ah. Ah. Okay. Abusuafoɔ wɔn nyinaa bɛka school fees ho na wɔn ayerem ka yerem. Ɛyɛ memenda nnwumire biara na ɔnna kɔsi ne no nsia soɔ no. Ah, wɔn wie ya na eh, news no ɛba. Memenda nnwumire biara ɛfiri memenda yi a ɛba yi Saa ara kɔsi sɛ wiase bɛsɛeɛ no, ɛyɛ school fees ne ne nkorɔfoɔ. Eii ɛyɛ asɛm oo. Yɛda mo ase. Akyire yi yɛde nɔmba bi bɛto dwa na sɛ wo nua wopɛ sɛ wo join chorus a, na wafrɛ na school fees apeke wo na mo ayɛ biribiara kama kama. Ɛɛ bɛma yɛn kɔe. Oh. Ɛbrɛ no koraa tia yɛn. Hmm. Ah, brɛ no na mmerɛ ɛɛ woka sɛ woyɛ a katakyɛ wɔmmɔ no tɛw na nka asɛm wo de nka ɛsɛ nka drive kɔ akyire paa nanso ɛɛ yɛkyea yɛahwɛfoɔ a wɔhwɛ yɛn ɛɛ katakyɛw Ɛnnɛ asɛm a yɛn nuabaa yi de abɛto dwa yi, ahomete. Na baabi a nneɛma bi aba abɛhyia no, abɛhyia biribi te sɛ n'ano, ɛnnɛ asɛm a yɛreka yi sɛ Father's Day, Father's Day, na wei asan abɛbɔ mu yi, ama nneɛma bi ate aka. Nanso sɛdeɛ Mrekatakyɛw da biara ɔka sɛ, sɛ bɛnyɛ mmarima nyinaa, barima bi wɔ tema, nti yɛ a na ɛha adwene. Na da biara woka saa asɛm yi sɛ, yɛhu nnipa bi a Ɔreba a ɔrekɔ no, wohwɛ no a, sɛbe wohu no sɛ sɛbesɛbe mpɛ ɔyɛ nipa, nanso tebea a ɛwɔ ne mu no, ebia na ɛyɛ mmoasɛm. Yɛn nuabaa yi, yɛ obi bɛka sɛ wei, ɛyɛ honhom na ɛyɛ no saa? Anaasɛ obi bɛka sɛ ɛyɛ ne nkrabea? Anaasɛ obi bɛbusa sɛ na ɛyɛ de ade nko ara na ɔno nko ara deɛ ɔbaa wiase? Because first one anyɛ yie a, anka ɛhu yei, nka second one anaa third one deɛ nka ɔnya baabi de ne tiri to. Na Katakyɛ wonim, baabi a ɔbobɔɔ din wɔ Nkran no, ɛhɔ na ama m'ani annye Nkran. Obi a ɔkɔ nkran biara anaasɛ ɔte nkran biara, baabi a wɔbobɔ din no, ɛɛ, Akantamanto, Agbogurohyi, ɛɛ, Ɔdɔɔna, ɛne saa ɔhɔ no, ɛnyɛ yize. Obi sɛ ɔte hɔ na sɛ wɔbɔ bra a, ɛnyɛ circle. Wokɔto sɛ nnɛ koraa no a, Sɛbi nsuo yiri fa amanfoɔ wɔ nkran nso obi se da because nyɛ nipa nyinaa na ɛte baabi papa hwɛ asɛm a wɔka sɛ dan koro a ɔda mu na nkaa sɛ mampam ɛkɔ kuro ɔne nkwadaa yi nti na onim sɛ ɔhyia bɛɛma no na onim sɛ bɛɛma bi a ɔhyia no bia bɛtumi ayɛ dɛn aboa no wɔ kwan bi so yɛ a na saa afidie no yɛ a na at times no obi bɛka sɛ yɛn nua mmaa no te sɛ deɛ na woka no ɛnte saa because obiara no pɛ sɛ nka ɔnya barima ma no yɛ dɛn sɔ ne mu sɛdeɛ ɛbɛyɛ a nka n'abrabɔ bɛsesa. But yɛn nuabaa yi deɛ, in fact, wansusu no, wannya no saa. Na ɔkɔeɛ ara, wei na ɛkyerɛ sɛ ɔkɔduruu baabi a, sɛ Tuga no, meyɛ sure sɛ Same, Same biara na ana at times ne mmerane ne Tuga. Ah, so ɔte han Sam Tuga. Ɛno nti no Sam Tuga yɛɛ no saa na ɔbɛnyaa sɛbe elder na ɔnim sɛ wanya adeɛ. Wei no na yɛmfa ntu yɛn ho fo. Ɛnyɛ hyɛnhyɛn nyinaa na ɛyɛ gold ɛwɔ kwan bi so. Ɔnim sɛ ɔkɔnyaa Pentecost elder. Yɛnka sɛ elders no obiara te saa. Deacon. Deacon meboa. Mm. Aha. Wofiri hɔ a na ɔkɔ elder. Saa ɛna ɔkɔnyaa no. But ɔno no sɛ ɔde Tuga ne sɛ ɛne saa yɛfrɛ no sɛn akɔyɛ Alasi wode wɔn awue to nsɛnneɛne a ɛnam sɛ na nka Tuga no mmom bɔɔ ne ho mmɔden wɔ kwan bi so. Na katakyɛ deɛ ɛteɛ nie, ɔbaa baabi wɔ so ɔkɔwura barima bi dan mu, Tuga no dii gyina so saa. But adeɛ a Tuga no yɛeɛ a amoa sɛ sɛ woakɔto sɛ bɛɛ ɔbaa hyɛ barima dan mu. Ka me nan ni me nsa ni. Ɛnka wo nan ni wo nsa ni. Oh. Ɔho o, na wo deɛ wo no, wonim sɛ ɔbaa no sɛbesɛbe, the way wɔsi ka n'asɛm yi, yɛwɔ barima a, katakyɛ daa na woka sɛ yɛwɔ barima a ɔpɛ sex. Mm. Ɛna ɔwɔ bɛrima a sɛbi mpɛ ɔpɛ mmaa. But ɔno tu ga no hwɛ na ɔpɛ sex. Deɛ ɔbaa yi bɛyɛ biara no ne sex nti. Ɛna ɔbaa no so ɔtoɔ no ebi a na sɛbi n'ade bɛɛ dɛ ɛma wɔn mo ɛwɔ kwan bi so. Because yɛ kan yɛ kan sɛ wotie ɛna wɔboo me ɛna ɔwɔ m'akyi kɔ ɛna mekɔɔ yɛ ɛna ɔsan bɛfaa me menyinsɛn yɛ me wɔ nine months nneɛma nkɔ yie aka na nsa mama wo ɔbaa na na wasan de apee no. But sɛ sɛbe akyiri kooko anka ɛni ne ma. Ade no wofii sɛ na ɛɛ ɔbaa yi ɔyɛ kama ma wa. Saa nnoɔma wei a yɛreka yi yɛ a wɔka sɛ sɛbe sɛbe o katakyɛ wo se ɛno deɛ ɛha na ɛyɛ ɔnwanwa yi sɛ sɛbe bɛrima de n'ano kɔ ɔbaa ase yi. Sɛbe sɛbe nyɛ ɔbaa biara nyɛ bɛrima biara na ɛyɛ saa o. Ɛna nyɛ ɔbaa biara nso na yɛde n'ano kɔ n'ase o. Saa nnoɔma no ansa na wobɛhu sɛ bɛrima wei a meka yi nipa bi bɛyɛ sɛ mm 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 ɛnna agye ntra ha na sɛbe sumiɛ Odrop ɛna ceiling fan so ɔmo wɔ ano a nka ɔmo ba abɛdi adanseɛ. Saa nnoɔma no kɔ ɛkɔ so no nyɛ asɛm ketewa. Obiara yɛ bi. Obiara. Obiara deɛ meka sɛ obiara na mekyerɛ sɛ sɛ be dodoɔ naa. Okay, uh, Sami Tuga, Sami Tuga, uh, Ne mfoni na abɛtɔ so no. Ah. Tuga ni ni. Ah. Ayo. O de ɛbɛba hɔ. Ah, atiefoɔ mo a mohwɛ Facebook ɛne mohwɛ ayi no. Tuga ni woni. Ah, Samuel kura de girl na si nsɛ no ma wato ato prɛnsa. Eti wei no woka sɛ wogyina baako so a nka mɛsrɛ sɛ ɛduru mmerɛ bi a nka yɛn drive no sɛ producers no katakyɛ ne mbɛyɛ adwene nka bi a ɔkyɛ because time no ne ɔmo nsɛm no ɛtia ɔn ah, eti kɔ dan mo ma sɛ yabra agrada na ah, agrada na adwa ne tirim saa o eti yɛn nua bɛyi n'asɛm a ɔde aba deɛ di kan ɛbɛbɔ n'abusuafoɔ no aba so sɛ sɛbe ɛɛ ɔmo ɔkɔɔyɛ ɔmo anyina ma ɛyɛ ɔno abɛtena abɔ n'aba so na wei deɛ tie nie yɛbɛsrɛ nnuanom mmarima afei deɛ sɛbe mpɛ mpɛ yɛbɔ yɛ din dodo wɔ kwan bi so ɛnam a yɛnwe no yɛmfa yɛ se nkyɛ Wahu sɛ wafa mo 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 mmienu a meka meka no meka bom moafa ɔbaa yi mofaa no ɔbaa yi nso no sɛbe mprɛ aduasa mofaa no no sɛbe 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 obiara na ɔfaa me ɛna ɔne me daeɛ mmerante abu sɛ ɔne wo dae koli ɔne me dae ɔne me da koli ɔne me dae na kyerɛ sɛ wɔ ɔbaa yi sɛbe mprɛ kwan bi so no na mo ani gye ne ho na ɛyɛɛ dɛn na ɛyɛɛ dɛn na ne nyinaa nso awo apue mu katakyɛw Baako nso a ɔkɔɔeɛ a anka ɔde akɔyɛ kɔhyɛ no, yɛmfa nyɛ adesua adeɛ kakra wɔ hɔ. Ɔhɔ nso yɛnhwɛ no yie paa. N'ano afiri mu ee, n'ano wokaa saa asɛm wei, ne yɛnim sɛ wei bɛba. Ɔn sɛ abɛsi so. Sɛ wote hɔ na sɛ ɔbaa bi sɛbe ɔde ne ho bɛtwitwi w'ano nso hwɛ no yie. Na yɛ a na mmarima no yɛntumi ntwe break. Nyɛ barima biara na ɛtumi twe break wɔ mmaa sɛbe adeba no ho. Hwɛ, ɔbarima bi wɔ hɔ a, wo sɛte ne trap. Sɛ sɛbe mpɛ wode na ɔbaa de n'ade bɛɛ ba a, ɛkwan biara so wobɛnya no. But ɛnna katakyɛ akyerɛ mu sɛ yɛnhwɛ yie. Yɛnhwɛ wɔ saa nneɛma no ho. Katakyɛ so ahu sɛ ɛno yɛ adesua kɛseɛ nti na meka sɛ DNA no ne bo wɔ den dodo. Ɛsɛ sɛ nka wɔde kɔ one cedi anaa two cedis. Na nka yɛkɔhwɛ ɛwɔ nneɛma bi because Nyame ampata hwɛ o ahokyerɛ nti nka ɔbaa yi wɔde obi ba anaa obi de obi mogya ɛde rekɔkyɛ. Ne nyinaa yɛ ahokyerɛ a ɛbaa yɛn nuabaa yi so. Yɛbɛsrɛ mmarima no, yɛnya kɔ hɔ deɛ a, na biribi ba na gye tom te sɛ the producers frɛ mo yi, obiara ne ɔdi naeɛ. Obiara ne ɔdi naeɛ na afei adɛn? Kyerɛ sɛ moatwa asuo akɔ akɔtena Nkran. Wɔbaa baabi a na wɔte a wɔreka sɛ ɔdi ne dwa. Ɛnyɛ yize, obi a ɔnim Nkran yɛ a wɔreka saa borɔno no so no, wokɔ ɛhɔ no, yɛmfa nnɔ ayi dwadie nni agorɔ. Ɛbrɛ ne ɔhaw. Me, Nkran deɛ ama m'ani annye Nkran, mekɔɔ me Nkran, me first Nkran, Kantamanto na meda, me nso mesuro akura, na Kantamanto akura ɛte sɛ kusie, wodo no apem ɔno wɔ ɔba. So, nti saa hustler yi na yɛ hustle wɔ Nkran no, wɔbɛn wabrɛ. Eti yɛbɛsrɛ sɛ Tuga o, sɛ hwan o, obiara mmra. Ɔbaa yi so ɔno deɛ ɔmpa awadeɛ na mmom obiara yɛ dɛn ɛmɛhwɛ ne mma. Tietie tena ɔbaa yi sɛ bempɛ aduasa ne ne kɔn mu nha ne kakra na asɛm no awerɛho. Mama ɔhene ɔhene yere asu saa de. Sɔfo brɛ mu ɛ. Ɛnɛ sɔfo kura su. Ɛɛ yɛn nyinaa yɛ su. Wasu. Oh wasu. Na ɔdɛ deɛ na kan wa wusu. Nana nana esu no nyɛ. Ɔbaa deɛ wɔ su ma ne nua na wo deɛ na kan wa wusu. O nana sɛ me me fight ma maa o. Ana awura fi o. Woyɛ baa. Ei nana me wɔ nua maa nom me wɔ mma maa. Nti na wusu ma ɔbaa yi. Oh na sɛ mu wɔ ya. Na ne kɔ nya mmienu wo bɛ. Wɔn de osu odi su. Wo bɛ wo ba baa. Osu odi su. Di su sɛ sɛ. Omi mi kyerɛ sɛ w'ani yɛ mmerɛ ma mmaa. Ɛna mi ka papa mu na awie bɔ ne ya. Emu wɔ ya ɔmo no. Ɛna mi kɛ sɛ wusu odi su. Maka bɔ ne. Kwadwo. Katakyɛ bɛrima nyɛ sɛ ebi a yɛsu no yɛsu sɛ ebi a emu wɔ ya. Ah, Because sɛ wobɛwo wobɛwo babaa na mekasa yi bi a na fofi antoatoa akɔnya asɛnti bi ne wawu bi a na ɔba no tie wo paa na ahokyerɛ mu na wakɔnya kɔ ahwe ata bɛrima busuani adaadaa na bɛrima ti pɔnkɔ soɔ bɛrima nnome ba bɛrima sɛ bemprɛ duasa na pampam N'anim te sɛ apɔnkye apampam na ɔbɛfa ababaawa yi na ɔne no anyinsɛn na ɔbɛkɔ hospital na doctor se mɛyɛ no CS almost 5 million or 10 million na bɛrima adwane agya ɔbaa kaa sika 15 cities na bɛrima adwane agya ɔbaa na ɔbɛ esu edi awerɛhoɔ tete because sɛ kabi a ne papa wɔ hɔ a Nyɛ mmarima nyina na wɔn nhwɛ mma o. Kebi a kan nsi saa. Nti ɛde bia meka sɛ me me ba ba deɛ wobɛfa no a. Wobɛte wo ti. Oh, nana me ankasa me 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 mama me yɛ wɔn yie because sɛbe me bɔ mo mmɔden sɛ wɔn bɛnyɛ baabi a ada wɔn sukuu ah, sɛm kwan bi aso bi a wɔnyini ne kakra ne bi a matema atɔ kaa bi ama no ɔdɛm etu wɔntumi nkɔfa kɔ ahwɛ ataa ni a wɔntumi hwɛ no yɛ tra ɛde yɛ bɛrima deɛ ɔbɛfa. Wofa bɛɛma na sɛ bɛɛma no onim nyansa a fa wo ba bra fie wa woyɛ odwuma bɛhwɛ wadeɛ ɛyɛ simple saa na meka no nyɛ sɛ bɛ ɔbaa no wɔmfa ɔbaa ɔbɛfa ba wohwɛ ɔba yie na sɛ nyame wadom no bia wotumi siesie n'akyi ɛma no ma no yɛ kama a ɔkɔfa kwan wanhwɛ no a ɔtumi hwɛ no ho saa na meka ɔho na yɛ ne yɛ sɛ yɛn nua ma no binom ebi a ahokyere nti na ɔkɔfa tipɔnkɔ so nti na meka sɛ yɛn mu ɔyɛ sɛ mete yi na ka makɔnya IGP na ka metoe paa ne tuo da me kɔn ho na kwasampa ni bi akɔfa ababaawa gyimifoɔ bi wohyia na akeka wo wo dɛfɛdɛfɛ no no ɛtoto yie goto ne family kema no no ne wɔn no dɛdɛɛdɛ o wɔkɔnyinsɛn yɛ a wɔfrɛ wɔ number no yɛ switch off cannot believe ɛdeɛ yi Cannot be rich. I see. Oh. Now, I can't wait to see. Ah, we are there. Fɛsiɛ. And I'm part. Police and film there mi yam. Me me kum. Oh, so mo yo. Oh, mo ya. Oh. Oh, mo ya mo ya. Oh, nana. Ni kuru nyam yenim ni. Ye nua mɛma na ebinom ye besrɛ. Yɛbɛsrɛ o, ɛnyɛ abusua nyinaa na wokɔ mu a sɛbi yɛbɛgyaagyaa hɔ o. Abusua bi wɔ nom awura mu a wobɛdi nnipa de bɔne wobɛkɔ ɛnkyɛ wobɛyɛ ɔno bɛtwim woyɛ ho bibi ɛnyɛ yie. Mesi wobɛni agu ho saa akɔwuo akɔwuo wobɛtumi ada kɛtɛ so aporɔ ah na bɛrima wo ba ɔsɛ menhwɛ no apɔnkye bɛni suban bɛn no no wawo ba ɔsɛ menhwɛ no wo ne apɔnkye yɛ pɛ Wo ne apɔnkye bɛma yɛ pɛ, woyɛ bɛma na sɛ ɔsɛ wo ba wo ne ɔba bi ada nyinsɛn na wabɔ wo din ɛyɛ wo kɔbena na ne ma nyinsɛn na sɛ wo se nyɛ wo wotwe pɛ wo ne ne twe twema me ntwe na wogya no ma ne kɔ na sɛ bɛpem nɛ na wontumi nyi sika ma no yɛfrɛ yɛ de hwɛ ne nkɔsase mu yɛ ɔka ɛna menyi sika ma no okay na wogyina m'anim a na wopɛ sɛ meyɛ ɔdɛ nana baabi a de ne da so amfa nto a ɛfiri tɔ because mɛmɛ binom ɛdi nkɔsasɛm ɛdi anyambrasɛm ɛsi yɛtumi sɔle yɛyɛ demonstration kɛseɛ bɛmɛ bia wɔhwɛ no baabi a mo report no ma me me bɛkum nanam de wasi ɔhene yere ɔma me sua da no me sereɛ kadakyɛ me werɛ aho nnɛ na me werɛ ho aho na sɛ akwadaa no titiriw ne maame no berɛ bi a wafa mu no ɛno na na ama me werɛ aho a. merete nisuo wɔ ha seinom no ɛɛya awerɛho. Ɛɛ ababaawa yi ada a ɔbaeɛ na ɔsoɛɛ ne nneɛma sii hɔ awia bɔ gedegedegede na ɔde akwadaa yi nam mu no, na me werɛ koraa mpo ahow. Na ɛno na da biara a na yɛde gyina so tu yɛn nua mmaa no fo. Deɛ asie no asi. Na ma no nyɛ adesuadeɛ ma wo nso a woresi so a mo a morehwɛ yɛn akyirikyiri ne bɛnkyɛeɛ. Yɛtie ababaawa yi ne kasaeɛ a na ɔreka no mu a, ɔse na ɔsua adwuma wɔ adum ha yi ara yi. Na emu ara na ne ba panyin no ɔde kɔhyiaa ne papa a ɛɛ wɔne no faa yafunu. Ɔse mmarima no wɔn hyia no a na kyerɛ sɛ wɔn resi no agɔngɔn, wɔn atam no kɔ soro. Ne nyinaa no yɛ kɛtɛkyɛ ɔbɛseɛ ɛyɛ adɔndɔn. Wɔn bɛdɔndɔn wo, wɔn bɛyɛ wɔn bɛ wɔn bɛmo wɔn bɛnokonoko wo ama woayɛ mmerɛ. Deɛ wopɛ biara no wɔn de bɛma wo. Agono. Mpakyɛw meda ase. Ɛɛ mmarima no woyɛ wɔn bɛgono wo. Ɛyɛ a na metu mmaayewa no fo sɛ wo wonam hɔ no wo se wo ho kyere wo. Wosua adwuma no wo se wonnya sika nyɛ lɔre fare anaasɛ deɛ wode retɔ aduane adi no ɛho ɔden ma wo. Woasan akɔ akɔfa barima na sɛ nyinsɛn san ba a Ná barima no yi ahɔn te sɛ deɛ ababaawa Augustina ne kunu no Mose ne mpenafoɔ mmiɛnsa nyinaa no, wɔn yiiɛ. Na me deɛ, ɛyɛ a na meka sɛ, Wo nko ara wonam a, wo nanteɛ no ɛnyɛ ya o. Na akwadaa saa bɛka wo ho a, wa, wonya dɔkono kenkenkena, dɔkono wotumi tɔ, wontɔ fish anaasɛ nkyenam, wobɛtumi abubu w'adeɛ awe. Na wokɔɔ baabi na akwadaa baa bɛka wo ho, na ɛhɔ na yaw no a wosɛ woteɛ no, wobɛte no dɔbo dɔbo. Enti yɛn nuabaanom a wɔnom resua adwuma, mo a mokɔ sukuu a mose mo maame ne mo papa nni bie nti no, mode mo mo life di agorɔ, mode ayi sika 50 cedis, eh, 100 cedis, 200, tumi tan 500 de ma wɔ bi na n'ani agye, wɔde rego no. Na wɔnya nya wo wie a, hɔ na abɛhu sɛ wɔremia wo ama no akɔ wo nsono mu. Na na mereka akyerɛ eh, abusua no bi nso, maame ne onuabaa yi a wɔsɔɔ Augustina mu no, yɛda wɔn ase. Na ne brother bi a Tuga kasa no mu no na ɔka sɛ wɔse wɔn mu adeɛ ɛna wɔkasa rough rough no ɛnura da asɛm a yɛtena so wɔ studio ha sɛ nom no the same thing happened ababaawa a ɔbɛtena ha sɛ ɔno ankasa ne nua bɛɛma ɛbɛdi adanseɛ tiaa no ɛwɔ abla nyɛ ɔne ababaawa no na ɛteɛ sɛ bɛɛma no abɛ complaini akyɛ no nti wagyina bɛɛma no asɛm no so ɛɛbu deɛ ɛbɔɔ ɔno ankasa ne nua baa Na mereka akyerɛ abusua, ɛ, w'abusua nyɛ koraa anaasɛ wo nua nyɛ koraa mpo no a, wontumi nto wo nsono ngu nkɔfa saa wa mmɛhyehyɛ mu nti no, yɛreka akyerɛ abusuafoɔ no a mo dehyeɛ anaasɛ mo adehyeɛ wɔnom kɔ ɛyɛ akwantuo biara mu a wɔnom a instead sɛ mobɛgyina wɔn mu akyi no moapɛ ɛ, daberɛ bi anaasɛ tenabea papa bi de ama wɔn, monyɛ ne nyinaa no, na ɔno ara de ne ti pempem, wɔkɔhyia obi na ɔbu no kwasea na sɛ nipa no nso saa bɛ complaini a, na mo saa taa nipa no akyi no, monyae saa adeɛ no. Na moyɛ saa a, mo ankasa mo dehyeɛ na mode no reto ogya mu. Momma saa barima no ahu sɛ wɔn ankasa no, wɔnni bi, wɔnni obi a wɔtaa n'akyi nti no, deɛ wɔpɛ biara no a wɔde reyɛ wɔn nti no, mesrɛ, eh, mmarima no. Na da deɛ na ɛyɛ m'akyi koraa ne sɛ, nyam sɛ ɔwusu, eh, pro, chief executive producer, eh, wɔne Alex rekasa, Dekin Alex, ɔwɔ Accra. Yɛne, wɔ, wɔne no rekasa na ɔka sɛ maame bi frɛɛ no. Ada yɛfrɛ no a, Wa wo woyɛ wogye tom sɛ wɔne no awɔ se aah me ne no awɔ adɛn na woma no sika aah madam nneɛma nkɔ yie asɛ adwuma nkɔ yie meanwhile wowɔ ɛma mmiɛnsa wɔ hɔ wo sɔre a wodidi wo yere no didi wo mma mmiɛnsa no didi how much more sɛ this little baby na wɔno sɔfa sɛ wo adwuma nkɔ yie nti no wo no kyɛ sɛ mente naseɛ ɛkyena mɛsɛnde no Wahu? Wayɛ n'adwene sɛ bosome wei sei so a na ɔbɛba Kumase na wabɛhwɛ akora no, ɛna ɔkyena koraa mɛpɛ kakra asɛnde no. Mmarima no, Yɛde mesrɛ akwadaa mo. no bɛkɔ akɔto no so Pentecost Yoo, asɔredan mu hɔ. baabi a ɔyɛ adwuma nyinaa koraa yɛhu. Na wiase sɛ wote hɔ a, ɛyɛ a di asɛmpa. Obi wɔ hɔ na yadeɛ bɔ no anaasɛ amanehunu bi to no a, wɔnhu ne benkum nhu ne nifa, wɔnhu ayi bɔtɔ koraa mfa koraa nhyɛ mu a, na wɔde soboɔ no nyinaa kɔbɔ ne fie abayifoɔ, na wɔakyekyere soboɔ no, na Nyankopɔn ne manni no yie, Awurade me koraa deɛ mebaa me wiase sɛn ni, me nkrabea te sɛn ni, wo bɔne a woadie sɛ woawo ba aba wiase, obi se ɔkɔyi agu, wose wɔnkɔyi, woama no sika, na wiase manfɔɔso no, akwadaa no a ma waba wiase nso so a wose wonhwɛ no, Wote hɔ wodidi da, wonom, na adeɛ deɛ akwadaa no deɛ deɛ wɔnyɛ nipa. Enti meka akyerɛ mmarima no, mesrɛ mo, mo a moyi mo monyim nnipa wie anaasɛ monyim mmaa wie a na moayi ahyae no, daakye, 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 yɛnka sɛ biribi nsi, anaasɛ yɛnka sɛ puduo nhye, na puduo no, ɛhye a ne dwo no deɛ, yɛbɛdi daakye. W'abrabɔ na ɛbɛyɛ wo ayie. Sɛ wo ne wo Nyankopɔn ntam asɛm, wowɔ ba na sɛ woanhwɛ na sɛ ɛyɛ ma wo a, w'ankasa wokɔ a, na ne wo Nyankopɔn akɔ akɔkasa. Ɛɛ Katakyɛ ma memfa nsi ase no mpakyɛw. Meda wo ase. Ɛɛ sɔfo wo bɛkɔ Accra hɔ, wo ne girl no bɛkɔ Accra hɔ. Wura asɔrdan mu hɔ nom. Fa akɔdaa no kɔto pulpit no so. Wo deɛ hwɛ, aboa no ka wo yaya a, wo ku no yaya. Ɔwɛ na ɔkɔ anfa tu ankɔ. Yo, kɔ kɔ kɔte obi ati hɔ, mesrɛ wo. Sɛ ɛba sɛ yɛbɛku no a. Oh, dabi dabi mesrɛ wo. Nkɔkum obi a mesrɛ wo mensoma wo kum. Abusuafo, oh hey. Bɛma menkaa sɛ kɔte obi ati, menkaa sɛ kɔkum nipa. Atiefoɔ muntie ne yie, mesoma no wɔmfa akwadaa nkɔto pulpit no so na ɔmmra. Obiara so mu ase gye mu na waba. Okay. Eh, yɛda Abey Herbal Clinic ase, sickle cells doctor no, ɔrebɔ adwuma papapapapa. Yareɛ biara a ehu ehu, etwerɛ yadeɛ, kooko yadeɛ, ɔbaa fikyi kurom haw, awoɔsɛm, syphilis, bacteria infection biara, bɔ mmɔden ara na fa kɔ Abey Herbal Clinic wɔ Apatrapa Junction hɔ ara, Apatrapa Junction, Apatrapa New Site, wɔ hɔ na abɛhunu Doctor Doctor Abbey ɛnyɛ asɛm ketewa ɔbɔ dwuma papapapa wofa so sɛdeɛ wɔkɔ apatrapa no a wonya nnuroo town hɔnom no ano ha yi atra hotel kɛseɛ no ara immediate right na wabɔ awura hɔ aborosan a paint no yɛ yellow no ɛno ara ne Doctor Abbey hɔnom woabɛbɔ nsɛm ama Doctor Abbey number no yɛ 0243 34 53 92 0243 34 53 92 Didac Herbal and Spiritual Center, wɔn deɛ wɔhwɛ both nyinaa, sɛ yadeɛ no yɛ honhom mu yareɛ a, wɔ deɛ wɔde bɛka yadeɛ no ama adwane akɔ koraa. Sɛ nso yɛ honam fam yareɛ a, Doctor Magic bɛyɛ adwuma papapapa. Aberanteɛ kumaa bi na nea ɔyɛ no ɛboro adwene ne nteaseɛ so. Nokwasɛm nie, Ɛɛ, wokɔ a wɔnka sɛ wɔbɛtumi ahwɛ saa yadeɛ no. Ɔso ɔpɛ yadeɛ a ɛde akyina berɛ pa ara. Deɛ ɛhu, deɛ ɛhu, deɛ ɛkum, deɛ ɛkum no, fa bra ne nkyɛn. Wayɛ adwuma no ara wɔ Eastern Region Adɛɛso Nsawam kwan no so. Ɛɛ, Nsawam, woma no Nsawam a, ɛkɔ a ɛkɔ Asaman Kɛse no, Adɛɛso, ɛhɔ na ɔwɔ. Ɛɛ, wɔne sukuu no na ɛdi nhwɛanim Nkran so Awohyi Mango ase ɛna Kumase so Abrepɔ CAC asɔredan baabi a ɛwɔ no ara ɛhɔ na ɔwɔ. Nɔmba no yɛ 0244 099 777, 0244 099 777. Ok, uh, yɛne dɔkta bi rebɛdi nkɔmmɔ. Uh, wɔyɛ OOOO dɔkta. Na uh, Apostle Kwadwo Safo Kantanka yɛ a wɔyɛ nnwuma ahodoɔ, kaa ne nneɛma nneɛma mfidie ahodoɔ nyinaa. Apostle Safo Kantanka a Buroni suro no na na doctors a wɔatrain wɔn no bia sɛ apostle no nneɛma a wɔde nhaha yɛ no nnuro a wɔde nhaha ayɛ no sɛ ɛboro mfidie a wɔyɛ so hwɛ me deɛ sɛ yɛbɔ apostle safo aba so a Anka anyɛ mfidie mu na mɛbɔ no aba soɔ, ayaresam paa na mɛbɔ no aba so, ɛfiri sɛ wayɛ nneɛma bi a buroni koraa nte aseɛ ɛwɔ ayaresam. Ne dɔkta baako a yɛfrɛ no Dɔkta Mankwaa Pam, ɔno na waba ha yi. Me ne no ayɛ adwuma wɔ fie no ho mfeɛ bebree, na wɔn nnwuma ɛhu na ɛnwanwa. Megyae afidie yi ama Dɔkta Mankwaa Pam. Ɛɛ, dɔkta bi a ɛbɛka sɛ ɔyɛ Apostle Safo trained. Wohu no asuro no papapapapapa. Ɛɛ dɔkta yi ɔno so dɔkta baako wɔ sɛn ase yɛfrɛ no akɔdaa nyame na da akɔdaa no bɛsi ha deɛ wahwe a yoo wahwe a ɛɛ nkyɛnse ɛbɔ da yi so ɔbɛpa akɔdaa nyame no. Ne ho hu papapapapa. Abusuafoɔ, momma yɛne Dɔkta Amankwaa nni nkɔmmɔ. Dɔkta, me mmoa kɔ aba. Yɛagya o, ɔhene ba. Ah, meda Nyankopɔn ase sɛ nnɛ so yɛasan abɛhyia wɔ ha. Ɛyɛ nokorɛ so. Ah, eh, mese woyɛ Apostle Safo trained, meboa anaa? Ɛyɛ nokorɛ. Good. Ɛyɛ nokorɛ. Ɛyɛ nokorɛ Na paa. nneɛma a wɔde abi, ya, ayaresa mu no, Ne ho hu kyɛ mfididwuma mu. Ɛyɛ nokorɛ. Sɛ mebɔ aka. Ɛyɛ nokorɛ. Ebi koraa nsi wiase da. Gye sɛ wo a wonnim. Sɛ wonnim deɛ a, bɛka sɛ o, sɛ mfidie no ara na ɔyɛ ma yɛhunu. Ɛɛ, saa na ɛteɛ. Na nnuro mu no, Apostle Safo no, haa. Ɛyɛ sɛ. Ɔhene ba, ɛnyɛ asɛm. Mpakyɛw, wo nna ya mɛnna, na nnɛ wobɛhwɛ w'ani so adeɛ. Yɛbɛyi nneɛma bi. Na woahunu sɛdeɛ ɛsi teɛ. Wɔbɛyi nneɛma bi wɔ screen yi so. Saa na ɛteɛ. Ɔbɛyi nneɛma bi wɔ screen so. Ɔno n'ayaresa no deɛ, wo deɛ gyama ɔsoro ayaresa o, sɛsɛe o. Ɛɛ, dɔkta bɛyi nneɛma bi. Saa na ɛteɛ. Ɔbɛyi mfonini bi nti ɛɛ kɔ Facebook na kɔ YouTube hɔnom. Wo a wowɔ TV no, ɛɛ Sompa TV. Sɛ nso wonni TV ne radio no a, Wo deɛ tie paa doctor over to you. Ɔheneba wei deɛ yɛda wo ase ne akwanya a mode ama yɛn sɛ yɛmmɛbɔ dawuro kakra ma wiase nyinaa nhunu deɛ yɛn nyinaa yɛ papa Apostle Doctor Engineer Kwadwo Safo ɔtumi yɛ. Na yɛ papa yɛ tena ase no ho sɛ nnipa ɛbrɛ wɔ yadeɛ mu hwɛ obi tumi ne yadeɛ kɔtena asɔre fie wei nenam ha adutoɔ ne nneɛma nneɛma bebree na ɔsɛ daabi nnipa nso anom aduro akyɛ Ɛdɔn no mu aduro koraa sɛ wo kidney ɛyɛ wo nneɛma bebree nti afei deɛ wɔbɛtwe yadeɛ afiri nnipa ho yɛbɛyɛ wo bɛdware aduro na wɔayi yadeɛ no a wode w'ani bɛhunu ɛɛ yadeɛ no sɛ ɛfiri nipadua mu ba mmeranteɛ hene ɛno na ɛyɛ nwanwa na nnipa nso nte aseɛ sɛ me a wɔkyerɛ ma deɛ ɔde ade hyɛ me nsa dada ade na mente wɔ se daabi o me me mente sɛ wo sɛ na wote hɔ no deɛ wo me mu no ɛno nko na me mente sɛ wo Merebɛkyerɛ wo adeɛ ɛde aduro hwɛ wohwɛ wohwɛ picture ɛda so yi a hwɛ wɔ bi o wei ɔyare wabubu aduro no na yɛde dwaree no ɛna wei epie firi honamdua no wei firi nipadua mu na ɛba o wei efiri nipadua mu ɛna ɛba efiri epie firi honam no mu ɛn aduro no ba yɛ anoa Esi gya so, baako yɛ powder. Ɛnyɛ aduro no a na atete aka ne ho saa. Dabi dabi dabi, ɛna ɛbɛpia akɔpem sɛ ɛbɛtwe ne nyinaa aba saa. Wɔbɛdware abɔ sɛ ne nyinaa saa na afei nipa no wɔbu koraa na wasɔre. Yadeɛ bi a ɛwɔ nipadua mu a yɛfa no di sɛ yadeɛ, kyɛ yadeɛ a wode firi asamando, ɛyɛ wo ba wode baeɛ, ada sɛ woyɛ kwata, woyɛ bafan, woyɛ mum, woyɛ mum deɛ yɛntumi nsa. Na yadeɛ bi a yɛbɔ dini, hwɛ obi deɛ na yɛatwe no, wei firi nipadua mu ɛna ɛna egu fam no. Ɛna egu fam wode dware a na yadeɛ no retwe ba. Ɛbɛtwe saa kɔpem sɛ yadeɛ no bɛsa, san so a na wade wo ho. So obi wɔ epilepsy, wodware no a ɛbɛkɔ. Sickle cell ɛbɛkɔ. Ɛɛ obi abɔ dam, wabɔ dam ɛbɛkɔ. Hwɛ ɔho wei, hwɛ ne bo, hwɛ nneɛma efiri mu, ɛna efiri ne ho ba o. Obi wɔ wanom aduro saa, nfa ɔnom aduro bi a ɛnyɛ adwuma biem. Wei ama abɛdɛ ho atɔ. Wɔbɛtwe wei nyinaa bɛfiri nipadua mu, wɔbɛdware afei ɛsan wodware bi a mɛbi ne nipa no adene ho. Obi wɔ abubu wodware na na wasɔre. Nti obi wɔ sciatica a ɛyɛ aba aba, sciatica sciatica ɛnyɛ hwee o. E, e, ntini bi wɔ yɛto ase ne yɛsisi, saa ntini no, ne borɔfo din no no, yɛfrɛ no sciatic nerve. Ɛna yɛn sciatica sɛ wodware abɔ so wasɔre. Hwɛ wei, wei wɔ nipadua no aduro bɛ na ɔnom a ɛbɛyɛ adwuma. Wei o, wei na yɛn nyinaa papa na n'asafo akɔfa aba a nnipa ebi nsi wiase da na nim bere a ebi bɛsi ewiase. Ee, aborɔfo nyinaa firi aburokyire ba bɛyɛ. Ah, Dɔkta Mankwaa, wose nneɛma a egu fam hɔ no, efiri nipa a wɔte hɔ no mu? Nipa a ɔte hɔ no mu na ɛte gu fam saa. Wobɛte ara kɔhu sɛ afei deɛ asan a bɛrima koraa deɛ ɛtwe wie firi hɔ no wogya mu fite, wobɔ gya paa. Obi wɔ hɔ ɔnya menopause, ɛbɛkɔ. Wo deɛ mu hyehyew, ɛbɛkɔ. Woka sɛ ɔnum bɔn, woka sɛ obi wɔ na n'anum bɔn, n'ani nhunu adeɛ, spinal cord, obi wɔ ɔnya stroke, obi wɔ ɔtwa. Wei a meka nyinaa ɛbɛtwe ara ma stroke foɔ ne eh, sickle cell foɔ. Wɔn sɛ sickle cell ɔhene ba eh, mmeranteɛ bɛka sɛ sickle cell ɛnni aduro. Wɔhu wei so ne deɛ, wɔn sɛ ɛba white white. White nyɛ ɛmu. Wei wɔanom aduro, chemical saa na atena ne mu saa. Nti ɛbɛtwe adeɛ bia ne kwan sɛ ɛtena nipadua mu biara, ɔsɛ aduro no de ba abɔnten. Aduro biara, yadeɛ biara ɛkɔtena nipadua mu biara. Ma ma no start me nhwɛ. Pakyɛw fa to screen no so start me nhwɛ. Ɔho ɔho sɛ ɛsɛ obiara ne deɛ wohwɛ hwɛ hwɛ wei nipa nan na ɛtwe ba no ne nan no no ɛna ɛtwe ba no wo deɛ dɛ bɛ hwɛ wei so hwɛ ne bo wei wei sɛ na wɔyɛ mason ni cement ne chemical akɔ ne mu no atɛ ne mu akyɛ nti na wɔntumi koraa nsɔre wɔbubu chemical no awura no mu saa nti edware ɛda no ano asɔre ne ti mu a yɛhyɛ nyinaa na agyae wei ne wɔ ne mu ɛbɛda no mu aduru ayɛ adwuma Ɛbɛtwe ara sɛ wo ɛɛ ɛbɛto atwe ama one day yɛatwe ne nyinaa awie. Na yɛtwe nso a wobɛdaadaadaadaadaa wedeɛ no mu adwo. Problem biara ni wedeɛ mu. Wohwɛ papa wei a ɔgyina wei a wohwɛ adeɛ ɛfiri ne mu ba. Na wei yɛka a wonnye nni. Fa w'ani bɛhwɛ adeɛ. Ɛɛ Nti Turkeyfoɔ obiara ba a mobɛtumi ayɛ ne sɛ obiara bi? kyerɛ akora a ɛɛ wanya below 5 years ɛne ɔbaa a ɔnyem nko ara na yɛnyɛ. Below 5 years ɛne ɔbaa a ɔnyem deɛ yɛnyɛ. Apart from that deɛ nipa bi ɛne ebi koraa na wonyare obi koraa na wɔnyare o. Sɛ ɔpɛ sɛ ɔtena wiase na wodi wo sika a Nyame de ama wo wabrɛ anya wotumi di kyɛ a but ɛne detoxify because yɛ detoxify stroke wonya bi da no wawu. Age bɛn na nipa no duru a wo detox no a ɛnyɛ yie? Eh, below 5 years akora a wɔnya nya mfie 5. Mate Ɛne ne ɔbaa a ɔnyem. deɛ wanyini. Ɛ wɔnyi da above up to 100 years obiara bɛtumi abɛyɛ. Ɛna wodwa nyinaa yɛ anti age wodwa nyinaa na wonyini so te wodwa nyinaa na wonyini me megyina hɔ yi manya 60 years but wohu sɛ manya 60 years aduro na medware nti wodware na wonyini no ankasa na ɛyɛ dɛn ɛso te ɛso te age no Mɛba deɛ o wɔ but na mɛba w'anim no doctor sesa. Hold on fire, hold on fire, because asoma akɔfa ba. Dwumadie mu nnɛ no, ɛyɛ hu nwanwa. Adwareɛ nsɛsɛe ɛyɛ sapɔ anaa sɛsɛe? Deɛ ɛwɔ mu ne sɛ. Ɛyɛ spray machine. Woba yɛ hɔ no a, ɛyɛ clinic, hospital. Wogye card, wowie a wokɔ akɔhu doctor. Doctor ma wakɔyɛ lab. Wokɔ asɛm wie a, ɔsɛ yɛnkɔyɛ lab na yɛnhwɛ aduro no deɛ ɛbɛyɛ ama wo. Ɛtu wakɔyɛ aba no na Ɔka sɛ, Wɔ yadeɛ yi deɛ, wowɔ sika a, yɛbɛtumi awie ne nyinaa da koro, atwe ne nyinaa ama ho atɔ wo koraa na woakɔ. Sɛ wonni sika nso a, ebia kɔtwe mmienu. Ɔhema, mpakyɛ woate deɛ mmeranteɛ yi, dware mmienu. Wodware mmienu a, ɛso, ebiara ne ne boɔ. Ɛti wodware mmienu wie a, ɔwie obi koraa na ne, ne system no asɛe. Nti owie a, ɛsɛ yɛsan ma no aduro na yɛkɔ repair system no a asɛe no. Mpakyɛ woate deɛ mekyerɛ ase? Ei! Ɛɛ, ebi nsi wiase da. Na mennim berɛ a ebi bɛsi wiase because Hwɛ sɛ ɛyi. Nti apɔso na invent saa yi wei. Apɔsɔfo na invent ba. Mmea ankasa ɔde adeɛ hyɛ msa. Ebesi nnɛ mmeranteɛ yɛ mente aseɛ. Mmea ankasa ɔde adeɛ hyɛ msa mente aseɛ. Because ebesi nnɛ nyinaa oh akra dware obi a na wɔn asɔre na wɔn nante wɔn okura poma opia na nura fi sɛ okura crutches. Wɔsɔre apue no na nura fi sɛ okura poma. Ɛno na ɛha no yɛ detoxify adeɛ biara nsɛ sɛ ɛbɛtena nipadua mu biara sɛ aduro no de ba abɔnten ɛmma nipa nte ne ho. Because nipa yɛ organic. Tiri kwan sɛ ade foforɔ biara, chemical biara ba nipadua mu. Nti nti saa deɛ yi Food and Drug Authority foɔ approve. Ae. So yɛ yɛ akɔma wɔn, wɔn yɛ wie Kumasi, yɛ wie Sunyani, yɛ de akɔma wɔn, wɔn koraa wɔn amea kwan. Wɔn agye atom. Wɔn agye atom. Ɛnyɛ ɛnyɛ fitiri fitiri adeɛ. Sɛ ɛnni side effect biara. Dabi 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 dabi. Na ebi nsi wiase da. Serious. Ah, baako baa yɛ bɛ sa aduro no, he dey combine sɛ he think sɛ aduro no ne nsuo no na ɛyɛ saa. Ɔho. Ɔfa sɛ ebi aduro no ne nsuo no na aka bom a, ɛna ɔno ara bɛsa bi mua ne nsa sɛ de gu mu hwie ah how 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 na sɛ aduro no ehia body contact kyerɛ ka nipadua no ansa na akɔ mu na akɔyɛ adwuma nti wo kasa mu yɛ ɔya wo sisi yɛ ɔya wo dua mu hyehye mmaa no koraa deɛ mokɔ a dɔkta ni baa ne dɔkta ni bɛrima no a ɔwɔ hɔ no a wɔyɛ ama mo no mohu no obi wɔ no wɔ problem wɔ n'ase syphilis ne adade ɔyɛ ɔkiri mu a dan na ɛkɔ Nyɛ afei na wode aduro biara kɔ nonom aduro biara, ɔkiri no mu a na ɛkɔ. Obi a na ne tirim hyehyɛ no, ne tirim bɔn, n'adwene mu koraa mu ka no, yɛtwe ara na wodwa no, wobɛdwa wobɛtumi ada for the whole day. Obi a wabɔ dam no a n'adwene mu nyɛ no, ɔbɛda saa ɔsɔre ara no ne ne amena aduro aka mo sɛ ne ho atɔ no. Bàtɛ nyinaa ɛnwanwa. Ɛnwanwa. Ade na ehu paa o. Wo deɛ ɛda Na sɛ sɛn na mosi yɛ no? Mo moannya ne mfoni bi ammɛkyerɛ yɛ ha? Ɛɛ ɛwɔ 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 camera so na me phone baako no wɔ so ɛda a mɛba no next week no yɛba o ba bo sɛ o ba adeɛ bɛhia yɛ under under baako ɔbaa yɛ under bɛrima yɛ boxer na wanya towel ketewa baako because ɔbɛworɔ ho ama no aka ɛmaa wɔn bathroom nko mmarima wɔn bathroom nko bɛrima yɛ bɛrima na ɔbaa nso ayɛ ɔbaa nti wokɔ hɔ a baabi a haw biara kyɛ no ɔha na ɛyɛ ɔyɛ adeɛ kyɛ no baabi a yadeɛ no wɔ no ɛbɛpie afiri hɔ mɔ moment aduro no bɛka bɔden sɛ pɛ wɔsi na ne mu ne mu wei deɛ ɔda so yi wɔyɛ bɛrima anaa bɛrima bɛrima na ne mu ne nneɛma efiri ba saadeɛ paa cholesterol ɛtwe firi papa wɔ mu no efi sɛ ɛyɛ mihu bi da saadeɛ. Ɛne a ɔyɛ saa na ɛtɛ ni sɛ yaa obi koraa na otwa na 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 ne deɛ koraa bɔ no wasɔ ne hwene ɔno a yɛyɛ no ɔno asɔ ne hwene na som yɛ ne hene ne ho keka no wɔ typhoid hepatitis B wɔ yadeɛ bi a yɛbɔ diri ɛnna nwanwa no because sɛ yadeɛ ɛwɔ nipadua no mu ɛna kɔyɛ adwuma ɛnna ne nyinaa nso ɛyɛ deɛ wodie ne deɛ ɔnom ɛna kura ti yare no bɔ what to eat and what to do sɛnea mmerɛ bi na ɛba Baabi a na wɔn na yɛkyerɛkyerɛ no, deɛ wodie ne deɛ wonom. Nti deɛ wowɔ pressure a wodeɛ bɛhwɛ adeɛ, wowɔ diabetes a bɛhwɛ adeɛ, woanya stroke a bɛhwɛ adeɛ, w'adwene mu ka a bɛhwɛ adeɛ, wo sisi, wo kasa mu baabi a ɛyɛ ɔyɛ biara, ulcer, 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 ulcer. Aduro no koraa yɛnoa no esi, woba yɛnoa si so, wosa nom a, oh ulcer koraa na ɛkɔ. Aduro no ankasa no, mesɔre anɔpa no ma bɔ bi, bɔ bi a wotumi didi, deɛ ɛnoa a yɛde dware no. Ɔmea de nnua mmaako mmaako nso. Ah, aduro a mode dwa nipa ma nneɛma efi ne mu no. Wonom kora na ayɛ adeɛ. Sɛ wohwɛ papa, aduro a yɛde gu fuyɛ so a ɛhye fuyɛ no, wowɔ bɔ koraa na wo sɛ binom. Apɔsafo aduro no a yɛde hye wura no, wobɔ aduro nyinaa wotumi sa ade no bi koraa no ɛnyɛ wo hwɛ, ɛsaa sa yareɛ. Ɛnso hye wura. Ɛhye wura. Wei na ama nnipa nte deɛ. Apɔsɔ ɔde asɛm bɛba o. Na ma ma amanfoɔ mpa na mɛgyina akasafidie so maka sɛ Ghanafoɔ yɛ waste Apostle Kwadwo Safo. Kɔ adeɛ Nyame de no abɛdom Ghana na deɛ ɛwɔ ne mu no yɛnnya mu baako koraa. Hwɛ wo deɛ wei nko ara mpo aduro wei ɔde aba yi hwɛ nipa a ɛbenefit wɔ adeɛ wei mu. Obi wabubu emu hemfo akɛseɛ na ano koraa obi wɔ a meka sɛ aberempɔnfoɔ nyinaa ɔhene baaka kyerɛ me sɛ menka nkyerɛ dada sɛ sɛ deɛ aberempɔnfoɔ nyinaa nso ɛba bi na wɔn da no ase. Baako sɔre gyinae, ɔse da meba memmɔ ne din na ɔbɛkɔ. Na ɔde next week obi bɛdi adanseɛ bi, ne ba kɔte egyina so nkɔ. Ɔkɔ hospital yɛse yɛkɔte tintini no mu 21 years. Wɔn ayɛ. Ɔdwa ɔdwa kwan fa so kɔɛ koraa wɔhu. Kɔte no gyina so saa sickle cell Christ no ba gyina so saa ɛngu anwu wɔ 2 weeks. Afɔ nso wɔbɛtumi ayɛ sɛ ɔsɛ wɔn tete veins no mu. Ɛte ho nso ɛno ano. Ɔdwa ɔdwa ɔbɛdwa mmienu no ano kɔ ɛyi kɔba sɛ yɛ pa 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 pa. Saa na ɛteɛ. Nti odware first day no wie a, ɛda foforɔ obɛtumi asa abɛdware bio? Ɛɛ sɛ wɔwɔ sika a one day no yɛbɛ detoxify body no nyinaa awie. Ɔho ne bɛkyɛ no. First no na yɛ charge wɔn sɛ na ɛɛ sika nni system no mu. Ɛna yɛ sɛ sɛ deɛ yɛdware no baako baako nti woba baako a ne boɔ no wɔ fam koraa. First sɛ wɔbɛtua. Ɛnnɛ nyinaa nkranpo deɛ ɔba a ɔsɛ mo detoxify body no nyinaa. Obi a na ofiri aburokyire nso aba, ɔba a ɔse, Montwe ne nyinaa ma me. Nti ɔbɛba a, ɔnkɔ ne fie koraa, ɔno ara nti na ofiri aburokyire aba, nti ɔbɛwia na ɔkɔ, abusuafoɔ koraa nso aba. Afei owie a, deɛ ɛha no nyinaa na agyae ama no atumi ayɛ adwuma adi ne sika a ɔrebrɛ anya. Na ɛbɛyɛ ya, yadeɛ bɛka wo ato ama afei deɛ wodie koraa no, wonnya. Nti wei deɛ, obiara nkɔ nhyira, wɔn nhyira nyinaa mfa nkɔnyɛ safo ase. Nti nipa dasani a wadwareɛ aba sɛ ɔbɛyɛ detoxification no, mo detox no a, nneɛma efiri ne mu ba no no, ɛnyɛ sɛ atɛkyɛ bi na watɛkyɛ ayɛ ne ho. Dabi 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 ɔhene ba mɛsrɛ mo sɛ Sunday Nyame yɛ adom ne yɛ nwu a pɛ ni mo deɛ deɛ mo mo opportunity mo mmra na bɛhwɛ adeɛ waa ankasa bra. Friday. Friday Sunday. Sunday na. Ah Sunday mo mmra mɛkɔ Accra Monday Sunday mede ato ama mo mo ɛyi fɔ sompafoɔ no mo mo dwa na mo hwɛ adeɛ ah na ma mo akɔ wa gyamuna ba bɛteɛ mu eyi bibi sɛ ne wo wiase dɔkta sɛ ma wo owie adeɛ ha ne nyinaa pa gyamuna wɔ tie ma ma bɔ odin owie yɛ pa nipa ɛnya sɛ na ɛɛ nwanwa ɔhene ba mente me ankasa no mente ase o. Buroni kura betumi adware bi. Dabi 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 awo bi atumi sɛ aborɔfo no bi ba Indiafoɔ Indiafoɔ no baako bae na na wɔn bɛyi kwan wɔ ha ɛna ɛna ne girlfriend bi ne girlfriend bi ɛde ne baeɛ nti ɔba no sɛ ah ɔsɛ India wɔn wɔ biribi sɛ wɔ ha na wɔn deɛ no nte sɛ yi na wei deɛ deɛ created by God asɛm aborɔfo no kan no nti nipa mako mako seven aba. Ɛna obisaa me sɛ, Ɛ hwan? Na me sɛ, Apɔsafo. Oh, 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 you know him, you know him, you know him. Ɔne wɔn borɔfo no koraa nyɛ dɛ. We know him, know him, know him, know him, we know him. Asɛm a ɔka kyerɛ wɔn, ɔse we know him, yɛnni no. Buroni no, ɔne hwan akɔhu no? But ohu sɛ biribi wɔ papa no mu. Ɛna Ghanafoɔ, yɛ waste papa no. Yɛbɛ waste, ɔkɔwu a, ɛnyɛ dɛn ara sɛ ɔbɛfiri wiase, ɔne akɔyɛ runabout ketewaa bi. To bo ase fa nɔma no to dwa na ɔde nɔma no to dwa no, owie a yɛbɛyi mfoni no ato so bio ansa na yɛasɔre. Yoo. Eh, sɛ wopɛ yɛkyerɛ akwan a, numbers no na egu so no, mɛsan abobɔ na moahu. Eh, sɛ yɛwɔ Accra a, Accra Almighty Kasoa, ɛhɔ na Eastern Region, Central Region, Greater Accra, yɛwɔ center hɔ. Ɛhɔ deɛ woba Adagye nim koraa. Woduru Kasoa a, Ɛnyɛ fɛkyerɛ fɛkyerɛ. Wosɛ wopɛ hene nsoroma. Eh, wosɛ wopɛ nsoroma Herbal Clinic. Ah, baabi baabi a obi ayɛ nsoroma. Ah, nsoroma na na ɛda so. Eh, Kantanka Clinic hɔ, woba a wobɛnya yɛ hɔ. Ɛna at the same time, woba Nkawie Afɛre. Wosi hɔ a, wosɛ wohwɛ Nsoromma Herbal Clinic anaasɛ Doctor Amankwa a woba. Na numbers no a yɛde di dwuma no nso na egu screen no so no, mɛbobɔ nso ama amanfoɔ. Ebi ebia na obi te kaa mu na ɔretie. 054 673 5522 054 673 5522 0244 92 80 26 0244 92 80 26 ɛna 0551 75 2224 0551 75 2224 ɛna last number no yɛ 0249 321 803 0249 321 803 wei number wei yɛ number a wofrɛ obiara Obenya yɛn. Enti ɛmfa ɔyadeɛ no nkyerɛ, ɛmfa ɔyadeɛ nkɔtena asɔrefie. Obi yadeɛ abɔ no akɔtena asɔrefie how? Sɔfo no bɛyɛ honhom deɛ ɔde ɔyɛ wie a momfa mmra anaasɛ ɔde fa bra na bɛhwɛ sɛ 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 nipa na ɛyɛ no a. Yadeɛ bɛyɛ woanom aduru ara nti body no ayɛ exhausted nti wo aduru bi a bɛnom bi ɛnyɛ dɛn ɛnyɛ adwuma. Woamma detoxify a ɛbɛda ɔyɛ dɛ ɔyɛ adwuma. Okay, wɔkyerɛ akwan deɛ wonkyerɛe. Ah, ɛkyɛ akwan woba woba Kumasi a yɛwɔ Nkawie Afɛre. Aha yi ara, Nkawie Afɛre ha yi ara. Kuro a wofiri so a na wokɔ Nkawie no, yɛfrɛ no Afɛre. Na wofiri, na wofiri Kumasi rekɔ a, wobɛfiri Afɛre saa na wakɔ Nkawie. Woduru Afɛre station hɔ ara a, na wɔbisa Dɔkta Amankwa anaasɛ Owura Nsoroma fie a Ɛba. yɛbo Afɛre koraa. Saa na ɛte. Ɛna sɛ wofiri baabi no nso reba a, wofiri Nkawie a, na wokɔ Afɛre. Ɛna sɛ wofiri, ɛna wowɔ Nkran nso a, yɛwɔ Kasoa. Kasoa, ɛhɔ deɛ Eastern Region, Central Region, Greater Accra, obiara ba. Wode wosi, wosi Kasoa pɛ, wose wokɔ Lamte. Great Lamte, Great Lamte yɛ school nti wo sɛ wobɛsi wɔ Masalachi anaasɛ wode wo tra car no mu a bisa sɛ wokɔ Kantanka clinic hɔ ɛ obiara de wo bɛba. Nti adeɛ a ebi nsi wiase da nna bia yɛammɔ wo yadeɛ din a ɛno nkyerɛ sɛ ɔyɛ ɛhɔ Okay, yɛ fa sɛ to so bio ma yɛn na afei saa na ɛteɛ. yɛsan na yɛasɔre. Ɔn ɛda a ɛba deɛ yɛbɛyi pictures no bebree obiara ne deɛ obiara ne deɛ obiara ne deɛ wei hwɛ hwɛ adeɛ firi nipadua mu na kyerɛ wo ba na wagye adi sɛ ɛyɛ nokorɛ. Ɛha yɛyi ne sɛ ɔka sɛ bi atɛkyɛ bi de akɔ ne sɛ hwɛ o wei Na ato no sɛ wei wɔ mu a. Wo spray a na ɛwɔ yɛ ogu a na ɛpia ba saa. Sɛ na atie baakofoɔ deɛ na ate gu fam. Ɛbɛtwe a wobɛtwe afei na asan afei wodwaredware biribi a mɛbia na bɔde no ade ne ho. Wa cleanse bɔde no nyinaa. Wowɔ akwadaa foforɔ ade nti na ɔda. Biribiara ndi ne mu. Meat mmienu bi ɔbɛda. Meat mmienu bi ɔbɛda. Saa na wei wɔ mu a hwɛ bɛda hwɛ bɛrima hwɛ n'afu ɛtoɔ. Kɔrɛsoɔ ne sradeɛ ɛtaa mu a yɛtwe n'afu no nyinaa twe o. Ɛda a ɛbɛba no mede n'afu no a before and after no bɛba na wohunu sɛ wei a Wobɛhu sɛ ne nse teɛ. Nti wei adeɛ no yɛmmɔ yɛmmɔ yɛammɔ so a fa deɛ bra nsoroma hɛba kere na wahuru na adoa sɛ ɛno no nti mo ahafo nyinaa wɔbɔ bɔ yɛfuru mu ɛsɛ sɛ adeɛ wɔ mu. Okay okay abusuafoɔ ɛno no nɔmba no yɛ 0546 73 55 22 0546 73 55 22 ɛna 0244 92 80 26 0244 92 80 26 ɛna 0551 75 2224 0551 75 2224 Deɛ ɛtwa toɔ yɛ 0249 32 1803 0249 32 1803 Saa numbers yi biara wobɔ a, wo nsa bɛka Dɔkta Manko Apam na wo ne no adi nkɔmmɔ. Abusuafoɔ, eh, yɛma birthday greetings bi. Eh, yɛn nuabaa baako a ɔyɛ mmeranteɛ hene fan. Eh, ɔdi akyi baabiara. Ɔdi akyi baabiara. Yɛfrɛ no Sister Akosua Durowa. Eh, Sister Akosua Durowa. Eh, yo. Eh, ɔna yɛde no abɛto soɔ no. Ɔyɛ live girl. Yeah sister kɔso aduru hɔ ɛm sɛ esum aba so kakra na eh, ah saa na picture no ɛteɛ yo sister kɔso aduru hɔ ɔyɛ proud listener of man 88 yɛda wase abusuafoɔ mo nkɔ so a na friends of mmeranteɛ hene uh, mo mɛ join mo mɛ join sisi uh, mo nyɛ strong campaign mo nyɛ strong campaign na uh, nneɛma nyinaa nkɔ yie sɛ obi wɔ asɛm a Ɛha no na ɔpɛ sɛ ɔde bɛdan nyasɛm hwɛ badwafoɔ no yɛboa no a, ɛyi nɔmba no yɛ 0243 58 another 58 ɛna 78 0243 58 58 bio ɛna 78 anaa 024 0546 88 3287 0546 88 3287 Numbers yi mmienu wofrɛ a wobɛnya mmeranteɛ hene wobɛnya obiara ohia no na ɔne wakasa me production team no na wɔbɛkasa yɛbɛkyerɛ wo baabi ɛwɔ woba ha Woannante angu. Wunnu wo ho da sɛ wobaa ha. Ɔkwan a yɛfa so ka yɛn asɛm no, ɛyɛ soronko koraa. Ɛyɛ soronko koraa. Na Awurade so bɛbam ma biribiara ayɛ bɔkɔɔ. Yɛda mo ase. Yɛma mo ne tie. Makra mo. Ɔkyena Nyankopɔn pɛ a, mobɛte me ne m'abadwafoɔ nka. God bless you all. Mekɔ long time.